Ɛyɛ me ba yi a ɔsi me nan so yi, mfeɛ mmienu na ɔstartee sɛ ɔyare. Yɛfrɛ no sɛn? Benita. Benita. Mpakyɛ. Oh, me nua panin first born paa o. Na nafu ɛyɛ kɛse. Me. Ɛne tiri ho asɛ kora akyi. Ɔntee de aba. Maame yɛntie o. Na nafu ɛyɛ kɛse na ne so te. Ɛna mede no kɔɔ hospital. Nti mede no kɔɔeɛ no, ɛna doctor yɛ nhwehwɛmu na ɔmo huu sɛ wanya kidney cancer. Akɔdaa yi. Mpakyɛ ane. Kɔdaa wɔte wo nan so yi. Mepakyɛ ane. Wanya mfie sɛn? Saa ta no onya nya mfie 3. Na sɛsi akora mpo kora yɛ hu ni wanya Afei na ɔnya sɛn? mfie 3. Kidney cancer. Mepakyɛ ane. Na kidney no koraa no koraa ntɔ nkyɛn. Cancer no koraa nyɛ asɛm ketewa. Hey! Maame yɛntie o. Nti adoctorsfoɔ hwehwɛ mu no na ɔmo de ne to aduro so a ɛyɛ chemo no. Oh. Nti ɛka deɛ yɛabɔ bi Ɛyɛ asɛm o. papapapapapa. Ewi akyire na ɔmo kaa sɛ ɔmo de yɛbɛkɔ Komfo Anokye. Ɔmo bɛ refer yɛ akɔ Komfo Anokye ne akɔyɛ surgery. Na mo wɔ he fa yɛ refer mo? Ne yɛ wɔ Techiman Holy Family Hospital. Roma fo hospital kɛseɛ no. Mepa ane. Ɛwɔ Techiman no. Mepa ane. No okay. Nti yɛkɔɔ Komfo Anokye na doctor kaa sɛ saa deɛ wobɛyi kidney baako na asɛe no afiri hɔ. Ɛna gya yɛ adoctorsfoɔ aka yɛni sei ɛna ɔmo yi kidney no ɛna ɔmo se. Ɛyɛ ababaawa yi ɔte nan so yi. Akwadaa yi. Etu ɔte yɛ yɛyi ne kidney. Mepa kyɛw. Ɛna ɔyɛ ababaawa ne nkɔmɔ a wɔrebɔ. Oh. Ɛ onim deɛ asie. Tu ɔte yɛyi ne kidney baako. Mepa kyɛw ane. Ti baako pɛ na ɛda ne yam. Mepa kyɛw ane. Cancer no so kɔ. Mepa kyɛw yɛn kɔ. Cancer da so wɔ ne mu gya nim. Mepa kyɛw ane. Kidney baako no kɔɔyɛ no nyinaa akyi no cancer no asa atena ne so. Mepa kyɛw ane. Ah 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 ah. Nyame no nokura nim ni ewiase yɛ ayɛ awerɛho. Deɛ na ni hɔ anaa da meka no da bɛbena da bi sɛ yɛ a. Eh, na meka yɛ no akoba onim aman. Hwɛ hwɛ deɛ ɔkyerɛ. Nti kidney baako na ɛda ne yam. Mepa kyɛw ane. Deɛ na asi biem. Nti ɔmo yi kidney no wie na ɔmo sɛ deɛ aka ne deɛ agye yɛde ne hyɛ machine mu. Nti na cancer no nso na aspread aduru ne lungs. Nti na ama ne home no Ɛmma yie. Ɛna ɔmo kaa sɛ nea saa deɛ yɛkɔ akɔtwa scan bi deɛ MRI. Yɛtwa no yɛfunu no ne yɛtwa ne bo no. Oh. Ne yɛhu baabi a yɛalemmoa no ɛhyehyɛ ansa na ɔmo de no ahyɛ machine mu. Me ne me kunu ne m'abusua yɛabɔ so Na kyerɛ sɛ ɔmo bɛtwa ne chest no. Ne chest no. Ɛne abdomen no. Ne abdomen no. Sei no. Mepa kyɛw ane. Ansa na ɔmo atumi de no ahyɛ machine no mu. Na yɛbɛnya kakra no week no bɛso na time aso sɛ wɔ sɛ wo sa akɔgye aduro. Ɔda so da aduro no so onya nye nwieeɛ. Yɛn ho sika nyinaa sa. Oh. Ɛnam sɛ mede m'ahia asɛm ɛrebɛdan ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na ɔmo adom me aboa me kakra. Ɛɛ ɛyɛ asɛm. Pagya baabi a na yɛyii kidney no firi ma mehwɛ adeɛ. Ah, pagya ah, ɛna ɛda no afuruma no ho hɔ no. Mepa kyɛw. Fa nsa fa hɔ ma mehwɛ. Aha sei. Ɛhɔ na yɛyii kidney no Mepa faeɛ. kyɛw. Oh. Ɛyɛ asɛm o. Ɛnna ne ho dendenden saa no. Na ɛwɔ hɔ a wa tí wɔn korɔ yare dada. Ɔyare. Tí ɔda so da aduro no so. Ɔda so da aduro. Mo de ne kɔ brɛ no brɛ no bɛyɛ. Ɔmo yɛ surgery no wie yɛ de yɛkɔ 3 weeks 3 weeks ɛna yɛkɔgye aduro no. First nso na yɛ one week biara ne akɔ akɔgye. Ɛna sese aba sɛ sɛ mo ankɔ ankotwa ne koko no ɛne furuma no ho a. Ɔmo nso yɛ ankɔ ankotwa deɛ a yaleɛ bɛsa afefɛ foforɔ. Mbia na deɛ ɛbɛba no Ma ɛbɛkyɛn ne nyi ne nsa kidney firi no. microphone no. Ɛbɛkyɛn kidney no a yɛkɔyii yɛ no. Hey, Benita. Wonim sɛ ɔyare. Dabi wɔ ha a ɔka. Sɛ sɛ yi. Ma doctor sɛ manya kidney cancer. Doctor na ɛka. Ɛyɛ a na maka akyerɛ no sɛ wonya cancer bi a. Oh. Oh. De ne yɛda hospital. Asɛm a ɔka sɛ Awurade sa me yaleɛ ne yɛnyi me nkɔ fie. Oh. Na sɛ menyina a mɛsom wahyɛ anan mu. Mebɔ m'ani na mesu. Ah, ɛwɔ sɛ Awurade animonyam da adi wɔ akwadaa yi so. Ɛɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, sɛ wohwɛ ɛɛ lɛta a ɛfiri Techiman Holy Family Hospital ɛba a, wɔn atintim no kamakama paa. Ɛɛ MC a momfa lɛta no mfa nto TV no so ma me. Ɛɛ ayɛ awerɛhosɛm. Ayɛ awerɛhosɛm o. Ayɛ awerɛhosɛm o. Ayɛ awerɛhosɛm papapapapapapa. Ɛɛ wɔn se ɛsɛ wɔkɔtwa sekan ɛɛ wɔ Komfo Anokye aban yaresabea sɛ ofiri Techiman na ɔba bɛtwa scan no na yɛhwɛ ne furuma no na yɛsan hwɛ ne koko san sɛ yadeɛ no foro a na ɛforo ba ɛbɛsan ayɛ kɛse. Na me koraa mebusaa ne maame sɛ na akwadaa yi koraa no adɛn na wayi ne sweat saa ɔsɛ yadeɛ no na akuku ne tiri ho saa o. Ɛyɛ asɛm foforɔ o. Ɛ wɔnyii no nyɛ blade bi na wakɔ akɔ akɔtɔ. Ɛɛ Benita, to bo ase na wo nti na mekasa m'ani abere no. Wate? Sɛ ɔso ɔbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn nsa ayadeɛ. Ɛnam baabi na akɔwie saa. Ɛno nti sɛ wohwɛ lɛtɛ no ɛda so no a, na sɛ wokenkae a, ɛho bɛhia sɛ maame yi obɛnya 10,000, 100 million. Na kɛmfa nkɔ scan ne akɔda yi. Ɛnɛ awie obi koraa yɛɛ no ɔse ah akwadaa yi wanyini na ne mfie koraa wɔnkan koraa no a ka yɛ abibiduro bɛtumi asosɔ ne so. Ɛnna ɛba sei a na obiara so ɛrekyerɛ n'adwene. Dɔkota panin paa o. Ɔbaa basia na ɛhwɛɛ no na wasan sɛ ɛɛ saa lɛta a wɔde aba yi wo a ɛbɛfa wo ho biara to whom it may be concerned. Sɛ fa wo ho deɛ a, nti yɛyɛ asɛm pɛ nipa yɛagye ato yɛn ho sɛ fa yɛn ho. Na Awurade mmoa na saa scan no sɛ yɛtumi kɔtwa no ɛwɔ Kɔmfo Anɔkye a, ɛbɛsan tumi de aba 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 bɛto yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ anim. Saa bere nso so so no ɛɛ na awerɛhosɛm no adɔɔso o. Yɛ maame nso bɛhia sika kakra o. de akɔ akɔ akɔhwɛ ne ba. Ɛno akɔ yɛ asɛm foforɔ. Ɛnɛ deɛ ɛnɛ yɛ Black Tuesday. Ɛnɛ yɛ Black Tuesday. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ papapa. Ɛno ti yɛbɛsrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛ ɛɛ sɛ mmaa ani bere sɛ yi paa ɛɛden sɛ ofuo so aboagye yɛbɛwurezi fan ɛwɔ afidie wei so sɛ yɛmfa nkɔ nkɔboɔ ɔmanfoɔ. Akɔda yi wɔnni mfie num koraa o. Nea yɛsɛ Ghana aduane nyɛ, ɛno na ama amanfoɔ kidney sɛe. Yɛsɛ Ghana baabi wɔ mframa nyɛ, ɛno na ama amanfoɔ kidney sɛe. Nea musa sɛ akɔdaa wei ankasa no nkyene sɛe na wadie. Wɔbaa wiase aduane sɛe paa na wadi a, yɛade kakra kɛnte sɛɛ. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ o. Fine, yɛagye atum sɛ spray no ɛresɛe aduanesɛm wɔ Ghana ha. Nanso so akwadaa wadie bɛɛ paa na wayɛ? Aduane sɛn na wadie? Oh. Na obi koraa bɛka sɛ ebi a Ghanafoɔ bɔne na ama Nyankopɔn de asotwe bi bɛba anaa? Obi so question no no. Ɛɛ mɛsrɛ m'ahwɛfoɔ ne m'atiefoɔ sɛ ɛɛ wɔn se 10,000. Wei deɛ wɔde nkrataa no firi dɔkota Takyiman ɛna ɛbaeɛ ɛna ɛda TV no so no. Yɛbɛsrɛ mo, yɛbɛsrɛ mo na ka akwadaa ntumi nkotwa scan yi na ɛmmoro so na yɛmpɛ kakra mfa ma yɛ maame no. San sɛ, ɛɛ, faako a ɔte korɔ de ne nsa asu n'ano koraa no, awerɛho, awerɛho, na ase fam. Ɛɛ, maame, ka w'akoma to yɛn mu ate. Ɛɛ, ntɔ ma owia nkɔtɔ no, na Nyankopɔn ahyɛ ne ho animuonyam. Sɛ ebi na ɛyɛ a na mepɛ aburokyirefoɔ no asɛm no o, ɛtɔ wɔn akoma so saa. Ah. Ɔbaa pa nti yadeɛ no na ama ne tiri ho akuku saa no. Mepa kyɛw, aane. Ɛnyɛ blade bi na ade ato ho. Mpakyɛ daabi. Na awo no ɔwɔ nwi. No wɔ nwi paa na mebɔ ne ti. Ɛsɛ di ahwɛ mma o. Sɛ yadeɛ no amfiri mu a. Saa na ɔmo ka. Ɔmo nso sɛ ne ho tɔ ne deɛ a nwi no bɛsan Na nea aba. wɔnte deɛ aba. Ne body no koraa sesa. Saa. Na ɔyɛ nipa kɔkɔɔ. Oh. Eh, Panama bɛsɛ tena sɛ ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm kɛseɛ, ɛyɛ asɛm kɛseɛ pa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 , ɛyɛ asɛm kɛseɛ papapapapa. Ɛnɛ bena sɛ mesi ɛyɛ apɔmuden sɛm na wei de agye me nsɛm. Oh, ti akɔda wei mfomsoɔ bɛn na wayɔ? Kɛ na yɛ dwoada ka mema prophet hwehwɛ mu sɛ ɛyɛ yade kan anaasɛ ɛyɛ honhom mu yadeɛ. Ei! Ɔmena Samoa. Ɛyɛ asɛm ɔbufuo so. Yɛyi ne kidney baako na ɔte hɔ no o. Sɛ foso n'ano ne yɛka saa asɛm wei. Ma mefa nkyea kɛseɛ ma Frenchman ne Vera Hyetɔ. Ɛnɛ no, yɛ ana nkyea no, akwadaa yi asɛm ne maame yi asɛm yi, yɛbɛbusa sɛ ne mmienu koraa no, sɛ yɛ yɛde to nsɛnneɛ ne adeɛ pa na ɛyɛ powerful. Ɛkwan bi so ne nyinaa yɛ den deɛ because deɛ osusu n'aniwa. Nanso, Ɛyɛ asɛm o. wohwɛ akwadaa yi sɛ ɔno a waba wiase, maame adi nkyene na sɛbe ɛɛ yɛbɛka no sɛ nka maame ayɛ mmerɛ yi na nka sɛbe mprɛ 30 nka wɔkɔ a na nka ne mma susuo no mu, wei deɛ ne mma yi na ɛtwa no adapa, yɛmfa nto nkyɛn. Akwadaa yi nso afei na ɔno nso ba wiase. Akwadaa yi aka bi anim gyata. Ɛɛ gyata gyata no bɔ dua na ɔdidi agorɔ. Na gyata no abɛhwɛ no na wayi n'ani. Na ɛno na mpanimfoɔ bi te hɔ ara nom sɛ, ei, akwadaa yi aka bi anim gyata. Sɛ wonim gyata paa na ade ne dua di agorɔ yi a, woyɛ akwadaa ntira. Akwadaa yi nim biribiara, ɔfɔ suo. Ɛduru mmerɛ bi, ɛduru mmerɛ bi a wohwɛ a wobɛka sɛ wiase nyɛ fɛ. Wiase nyɛ fɛ. Yɛ asɛm o. Because deɛ ehu yɛ first no, yadeɛ wei, yadeɛ wɔ yadeɛ bi wɔ hɔ a ɛbaeɛ sɛ wei deɛ sikafoɔ yadeɛ na ɛda hɔ a na yɛ ka. Tia no mu di nkwaseasɛm no nka maame yi ba yi yɛ a wɔredi nkwaseasɛm didi ne maame atɛm yi na nka wei ka apanehye no na nka afei ɔbaaba n'anum te sɛ adwene na ɔda na ɔbaa n'anum yie me maame a medi n'atɛm na yare yi aba me so ɛyɛ me ɛyɛ ne me madwene o anaasɛ obi di ɛte wiase di nkwaseasɛm woka biribi a ɔso wɔntie adeɛ a ɛnyɛ ne deɛ a wɔso wɔgye woka biribi a ɔso wɔntie na nka saa nsɔhwɛ wei na nka aba ne so, but obi bɛka sɛ ɛnyɛ nipa akwan ne nyame akwan. Obi bɛka sɛ ɛnyɛ nyame akwan ne nipa akwan. Adeɛ wei na asi no megye di sɛ yɛne ɛwɔ ha ɛne wɔn a wɔn tie no obi bɛdwene ho asɛ ah na deɛ kura wiase bɛn na yɛaba yi na deɛ na ɛkɔ so wɔ wiase. Yɛwo akora bi bɛto hɔ ɔni awerɛhoɔ da anigyeɛ nko ara na ɛwɔ n'abrabɔ mu sɛ na ɔde anyini na wasan ayɛ yie sɛ tam hwɛ akora yi yɛyɛ kan nyinaa no onim o hwɛ yare akakraka wei cancer kidney akwadaa baako o a ɔnyɛ obi ɔni obi atam o. Kwaku deɛ ehu wɔ mu sɛ kidney ne kɔtɔɔ ɛɛ cancer no kɔtɔɔ kidney ne mu kidney nim na ɛsɛ yɛyi kidney no firi hɔ efiri hɔ nti akɔda kidney baako na ɔde nam o ɛna ɔde nam eti na ɛsɛ kidney no nso sɛ yɛ saa na baako na ɛbrɛ to all the time no ɛsɛ sɛ yɛsɔne so yɛhohoro mu ne ade ade. Ɛde asɛm na ɛba wiase yi. Eti yaw, adeɛ wei no, yɛbɛbusa sɛ, ɛfiri ne na side anaasɛ ɛfiri ne n'agyanom, te sɛ deɛ Bible mu yɛbusaeɛ no sɛ, na bɔne aba ne nsɔhwɛ aba me so yi, ɛfiri me maame side anaasɛ me papa side? Ɔdwene ho ante ase, akwadaa yi, deɛ na wayɛ? So nkurɔfoɔ bi huri dwam. Da bi a menka saa asɛm nkyɛ sɛ deɛ ɔte asɔre dɛm mpo a ɔyɛ kronkron paa no, ɔnya kunu. Nyame brɛ yɛ o, tete nnɛteɛ saa wieɛ ɛna ɔhome ne home, Nyame home ɔhome guu nipa mu no, ɛnyɛ home bi a ɛyɛ basaa saa o, na ɛyɛɛ dɛn na bronsam atumi awura mu kɔka agya wo bɛsɛ sɛ yɛanyɛ saa so yɛhu Nyame animonyam, na enti ani. Ane soso ɛyɛ o baabi akeka O dabi dabi, me asɛm bisa na me mente nneɛma bi ase. Sɛ ɛkɔba ne saa deɛ a, ɛnɛ saa na meka, ɛnɛ Nyankopɔn ɛduru mmerɛ bi a, Na dawuro mma yɛ wɔn yɛ kakra. Na wɔyɛ yi ama ana? Na yɛwie so ɔmsɛ yɛmfa naaseɛ. Yɛmfa naaseɛ nsa ama no. Oh. Ɛte sɛ nsuo nsuo anto anya ma akum obi. Yɛsesan kɔ da ase kɔ ɔhoro sekan so. The same thing. Yaw. Ɛde bɛ wiase ne aba yi. Ɛno nti na yɛka kyerɛ nipa dasani a wote ase a wokɔ ba. Megye, megye, me dea, me dea, ɛna hwan hwan, ɛna mekyɛn wo, ɛna hwan hwan sɛ mekɔ yɛ wei. Ɛnnɛ hwɛ. N'ano TikTok me koraa abaayewa bi a sɛbe mprɛ 30 kyɛ wabɔ life na ne ne tirinwi gu n'akyi ahyehyɛ n'ani ne adeade ti mu ɔkɔ nti yɛn yɛnfa nsua biribi yɛnsua nyansa wɔ saa nnoɔma wei ho yɛn nnɛ obi tumi gyina hɔ ka sɛ me me hwan hwan adeɛ nyɛ ne dea na ɔpam wɔ bi te sɛ maame yi ne ba kɔda fie hɔ ɛna ɔba bi ɔyare ɔbɛda fie hɔ ɛna ɛyɛ dɛn ti fa ne firi fie hɔ yɛ mu ɔya nanso woka no aka ne sɛn wɔde abɛdan yɛn aha yɛayɛ sɛ sumiɛ no. Yɛgye sum ne sedeɛ nyinaa. Menim sɛ atiefoɔ retie yɛn, wɔrehwɛ yɛn. Menim sɛ deɛ ɔte fie a wɔhwɛ, wɔnte aseɛ, na wɔadwene ho saa nso. Ɛdeɛn nti na akɔba saa? Ampa, yɛkeka, yɛdwene a yɛredie ne adeade, na akwadaa yi nso wɔkɔtɔɔ deɛn? Enti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, wiase no anyɛ fɛ saa o. Enti yɛnam yɛte mu a, yɛnhwɛ deɛ abrabɔ yie wɔ nneɛma bi ho. Eh, ɛdeɛ bɛn nko ara yaw. Yɛtete wɔ from day one na yɛ startee sɛ yɛtɔ apapransa ne ade bi ne hwanhwan mo yɛnam akaw yɛnam aduane bɛn na yɛnni bi yaw. Ɛduru mmerɛ bi kora nansa mekɔ kuro bi so mese mekɔtɔ kala mu wotum sɛ ɛne yɛ kɔ sɛ yɛ kraman ɛyɛ obi meat o but ɛnyɛ me meat mewiwie nam sɛ dabɛ mahwe kraman. Ya ɔnɛ nam bɛ hia wi wo. Bɛ so ti so awe deɛ dɛbi. Oh ya na mare amare. Kyɛ ɛso yɛ ɛda so te ase nti akora yi wɔkɔtɔ ɛdeɛ bɛ aduane. Ɛɛ nwa nwa o. Wia da na ɔde firi yafunu. Ɛnɛ na me wura hɔ nɛ paa o me wura hɔ. Ya wo ka sɛ wo ka ahwɛ a waka te sɛ deɛ na wo ka no watra aseɛ. Ɛɛ yɛsɛ atiefoɔ deɛ wɔn mo adaroma wɔn wɔn pɛ sɛ sɛ 100 million. No 100 million. Ɛna ɛyɛ yɛ eduru baabi nso a doctors yi a wɔn mo ayɛ kakra. Na wɔn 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 nfa bi nka ho na yɛ nipa bi ma yɛ maame. Aa mekyɛ sɛ eduru baabi a doctors yi sika egu bank nyɛ asɛm ketewa ɔkyɛn wuwu a sika egu ɔyɛ dɛn. Ɛyɛ asɛm. Ɛn wei mu sɛ no na nka yɛ bɔ fotoɔ bi tie o yɛ a wɔn kɔ tena parliament yɛɛyɛ yɛɛyɛ ne saa yɛ kwan kwan wɔn nsi dan bi nsi hɔ ɛdan bi nsi hɔ na nka such a thing sise na nka ɔde abɛdan yɛ adeɛ kye a ne yɛ lead ne yɛ kɔɔ. Yoo, mepakyɛw, me ne abranteɛ bi wɔ Afigyaase Yogo, Yoko. Afigyaase Yoko. Mepakyɛw, ae. A yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kwadwo Adade. Na me ne no wɔ mmamu nnan, mmaamua. Na asetena mu no, na ɛyɛ den. Nti ɛmaa megyaa awareɛ. Berɛ a megyaa awareɛ no, na mekuta kaakyire no mfeɛ mmienu. Na mede no kɔeɛ. Wanhwehwɛ wɔn akyiri akwan. Nti me ara na mapepra ara. Nti panin no wiee sukuu no, Na ɔse mefa no nkɔ sukuu. Nokwasɛm, mannya sika na mese mede no bɛakɔsua adwuma. Na ɔte aseɛ. Na me ara me nua wɔ Tema, ɔyɛ fitani, na mede no kɔma no na ɔse mempɛ ne ho nneɛma mmra na ɔnkyerɛ no adwuma no. Nokwasɛm, mese mennim nea merekɔtɔ, nti ɔse memfa sika nka ne ho ma mede sika kaa ne ho ma mede no kɔmaa no na ɔgyee no. Ma akwadaa no tenaa ne nkyɛn ara ma ɔsuaa adwuma wie. Nti ɛkɔduu mmere bi no, me ba no ka kyerɛɛ me sɛ, Ma, Ka kyerɛ wo nua no sɛ adwuma no mahu nti ɔmmɛpɔn me. Na mekɔhuu me nua no, me nua no sɛ yoo. Nti nea ɛsɛ sɛ ɔgye biara akwadaa no ɔgyegyee ma yɛpɔn akwadaa no. Nti ɛdii bɛyɛ bosom mmienu na akwadaa no san ka kyerɛɛ me sɛ, Mama ka kyerɛ wo nua no sɛ manyin nti mpɛ sɛ mete me ho. Nti na mese na wote wo ho wowɔ dan? Ɔse mahae dan. Nti na ayɛ sɛ ahyɛ ase wahyɛ aseɛ sɛ ɔno ara bɛte ne ho na wayɛ n'adwuma. Agya mepakyɛw mewɔ akurase menkɔ hɔ. Ɔno ara ɛwɔ mu wɔ mu a na wafrɛ me aka kyerɛ me sɛ ma m'ani agyina wo nti bra na mekɔ. Mekɔ a makyɛ a nansa na wagya me kwan na maba makɔsra no. Ɛna me maame de firi mu na me maame firi mu no na eh, n'akyiri mma mmienu no na ɔte me maame nkyɛn. Nti ɔbaa yie no bi no na ɔsɛ ah mama sɛ na ɔte ha na Eh, mama afiri mu deɛ a, ɛnneɛ nea medi biara me ne no bɛdi. Me ne mede no bɛkɔ. Na mese, Kwasi, fa no kɔ. Ɛsɛ wonim sɛ wo papa nhwɛ mo, me ara na mehwɛ mo. Nti ɔsɛ ɔma mede no kɔ a mede no bɛto adwuma mu. Na mese, o, fa no kɔ. Na ɔde no kɔe. Nti ɛno akyi no na metee sɛ ɔsɛ ɔde no ato adwuma mu. Akwadaa no mpo kyerɛ me sɛ adwuma no ani ngye ho. Na mese, ɛnyɛ hwee, ɔnsua. Ama wasua adwuma yi ara, ɔno ara nkyɛn na ɔwɔ. Wasua adwuma yi aka abosom mmienu na wapɔn ne ho. Ɛna ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ne yɛbɛdi Buronya. Ma m'ani agyina, mepɛ sɛ mebɛdi Buronya wɔ hɔ. Nti mewɔ mu ara na akwadaa no kaa saa kyerɛ me, wɔ mu ara na na ɛyɛ Kwasiada anapa. Ɛna boy bi baa me nkyɛn, na meredwale akɔ asɔre na ɔse, Sister Ama, wo mma no sɛ wɔafrɛ wo ara, yɛn nsa nka wo. Na Enoch anya accident. Na doctor sɛ General Hospital wɔ Tema, wɔn se wɔn ntumi, wɔn de no akɔ Korle-Bu, ato ambulance mu akɔ Korle-Bu. Nti Yɛ mo se, sɛ ɔyɛ ɔnyɛ yie, na ɔyɛ yie nso a, ɔnyɛ papa. Nokwasɛm, na ayɛ den ama me. Nti mede su saa ara, na ɛyɛ Kwasiada. Nti mebɛduu kurom, yɛwɔ akuraase, mebɛduu kurom no, na wɔreyɛ asɔre, na yɛ sɔfo no pataa me ara, na ɔse mengye sika na memfa nkɔ nkɔhwɛ me ba no. Na wɔn nso de mpaebɔ ɔtaa m'akyi. Nokwasɛm, mekɔduu hɔ, na ɛyɛ den. Me ba yi da mpa mu, kyerɛ sɛ ɔda hɔ te sɛ owufo, na machine si ne ho. Nti sɛ biribi bɛkɔ ne yam koraa a, gye sɛ yɛde fa ne hwenem. Yɛde ahoma afa ne hwenem na yɛde plasta afam so. Aduane nyinaa? Ae, ɔmbue n'ani, ɛno ara nso ɔda hɔ sɛ wufo. Nokwasɛm, me yam hyee me, nti wɔn yii me firii hɔ. Ɛna wɔn se wɔn mma me nda hɔ. Me se nka mɛda hɔ, wɔn se wɔn mma me nda hɔ. Ɛna wɔn tuu bɛrima bi na ɔda ne ho. Nso mekɔ fie a mentumi nda. Nti adekyee biara wɔde me ba hɔ. Nti meba hɔ nso a na ɛhyɛ me sɛ memmɔ mpaeɛ ma me ba no. Na makɔgyina mpa no ho na mabɔ mpaeɛ. Oh. Nti mmerɛ bi na nɛɛseni baako ka kyerɛɛ me sɛ, me ba no nsɛ sɛ wate kasa, nti me ne no nkasa. Nti nea mehuiɛ ara ne sɛ wabue n'ani na ɔhwɛɛ me. Nti ɔhwɛɛ me ara na ɔtwee ne ti kakra na ɔde bɛtoo me bo. Na kyerɛ sɛ ohuu. Me ba, ae. Ɔde too me bo no na meyi too hɔ. Na ɔsan twee na ɔsan de bɛtoo me bo. Na mesan yi too hɔ na na brada bi te da ne nkyɛn, ɔno nso yare. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ma, ma no mfa nto hɔ kakra, afei na waba nnipa mu. Nti ɛme sɛ afei deɛ n'ani agyina wo. Na wafew. Nti ma no mfa nto hɔ. Na megyinaa hɔ ara na ɔde nto hɔ kakra. Nti mehwɛ a ne kɔn yɛ ne ya. Na mesan soo mu bɔkɔɔ na mede too hɔ. Ɛnna nɛɛseni no ka kyerɛɛ me sɛ, Maame, seesei no wate kasa no, ɛsɛ sɛ obue n'ano na yɛde biribi fa n'anom. Nti ka kyerɛ no. Na mesan gyinaa n'anim na meka kyerɛɛ no sɛ, Enoch, ma dɔkta sɛ, sɛ woambue w'ano na yɛamfa aduane amfa w'anom a, yɛde sekan bɛtwa wo yam na yɛde aduane no afa w'anom. Wanyɛ hwee. Nti yɛdu, yɛ, meka wie na yɛsan bɔɔ mpaeɛ na yɛfiri hɔ na yɛkɔe. Nti ade kyee a yɛbaeɛ no, mekɔe no na wabue n'ano ma yɛde biribi afa n'anum. Watumi adidi kakra. Mepaakyɛ, watumi adidi kakra, yɛde afa n'ano. Yɛde tii no afa n'ano. Nti ɛdii bɛyɛ, ne yɛ sɛ ne yɛyɛ akɔ bɛyɛ bosom mmienu wɔ hɔnom. Ɛna ɛbaa sɛ wɔn de ba kɔhyɛ fidie bi mu na wɔatwa no scan. Ɛno mpo ɔso ɔnkɔ. Ɛna yɛdɛfɛdɛfɛ no ara na yɛde no kɔ wura mu na wɔn sɛ osisei biribiara nni hɔ nti yɛ yɛayi yɛn. Nti na ayɛ sikasɛm. Wɔn sɛ wɔn san gye yɛn 50 million. Afei deɛ. Ɛwɔ Korle-Bu. Wɔ Korle-Bu. Ɛka no nyinaa akyi no, na ɛka no nyinaa akyi no, berɛ adeɛ akyi na wɔbɛyi yɛn, dɔkta no ka kyerɛɛ yɛn sɛ cars mmienu no yɛasisi asi police station, nti insurance wɔ ho, nti receipt a car yɛabɔ biara receipt no yɛmmoa ano na yɛmfa nkɔ ɛɛ insurance office. Nti wɔ adeɛ akyi na wɔn kaa sɛ wɔayi yɛn. Ei, na me ba no yɛ sɛ sɛ ɔni sika, na mete sɛ me nso mefrɛfrɛ m'akyi. Nti mefrɛfrɛ m'asɔrefo no ara Nti ɛhɔ ara na menyaa 13 million. Na ɔno nso sɛ ɔde ne ti hwɛ mu, nea ɔyɛeɛ ara na me nso mesan nyaa kakra kaa ho. Nti anadwo berɛ na ɔpɛɛ kaa no yɛkɔfaa no baeɛ. Nokwasɛm, yɛde me ba no baeɛ adeɛ kyeeɛ no, yɛde no tena ase a ɔntumi ntena ase. Ɔno nso a ɔnkasa. Gye sɛ metete, mekɔtɔ aduane a, gye sɛ metete de hyɛ n'anum. Ah, na afei deɛ na ayɛ me awerɛho. Su ara na mesu. Nti ɔte aborosan so na mesianee na mehuu brada bi na ɔse ah, Mate sɛ yɛse ɔde yɛde ɔyarefoɔ bi abɛto hɔ nom, ɛyɛ ɔbaa a? Na mese aane, na ɔse oh meyɛ sɔfo afei nso meyɛ abibiduro nti mɛtumi ayɛ nti ma menkɔhwɛ no. Ɛna mebɔɔ me ba no amaneɛ na me ba no sɛ mema no mbrɛ. Nti ɔbaa na ɔbɛhwɛɛ no no na ɔse oh ɔbɛtumi ayɛ na ɔbɛgye 50 million. Ɛne yɛkaa kaa kaa nka ɔse saa ɛmu ɔngye ne nyinaa no yɛntua bi na ne ho baa no a ne yɛatua nea aka no. Na papa yi hyɛɛ aseɛ sɛ ɔreyɛ no aduro. Nti ne nsa no, ɔkyekyeree, ne nsa no honee. Afei deɛ da no anɔpa yi, ɛhɔ ara te sɛ asensen, adeɛ tɔɔ me ba no so. Na yɛsa nsuo gu no so ara, yɛfrɛ no, yɛfrɛ no, yɛfrɛ no, yɛfrɛ no ansa na n'ani si tee no. Nti Adɛn no, ɛdeɛn na ɛyɛɛ no? Accident baako pɛ no, agya. Wɔde aduro no kaa no na. Ae, ɔkyekyeree ne nsa, ne nsa no yɛ dɛndɛndɛndɛn. Na Ebi a wansusu ammie mu. Ah! Enti ne nnansa so ɔbɛsiane yɛn na afei adeɛ tɔ no so. Asɛ wasensen. Ne yɛbɔ no nsuo bɔ ɛbɔ ɛbɔ yɛfrɛ no yɛfrɛ no na esu mpo na mesu na n'ani so tee no. N'ani so tee no anummerɛ no na me ba no kɔɔ kurom na ɔba na ɔse mama efiewura no sɛ wode ɔyarefoɔ abɛto fie ha nti no mama mpɛ sɛ wode Enoch kɔ. Na me sɛ o Kwasi Enoch de meka sɛ mɛgya no wɔ ha na makɔ a mentumi. Nti baabi a mɛkɔ biara mede Enoch bɛkɔ, na mmom menni sika. Na ɔse o, mɛma wo sika. Na ne brada no, ɔno n'akyiri ba no nso wɔ US. Na ɔse mɛfrɛ Yaw, na Yaw nso asɛnde bi na me nso mede bi aka ho na wode akɔ. Na mese sɛ no mɛyɛ dɛn, nipa no ntumi ntena ase, ɔntumi nnyina hɔ, ɔnkasa, na mɛyɛ dɛn na mede no akɔ? Na ɔse a, mɛbɔ paa na yɛaturu no na yɛde no akɔgya wo. Na mesesaa ne nneɛma nyinaa, meboaa ne nneɛma nyinaa ano. Ɛna aberanteɛ bi, aberanteɛ no mpo a ɔbɛgyae no nso, me, me maame ba panin paa, ɔkɔ aburokyire bɛyɛ 40 years, yɛnte ne nka na ɔwoe mmienu ansa na ɔkɔ na baako firim ne kaa baako. Nti na ɔne ne na ɛte. Ɛna ɔfaa no sɛ, Gaddafi, ne guy name yɛfrɛ no Gaddafi, ɔse Gaddafi de Enoch bɛkɔ akɔgya wo. Na mese yoo, nti ɔde no hyɛ akyire. Ɔde no hyehyɛ akyire saa ara foforoo kaa saa ara ɛna yɛforo kaa bɛyɛ five ansa na yɛbɛduiɛ. Nti yɛbɛduu baabi a mete no yɛbɛduiɛ no na efiewura no ka kyerɛɛ me sɛ, Sista Ama, menim obi a ɔbɛtumi ayɛ no. Na kyerɛ sɛ ɛɛ wo ne Gaddafi na ɛfiri Tema ɛbaa baabi a woteɛ no ansa na wɔresan akɔ. Ɔno pɔ ɔdii bɛyɛ 2 weeks hɔ, ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔhu nea ɛsi ansa na wagya me hɔ akɔ. Nti ɔdii bɛyɛ 2 weeks wɔ hɔ ansa na ɔgyaa me hɔ kɔe. Nti man na ɔyɛɛ sɛ ɔbɛtumi ahwɛ no no, wɔn sɛ ɔbaabi nti mensɛnde ne sika na ɔmbra na ɔmbɛhwɛ no. Ahe a na wɔn se 2 million na mepɛ besia na mekɔfa man ne bae. Man no nso kyerɛ sɛ ɛyɛ me ba no yɛ adeɛ no, ɛyɛ honhom asɛm. Nti gye sɛ ɔde ne kɔhyɛ dan mu a obiara mma hɔ. Ne me ne me ba no nko ara na ɔkyerɛkyerɛ nneɛma bi. Mekɔ wei hɔ a, sister ma nneɛma a ɔse me memfa mmra. Mekɔ wei sister ma mede kyɛ wo, w'asɛm yɛ mmɔbɔ. Yɛkɔ wei hɔ a, wei akokɔ, ɔse mempɛ akokɔ ne nsa na obiara sɛ ɔde kyɛ me. Na man no de ne kɔhyɛɛ dan mu. Nti me ara na ɛyɛ a mekɔ hɔ. Nti nkakra ne ne nsateaa nyinaa ɔntumi mmoa no na ɛgyina so saa. Nti ama man no ka kyerɛ me sɛ menkɔtɔ ankaa na memfa nhyɛ ne nsam sɛ a te sɛ ɔbɛtumi amoa ne nsa no. Ɛna mede ankaa no maa no. Afei ne sɔreɛ mu no nso, ɔmpɛ sɛ, sɛbe memma no kuraba nso, ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ wɔ so. Ɔpɛ sɛ ɔkɔ abɔnten. Nso nso ɔno nso ɔntumi. Na mayɛ kakrakra, na me ne no akasa na wayɛ na sɛbe makɔto agu. Afei dii bɛyɛ 2 weeks na ɔse ma mɛkɔ abɔnten. Na mesɛ na ɔko bɛdɛn na wakɔ. Afei deɛ na ne kasa no aba. Ah, na watumi afrɛ me maa. Okay. Ɛhɛn, maa no aba. Nti na ɔtumi frɛ me maa. Nti ɔfrɛ me maa. Na mesɛ adɛn, wobɛkɔ abɔnten? Na ɔse hoo. Ɛna maa no me baeɛ na meka kyerɛ no, na ɔse ɔkɔtwa dua de abrɛ no na wasɔ ne mu asɔre. Ɛna ɔkɔtwa dua no brɛ me, na mesɔ ne mu kakrakra, na ne ho woso saa. Nti mekura dua mu di n'akyi kakra nkakra na toilet no so wɔ fie hɔ a na mede ne kɔɔ so. Nti ɛno no akyi no, ɔkɔɔ so kakrakra saa. Afei de, ɛkɔduu baabi a mewɔ hɔnom a na maa ne ka kyerɛ me sɛ, me ba no nea adu no, ɔno no sɛ ɔhwɛ wo yareɛ, sɛ wo nsam abu anaa biribi ayɛ wo saa na one month na wo ho ntɔ wo deɛ a, na biribi wɔ mu nti ɔntumi. Nti mewɔ hɔnom a na wɔn bɛka kyerɛ me, sister ma yɛde wo ba no atena moto so de no abɛtena fie. Nokwasɛm mekɔduu fie a me ba no te hɔ, me werɛ hoe, mesui papa. Ɛyɛ sɛ mɛyɛ san yɛ me ba yi dɛn bio? Nti mesui saa na afei na me ba no nso resu. Ɛna obi nso san baa hɛ, sister ma gyae su na mɛsan kyerɛ wo baabi na fa no kɔ hɔ nso hwɛ. Na ɔsan kyerɛ me, ɔdan akwatia. Na ɛno nso mede kɔɛ, ɔno nso abibiduro saa. Na ɔno nso sɛ ɔbɛkyekyere. Na maa no dii kan ka kyerɛ me sɛ, ɛɛ me biribi wu a mɛsu. Na me sɛ, o nka me deɛ nka mepɛ me ba ne nkwa. Na ɔse yo, wate. Nti ɔbɛkyekyere ne nsa no a ɛsensɛn hɔ no, ɔbɛkyekyere. Na me se yo. Nti ɔkyekyeree maa yɛdii bɛyɛ nnawɔtwe 2 wɔ hɔ. Afei mehwɛɛ sika a ɛkuta me no, asa. Na meka kyerɛ no sɛ, sɛ me ara na mehwɛ no, obiara nni hɔ a ɔboa me a Saa tam mehwɛ na no. aba Kwasi no mfa sika ma bio. Dabi! Ɔfrɛ me, mefrɛ no pɛ na ɔdi m'atam. Na Yaw nso so so mfa bi Ɔno mma. nso koraa deɛ ɔmfrɛ me koraa biom. Yɛfii Korle-Bu no baeɛ no, ɔno Yaw no koraa ɔmfrɛ me biom, mente ne nka. Na kyerɛ sɛ ɔmagyaa Enoch abɔɔ so. Ae. Nti mebaeɛ no na yɛhɔ kuro no mu hɔ assembly man no ka kyerɛ me sɛ memfa no nkɔ hospital nso nhwɛ. Na mede no kɔɔ hospital Ofosu na wɔn twa no x-ray. Nti wɔn twa no x-ray na wɔn sɛ memfa no nkɔ Winneba na assembly man no ba nti yɛmaa me bɔtɔ bi sɛ ne nsa no da mu na assembly man no bɛhu sister ma wo brɛ ne nyinaa mu no na me wura nso yare da hɔ. Nti ɛno akyi no na mɛkumaa baako ka sɛ sister ma w'asɛm a wonam mu deɛ amu ɛmu ɔdene nti mɛba abɛfa me nua bɛɛba no akɔto ne ne nkyɛn na watumi Ɛyɛ wo ahwɛ kunu no. Ae, Oh. atumi ahwɛ wo ba no. Nti asɛm me maa no de me confirmation sɛ sɛsɛ deɛ mebrɛ nti ɔman no mmoa me. Na wɔn gyegye sika na wɔn nyaa 35 million na wɔn de brɛ me na mede ne kɔɔ Winneba. Nti mede ne kɔɔ Winneba no, yɛankɔdu hɔ ntɛm na dɔkta no ka kyerɛɛ me sɛ dɔkta panin no nni hɔ nti menkɔ na adeɛ kye a masan de no aba. Na mesan de adeɛ mpo san yɛn. Nti yɛduu Nyamoa ansa na phone no me phone no bɛree sɛ na dɔkta no Enoch asɛm yɛ no awerɛho. Me phone no bɛree no sɛ na Winneba dɔkta no. Na mebisa no sɛ Enoch maame ni? Mese ae. Wa register wo phone no? Mese ae. Me sɛnde wo sika fa tɔ aduane ma Enoch wate? Mehwɛɛ no wasɛnde me 2 million wɔ kaa nim ɛna yɛde baeɛ. Nti yɛde baeɛ no. Dɔkta no, adeɛ kye a mekɔɔ bio no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔde sisii machine bi so ara na ɔso oo, yɛama no akyɛ. Anka berɛ a yɛfii Kwalebu no a yɛbaeɛ no, ɛyɛ sɛ anka yɛsan de kɔ Kwalebu biom. Na mese aa, ne nua na ɔwɔ ne nkyɛn, ne nua no apo no ama me. Me nso menni sika. Na ɔse oo, nea ayɛ no deɛ, yɛnkɔ. Na mesan de no baa fie. Nokwasɛm, na ayɛ awerɛhosɛm. Esu ara na mesu. Na woman bi nso san baeɛ na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ne ba bi nyaa accident ma ɔde no kɔɔ baabi ma ne srɛ mu bui. Yɛde no too kɛtɛ mu nti seesei no wanya ahotɔ ma wakɔ akɔyi no, wakɔbɔ no asu wakɔyi no nti ɛbɛyɛ yie a ɔnkyerɛ me hɔ na mefei no ɔkokɔ. Na mese sikasɛm o. Nti ɛhɔ ara na yɛn sɔfo no baeɛ, Maame Christy, mɛma wo lɔre fare na fa akwadaa no kɔ. Nna ɔbɛdom me 5 million. Na sister no a efie no wura no nso maa me 3 million, nna ɛyɛ 8 million na mede akwadaa no kɔe. Nti yɛkɔduiɛ no, na maame no ka kyerɛɛ me sɛ, seesei mahu ayarefoɔ agu ha. Ɛsɛ sɛ obiara te ne yarefoɔ ho. Nti ɛsɛ sɛ metena a, ɔbɛtumi ayɛ. Na mmom no, ɔrentumi nhyɛ me da sɛ ɛnnɛ anaasɛ ɔkyena na ne ho bɛtɔ ne ho no. bɛtɔ no. Oh. Nti no, gye sɛ metena ne ho na meyɛ biribiara ma no. Na meka kyerɛ no sɛ, maame asɛm wei, ɛhɔ a na ma start mesu, na ɔse adɛn? Na mese menni obiara. Me ara na mehwɛ mba yi. Nti sɛ metena ne ho a, ɔyarefo no ɔbɛyɛ dɛn sɛ sɛ ɔtumi didi? Me ara mehwɛ no so mɛyɛ dɛn ne madidi? N'ataade ne nneɛma yɛ fi koraa ɛbɛyɛ ne yɛasi. Nti mɛsrɛ no, ɔnsɔ ne mu mma me, mɛdi nnawɔtwe bi wɔ ha na ɔnsɔ ne mu mma me na menkɔdi paa. Mekɔdi paa a, na maba, na maba abɛhwɛ no. Na maame no se yoo, wate. Na nti medii nnawɔtwe wɔ hɔ na me ne no kasae. Nti saa tam no, na ne nsa no, ɛyɛ ɔda hɔ a, metu me sa sɛ ɔpagya no kakra. Mesɛ, ne nti a na mekɔda nso a mpaebɔ saa. Na maame no ka kyerɛ me sɛ, me deɛ menya kokoduro sɛ aha no a maba no, ɔbɛnya ayaresa. Ɛhɔ no nso ɔde abibiduro na ɛkyerɛ so. Ɔsɛ ɛɛ abibiduro na ɔde ahura ho ne ne nsa no ne ne nan baabi a ne nsa no nyɛ adwuma no saa ne nan no nso nyɛ adwuma. Ɛhɛn hɔ nso nyɛ adwuma. Na kasa ne deɛ. Na sɛ na obi so aka akyerɛ wɔ sɛ ɛyɛ honhom mu na akɔba ne saa. Ɛɛ mmaa na mekɔ ne nkyɛn wɔ akwatia no. Wotɔ kɔɔ so etu anamɔn no obi saa ka biribi hyɛ akyerɛ wɔ. Maame no koraa san ka biribi kyerɛɛ me sɛ anka obi na ɔyɛ me ba no biribi. Nti na accident no nyɛ kwa. Ɛɛ saa maame yi a ɔwɔ ne nkyɛn seesei a koraa ɔno nso. Seesei no Enoch apɔmuden no te sɛn? Seesei Nyame adom kasa no aba kakra na ɔntumi nkasa nkɔ akyi sɛ me ne wo di nkɔmmɔ a ɛhɛɛ bɛdi nkɔmmɔ akɔ akyi no ɔntumi. Na ne nsa no nso ɛnyɛ adwuma. Ne nan ne nsa baako no a ɛnyɛ adwuma no saa ne nan no nso saa. Ɛɛ maame ɛɛ sɛ ɛɛ asɛm kɛseɛ sei ɛto obi wɔ akwanhyia mu a yɛbɔ apolisifoɔ amaneɛ. Ɛɛ wokɔeɛ no apolisifoɔ bɛtie wo ba no asɛm anaasɛ mokɔtwerɛ biribi wɔ police station sɛ sei na asie? Mepakyɛw, asɛm no sii wɔ Tema no sɛ me ba no ɔne me ne nua no ara na ɛwɔ hɔ. Enti cars no a esisii wɔ police station no wɔn season no nyinaa wamma mankɔ bi. Ɔno na odii ho dwuma nyinaa. Na mmom nea ɔka kyerɛɛ me sɛ wakɔfa lɔya wɔ asɛm no mu. Ɛyɛ Akwasi no? Akwasi no. Wakɔfa lɔya nti ɛɛ ɛho nsɛmnsɛm no nyinaa deɛ me ba no amma mankɔ bi. Nti ɛno deɛ mentumi nka mu asɛm biara. Okay. Ɛɛ na kyerɛ sɛ ɛkwan bi so no sɛ apolisifoɔ ate sɛ wɔn nteyɛ sɛ wɔn afa lɔya sɛ wɔn aprosɛse amena akɔduru sɛn sɛ akɔ kɔɔto a yɛbu driver ni ne fɔ ɛno deɛ ɔntee ho asɛm ne nyinaa wɔ Akwasi ne hɔ. Mepakyɛw mmom da no na ɔka kyerɛ me sɛ ma insurance fo fi Kumasi ɛba abɛhwɛ Enoch nti pɛ baabi papa na fa no to. Saa time no so. Ɔmo firi Tema anaa ɔmo firi Kumasi ha? Ɔse Temafoɔ de ama Kumasefoɔ, Temafoɔ sɛ kwan wa nti wɔn de ama Kumasefoɔ. Okay. Nti Kumasefoɔ na ɛɛba aba abɛhwɛ no. Nso saa da no na me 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 kɔ Pentecost ne yaba mmaakuo bi wɔ Dunkwaw. Nti boy bi wɔ fie hɔ na ɔfrɛ me, Sister Ama, na wo wɔ he? Wanya hɔhoɔ na bra. Na na ɛɛ na kakra no yɛdu kuro no so. Na me se madu o, na ɔse kan ho bra na wanya hɔhoɔ, kaa bi si asɔredan no ho. Ampa, medi mmirika ara na mebaeɛ. Mebaeɛ no na wɔn asɔ kɛtɛ de Enoch no ato hɔ. Mebisa no asɛm, saa time na kasa no mmaeɛ. Nti wantumi ankasa. Ɔno a ɔntumi nnante. Ɔntumi nnante. Gye sɛ yɛde no bɛto kɛtɛ so. Gye sɛ yɛde no to kɛtɛ so. Na insurance korɔ no, wɔn a mo wɔn company no din ankyerɛ wo? Mpakyɛ ɛno wanka. Saa te sɛ Nyama Kwasi no ara na ɔne no yɛ ho adeɛ. Nti ɛno ara ne sɛ wɔn bisaa me din, na wɔn bisa Enoch nso din na meka kyerɛɛ no, ɛna ne nan no ne ne nsa no wɔn twitwaa no picture. Ɛno ara kɛkɛ. Accident no baa ɛdi mfie sɛn? Sese sese December atwam, ɔde 7 December na na ayɛ 2 weeks, 2 years. 2 years. Mepa kyɛn. Ah, 2 years nye weeks. Mepa Weeks kyɛn. deɛ na kyerɛ sɛ 2 years. Sɛ na awɔtwe aba. 2 years. Mfie 2. Mepa kyɛn. Sɛsi a me ne wo kasa yi, n'apɔmuden no te sɛ? Sese ne nsa, ne nan na kasa no nso ɛmba bebree sɛ ɔne wo di nkɔmmɔ. Ɛfiri hɔ mfa ne nkɔ baabi abi? Daabi. Ade nti? Kyɛ sɛ ɔwɔ ayaresa wɔ maame ne hɔ. Gye sɛ maame maame ne ne ka hɔ kyerɛ ano wɔ. Hɛn maame ne ka kyerɛ me sɛ ɔntumi nhyɛ me da, nti ɔbɛyɛ na ne ho tɔ na mabɛbɔ n'asu ne mabɛyi ne Tie sɛ afiri hɔ. wɔwɔ maame ne Ɔwɔ hɔ. maame no mpakya. Sɛsi a yɛne wo kasa na wode ne nenam na wode ne bɛsaa maame ne hɔ no, mpakya. Difference no te sɛ n'ahoɔden no? Sɛ mekɔ maame no hɔ no, ɛyɛ kakra, ɛyɛ kakra. Sɛ first no na mea na medwaa no, na mene kɔ adwaeɛ na medware no. Asɛ deɛ ɔno akɔdware. Ɔse wode nsuo no kɔsi hɔ ma na ɔtumi dware. Ɔwɔ ne sɛ na ɛyɛ ɛba. Ɔtumi dware. Ɛyɛ kama. Wowɔ awerɛhyɛmu, wowɔ awerɛhyɛmu sɛ ne ho bɛtɔ no? Maame ne kyerɛ sɛ ne ho bɛtɔ no. Mene sɛ wo ankasa wɔ awerɛhyɛmu? Nyame na mebɔ ne mpa ebi sɛ da mesi sɛ mehu baabi ne sika a mesan pagya ne sɛ mesan de no akɔ baabi bio na wɔakura no. Mekɔ hɔ a na ɛden, meforo kaa five ansa na madu hɔ. Ebi wɔ ha mekɔ a bi a 14 million, 15 million. Kyerɛ sɛ wo te fa he ankasa? Mewɔ Dunkwa akuraase, yɛfrɛ hɔ Nyaadoam. Nyaadoam. Mepakyan. Ɛna ne papa no so te Afigyaase ha yɛ? Mpakyan, ne papa no, asɛm no siiɛ no bɛsi nnɛ ɔmfrɛ me mpo. Na wate? Wate. Ne papa nua baako nso mefrɛ ne ka kyerɛ me sɛ, agya, sɛ nea ato me ne me ba no nea ɔda no ano ɔden. Wo ne papa no wɔwɔ Afigyaase no sɛ yɛfrɛ no sɛi? Kwadwo Adade. Wo ne naa na ɛwɔ mma nan no? Ɛnan ne nyinaa. Ɛfiri ɔware awo bie mu anaa? Mepakyɛ, daabi. Ne mma a ɛwɔ wiase ani? Mepakyɛ. Ɛna wato wɔn asaworam saa? Mepakyɛ, nea meturu no na megya awareɛ ne sɛ wawie secondary school, ɔsɛ da no akɔfa ne papa bi kyɛ bisa me sɛ na hɔ anim sɛ wo papa ɔde wo ba wiase, onim ne papa no, meba na ɔnum. Maame, na sɛ wonte asɛm no ho nkɔmmɔ koraa no a, ɛdeɛ biribi bɛfoa so mu. Wo ba no ɔnni insurance biara ho nkɔmmɔ sɛ yɛbɛtumi anya insurance kakra atoa n'apɔmuden no? Kwasi no. Ɛhwɛ so. Ah, Kwasi no. Waka kyerɛ me sɛ ɔ ne mpo na mepere anim anim na a mede ne baeɛ no, sɛ sika a wɔde maa me no ne sua na nipa a ɔrehwɛ yareɛ no nso no deɛ ɔregye me no na ɛso, nti na mebisa sɛ, nti Kwasi, insurance no ɛho nsɛm te sɛn? Ɔsɛ ma w'ani bra deɛ nyabote yɛse sese ne wɔn bɛtua. Ɛyɛ Akwasi no? Mpakyan. Nti edu mmiri bi no na afɛ deɛ da na ɛdi ma me na me nti na metɔ kɔ so, metɔ kɔ so, me bɛ bi di ma tam saa. Oh. Na mi sika nkora yɛtua kora 1 cedi kora mi nfa ma na mi sɛ oh. Sɛ wayɛ dɛn? No, wasan ka kyerɛ me nea ɔka kora yɛ ayɛ ma awerɛho sɛ ɔsɛ, mama, hwɛ no ama enu ɔkɔ aduro, woma no aduro a ne kidney bɛsɛe. Yɛwɔ hospital hɔ no, wopa bisa girl na ɔne te no, yɛfrɛ no Grace, wopa bisa Grace, doctor ka kyerɛ Grace sɛ yɛnhwɛ ne ama enu ɔkɔ aduro bi ɛnam sa na onipa ne yale, nipa ne yale a ne ho ntɔ no, yɛn ma no Ɛho a na aduro. ɛka saa no? Kwasi ne na ɛka kyerɛ Ada me ɔpɛ saa. sɛ ne nua no wu anaa? Mente nea meba ne yɛ ase. Afei deɛ ɔse wafrɛ ne nua no a ɔwɔ US no sɛ mimi gu n'anim ase sɛ ɔno na ɔde ne nua no kɔgye sika aduro, na mese yaw. Ei! Na mese yaw. Maa meto bo ase wɔ ha. Akwasi na na bie na no kaeɛ. Ɔse mimi gu n'anim ase. Ee, eduru baabi a nsɛm bi ni adanse, atwa bi yɛ adanse o. Ɔse Na wowɔ bie wano aka sɛ ɔde ne nua no kɔgye sika duro? Dabi, dabi. Na ɛdɛn na firi n'ano baa saa? Nti ne nua no bisa me sɛ, mama, sɛ Kwasi sɛ wo se ɔno na ɔde na ɔkɔgye sika duro, na mesɛ me menka yɛ o. Ɔno a na ɛka n'asɛm? Mepaakyɛ, menka. Nti noa ne ne yɛ na ɔyɛ no na sɛ kyerɛ sɛ ɔno na ɔde ne di sika duro. Maame, na sɛ wode ne kɔɔ baabi so, obi so ka kyerɛ wɔ sɛ ɛnyɛ ɛyi honam ani yareɛ na honhom mu? Mepaakyɛ. Oyi wa asɛm bɛsi ɛna ɔno ara kaa n'asɛm tra na ogya a ɔkɔɔyɛ. Sɛ so mimi gu n'anim ase. To ɔse ngya insurance n'akyi deɛ no w'ani bra deɛ. M'ani bra deɛ, meyɛ bayifoɔ na 1 cedi koraa ɔmma me, nti wakɔgye ayi ɔyɛ yɛfrɛ no sɛn, ɔsɛnde n'asɛm ma yɛ hɔnom asɛmre ma na asɛmre ma ne frɛ me sɛ betiɛ me koraa wayɛ waa ma ebi aka me so wakɔgye 400 million. One cedi koraa Wakɔgye ɔmma me. afiri hefoɔ hɔ? Insurance foɔ no hɔ. Ah, okay. Fo, eh, one cedi koraa ɔmma me. Ah, Na, um, um, 400 million na yɛ 40,000 ɛno ano mu bɛtua anaasɛ ɔse nyɛ ɛnyɛ no na wɔmmɛtua. Ɔse wɔmmɛtua 900 million. Nti wakɔgye fɔ, ɔno ara na ɔka o, wakɔgye 400 no, 500 no nso a aka no nso, one cedi, wɔn de rebɔ, ɔne ne nua no de rebɔ futuo ama ne, eh, Enoch no, nam sɛ Enoch no yɛ nsa no yare owu a, na hwan na mobɔ fotuo no ama no? Ok maame to bo ase. Na Servite Afrakyɛ obi nimdeɛ mu yɛama no regional minister na ɔso ɔnyɛ biribi mma akɔnnɔ mmra interchange no ase na abɔdamfoɔ koraa nnyae hɔ da nhu sɛ afei deɛ ɛhɔ ayɛ different a na sɛ sɛbe wote fie prane sɛ mɛkɔ makɔsɛe no a wonni tire wosɔre dasuo mu no wonim ahonhom a na ɛbɔ Asante ho bra a wɔn hunu sɛ wo na ayɛɛ saa anaa ɛyɛ wo sɛ obi awu. Ɛnnɛ na mpanimfoɔ agya amammerɛ ne amanneɛ bi ato akone. Nka nananom bɔ wɔn kyaakyaa wɔn kɔ nsuwa no hɔ kɔ nka baabi ɛhyɛ bi ɛbɛyi wo aba. Na nka sɛbi wo gyimi ate w'ani so na nka woayɛ firii. Na kuro no yɛmpɛ no yie. Me, meyɛ regional minister. Me, meyɛ regional minister. Nka mɛma order. Aberanteɛ bi a yɛyɛ wie ɔkɔgyinaa hɔ sɛ ɛnsɛ mfata na kɔfoɔ na ɛyɛɛ adɛn nti na yɛma wei no ɔyɛ suspect nka yɛbɛkye no atom. Oh yes. Nka wɔ sɛ yɛkye saa afoɔ no nyinaa gu mu. Yɛ screen yɛbɛhu. Yɛbɛhu mu a ɛbɛpue. Sɛ ade fɛfɛ sei akɔ so na wotumi to party sɛ in the name of party nti wabɛgyina hɔ abɛyɛ video kofoɔ pɛn so na kofoɔ na ɛde baayɛ adɛn na ne picture mmɔ hɔ adɛn na ne wagyimi na aba pɛsi fie na ɔmpenti na obi bɛpenti na ɔde ne signature abɛgu ho a wo sɛ wonte aseɛ sɛ sɛn adɛn na wawa mpenti fie no Owu de gyaa wo ɛnnɛ, adɛn nti na woampenti? Wode ATS abɛtena ase, woampenti. Na obi aba na wahunu sɛ meretoa so, na ɔtoa so wie, wɔde n'abɔdini bɔ hɔ akyerɛ sɛ moyɛɛ no dadaada, ɔno na ɛbɛpenti a. Sua ho nyansa nanso n'adeɛ bi ɛda hɔ, kɔtoa so fa papa mfonini kɔbɔ hɔ. Yɛtumi de mia nsɛm bi ne yɛayɛ no politics na yɛde sɛe the beauty of Ghana anaasɛ yɛ decoration bi ne yɛde asɛe no in the name of party. Kurom adeɛ a yɛatena ase ahunu sɛ, sɛ party bi member bi yɛ adeɛ a, ɛyɛ den sɛ yɛkye no because ɔhyɛ party ataade bi, wanyɛ NDC ɔyɛ NPP nti nipa no bɛtumi agyimi ne ho kɔfiri kwan mu bia ne maame ntumi nya nkwan pa bi ma ne nnie koraa party ne din nti na wayɛ nea ɔpɛ na moagyaa no na ɔkɔ. Ɛwɔ sɛ yɛde suspect kyekye nkurɔfoɔ bi. Yaw, mesan nso yɛ manpanyin a, ka Asante region apolisifoɔ nyinaa nkɔ mbɛkɔ pension. Wɔbɛma wɔn nyinaa kɔ Yɛbɛyi pension. wɔn nyinaa adi. Enti sɛbesɛbe yɛte kurom a, Asokwa, ɛbɛn police station sei, ɛna sɛbe nkurɔfoɔ bi na ɛbɛto ahyɛ yɛn so aku yɛn a, nka wɔatumi aduadua mu ara abɛduru police station ano sei, yɛanhu wɔn, nka wɔabɛyɛ nea wɔyɛ kɔ. Na kyerɛ sɛ ka Asokwafoɔ nko ara. Nea monim ne moto a yɛde gye obi akyi hwaa-hwaa ne wɔakye obi na wɔagye payo. Na asogyafoɔ wɔ kurom ha, apolisifoɔ wɔ kurom ha, yɛayɛ adeɛ very beautiful adeɛ sei, na obi atumi de paint abɛsɛm. Car nam hɔ da bi a, mo nso mo anhunu bi a, ɛbɔ Asukwa police station hunu ano, wɔn anhunu bi a, na obi na abɛyɛ bɔne na watumi aduru bridge yi ase a, sɛ nka ɔwie yɛn. Nti nipa no ogyina hɔ odi nnasɛe wɔ hɔ a obi ahu sɛ akoa adeɛ a ɔyɛ yɛ mmoa, suspect bi amfa no. Ɛnɛ wɔn nyinaa almost wɔn adane akwadwofoɔ. Yɛapolisifoɔ no almost wɔn adane akwafoɔ. Wode asɛm akɔ koraa na ɛwɔ sɛ wɔn yɛ nhwehwɛmu na wɔte office pɛ sɛ wɔte asɛm no ase. Yɛnya bi ne yɛ producer kɔ police station a odu yɛ sɛ yɛakyew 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 sɛ wɔn nim nipa korɔ korɔ a waba hɔ. Wɔn nim nipa ban. Wafrɛ nipa wɔsɛ meyɛ adwuma wɔ Sompa TV meba obi de ne case aba sɛ wɔn sɛ yɛba abɛdi obeduru wɔn firi sɛ nipa na ne case na mo apia no ahyɛm gye ɔkaa sɛ me na mefiri Sompa oh oh sorry sorry yɛnim sɛ boy no gɛd ne to gye hwehwɛ mu a mo tena hɔ yɛ ɛne deɛ hia. Ɛyɛ kɔkɔ sɛ kyia. Gye na obi di kan pɛ ne so ɔba sɛ police station odi bem. Ade odi kan na edi bem. Obi dii kan a odi bem. Wobɛtumi atwe nipa no aso ansa na later ɛho ada hɔ na wamena dɛm 2 days 3 days mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Eti Sɛsrɛsi John Dramani Mahama etie na nea akɔ so wɔ Asanteman mu no na polisifoɔ nyinaa ɔsɛ ɔtwe wɔn aso. Yɛnyɛ biribi beauty mfa paint nyɛ wei na nipa bi mfa ne gyimi ma mɛsɛm me meyɛ mpipini yɛn nkurɔfoɔ no bi na ɛyɛ yɛ amoma wɔn nna mu. Oh yes. Yɛn nkurɔfoɔ no nyinaa wɔn bɛgyina hɔ no a wɔn bɛyɛ sɛ nneɛma yɛn deɛ nyɛ ada yɛ akofoɔ mmɔ hɔ no monkye wɔn nyinaa na wɔn nkɔfa nipa korɔ yɛ saa mmra. Sɛ mopɛ sɛ kofoɔ bɔ hɔ a moabɛdi 8 years kofoɔ na ɛyɛɛ bridge no ka mo penti de ne bɔ hɔ. Deɛ moagyimigyimi no a monya sika na modi a ɛte mo ani so na monya baabi mfa na afei adane problem de ama mo no. Mampanin no bɛyɛɛ bi paa kofoɔ bɛyɛɛ bi deɛ na mode ne din ato so. Kofoɔ emergency. Deɛ paa na ne din da soɔ. Adorɔdorɔ yi. Na adorɔdorɔ wei no na yɛamfa no amma hɔ a ɛyɛ mo asɛm. Wɔde no Mobɛdi bɛbɔ. 8 years, deɛ na ɛyɛ animuonyam hyɛ pa a mopɛɛ sɛ mode hyɛ noɔ? Na obi abɛpɛnti na sɛ ɔde ne papa ɛbɔ ho de agye ne di a, woha no sɛn? Na seesei yɛwɔ ha no, hwan na ɛyɛ president wɔ Ghana? Mahama. Nti sɛ yɛyɛ biribi foforɔ wɔ Ghana a, hwan na yɛmfa no yɛ? Yɛnkɔfa nea ɔte fie mfa no mɛyɛ dɛn? Ne berɛ na ɛduruiɛ no, na anka ɔsɛ ɔyɛ nea ɔbɛtumi ayɛ biara. Ɔpɛ anka ɔmfa ne picture mmɔ wiem. Yɛbaa ne yɛhu sɛ ɔmampanin Kufuor na ɛbɔ hɔ. Yɛnkasa. Aduru obi so, ɛna ɔse woasisi dan no koraa merepenti, enti me penti yɛ na mede me mfonini bɔ hɔ sɛ mabrɛ so nso ne yɛ penti penti nneɛma wei, wei yɛ adeɛ a ɛtumi kyere onipa adwene ma akɔ sɛ ɔde adeɛ kɔkeka mu. Mo deɛ momma Ghana nyini da na monyae gyimi me anyɛ nneɛma ɛfɛ na kuro no mfa ntoma mpa mfira, moahwia kankan no ama mobɔ dam no a adeɛ yɛ fi a na mopɛ no. Wɔn ahu akankan amena di wɔn tirim. Wɔn mmobɔ adam. Regional minister ba wɔn tena dɛm na wɔte gata mu na wɔkura sekan na wɔdɔ. Yi na yɛ ampa meyɛ NPP ni but papa wo nko ara wo deɛ mo ayi nim no woayɛ adwuma. Next time onya akwanya foforɔ bi ɔbɛhu sɛ yɛn ani sɔ na watumi ayɛ biribi na abɛnɛfete ɔman no. Nyɛ da bia na ade wo politics bɛyɛ gyimisɛm saa na mo sɛɛ nneɛma saa na sika di baakofoɔ bɔtɔm yɛnhunu adeɛ ɛfɛ bia wɔ Asantemam ne yɛtwa bɔ ɔpemsoɔ ne yɛtwa bɔ nkurɔfoɔ aka obi aba na ɔma beauty no ada ne ho adi na Asante afa nto adeɛ fɛfɛɛfɛ wei ka mo mpere baabi foforɔ ka yɛnkɔ interchange yɛ wɔ ɛyɛ Sofola yi Ne yɛ yɛyɛ drɔ yɛ no drɔ saa ne na yɛyɛ no Asantemam mu ayɛ fɛfɛɛfɛ akɔnnɔ kakra ah. wo se makɔ sɛɛ mu Ɛwɔ so ɔmo tumi fishi nipa no out. Yɛ kum ayi ase. Mo anni ayi na mo hu nipa korɔ. Mm. Sami Gyamfi ase. Sami Gyamfi ase wu yɛ. Mo anni sima na mo hunu nipa korɔ. Enti mo nyere mo ho. Enti camera no a ɛbobɔ kurom a mo ma nfasoɔ mmra so. Nyɛ saa camera no a ɛbobɔ anya apolisifoɔ nnim nea ɔmo de yɛ. Me deɛ m'allegation paa ne sɛ mampanyini bɛtie me anwummerɛ yi a, ɛwɔ sɛ apolisifoɔ nyinaa wɔn akɔ ɔba IGP restrict Kumasi apolisifoɔ nyinaa wɔn anya nipa no ama 24 hours a Wɔn ɛwɔ kɔ sɛ transfer. nkaka ne asikafoɔ ɛwɔ sɛ wɔn nyinaa kɔ me kurom kɔ aso baabi akoɔ akyire hɔ kasapia mpɛ nkuro akyire hɔ baabi wɔn kɔdɔ afuo. Wɔn pɛ eh, tomatoes mmira mmieni. Na ɛno na ɛbɛtumi aboa wɔn yɛ mɛdi agorɔ kuro no mu saa. Ɛnyɛ nwanwa sɛ wɔdi akyire sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu a Wɔbɛba abɛka akyerɛ yɛ sɛ nkwadaa no gyaa paint no bi si hɔ na bɔdamini bi na ɛfaeɛ na ɔde yɛ saa. Ɛno nso yɛ asɛm foforɔ o. Na wɔabrahye no up. Wei nso deɛ wɔn anya bi wɔ hɔ. Ah, me, mo, oh, na eduru ha, oh, eduru ha. Ah, asɛm yɛ kama a akwadaa abɔ ne tiri ko deɛ sɛ ɛyɛ ketewa. Mm. But ɛɛtan, yɛpɛ sɛ wɔn te aseɛ sɛ yɛnyɛ politics sɛ ekuo bi nko ara bɛdi kan o. Dabi. Yɛyɛ politics de pere yɛ kuro yie. Nti wo nni korɔ no a wo NDC, wo nni korɔ no a wo NPP no, sɛ obi yɛ adeɛ na ɛyɛ wo kuro no yie yɔ no a, forget baabi a wɔde tae ɛno akyi because yɛtee party no sɛ yɛde bɛyɛ kuro no yie. But aborɔ wɔ mo tirim na sikadie, mopɛ sɛ sika gyina mo nko ara mo fa mu, mopɛ sɛ mo nko ara na mohunu yieyɔ no nti no, ɛna mowɔ saa perception no sɛ, sɛ obi reyɛ no yie a, yɛn nso yɛmma na yɛnya kwan abɛdi sika no bi nti no, ɛwɔ sɛ yɛyɛ biribi de condemn no. Ɛɛtan wɔ Ghana ha, ɛwɔ sɛ yɛtwam, ɛnka politics ho. Badwemba bi a yɛwoo no tetee ne fie pɛ ne kuro yie no, sɛ ɔwɔ party bi mu mpo na ne party mpo nni power na adeɛ a anka ɔredream sɛ ɔbɛyɛ ɔhunu sɛ other party no bɛyɛ a, ne kra ani gye because ɛyɛ kuro no mpagya. Saa nyansasua wei na yɛnnya firi tete a yɛntumi nyɛ Ghana yie no. Enti obiara ka ne se asi so sɛ me nua no wanya power no, ɔnyɛ mistake, ɔnni sika, anka ɔntɔ fam na anka yɛn ani agye. Ne Ɛkɔba yɛnsɔ no ne saa mu. a, ɛnyɛ kuro no ara sika na wɔredi saa mu yi. Ah. Nti wobɔ mpaeɛ sɛ ɔpapa agyapadeɛ sɛ yɛbɛtwi obi anim anaa obi anim bɛgu ase nti ɔntɔn papa kookoofuo no na wɔnni na yɛhu sɛ ɔno na ɛnyɛ na wowie a yɛhunu wie a wo kookoo bɛn na ɛda hɔ ma wo daakye no. Asɛ Ghana yɛnni obi a ɔbɛsekyere asɛ yɛnni mpanimfoɔ bi a wɔtwe saa nkurɔfoɔ no aso nti obi aba a wɔyɛ deɛ ɔpɛ na sɛbe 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 tafrakyɛ yɛ party yi de papa panyini bɛdii regional minister panyini paa ne age kɔ n'anim mmaa kɔ ne nkyɛn a na wɔdi wɔn atɛm. Na party a yɛtan wɔn te sɛ NDC a me mempɛ wɔn asɛm yi, wɔatumi ayi asukɔnoma bi a yɛfrɛ no regional minister yi na wɔretoto nneɛma sei a. Yɛte kurom ha na me ara me NPP party no, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de contract maa ne ba, painting kɛkɛ, sika no yɛ 250 sɛ 25,000 US dollars, wo check a 100 billion saa bɛyɛ 14. Meka na ha sɛ nnura na sɛ nnura akyi sɛ woyɛ de maa Wɔde maa contract ne a. ba contract ma ɔyɛ so Awurade ayɛ Nyankopɔn. painting kɛkɛ. Ne yɛaso yi asukɔnoma bi sei wɔ party bi a yɛmpɛ wɔn asɛm, yɛnim sɛ NPP foɔ deɛ yɛmpɛ NDC foɔ asɛm, na no wɔn ba ketewa wei atumi abɛyɛ wei Asante region ankɔgye contract sɛ ɛyɛ sei ne yɛadi a, wo nti wo mmoa ani nnye sɛ okay wɔn yɛ party member but wayɛ adeɛ kyɛn nea yɛde maa yɛn ara yɛ papa ba no. Wanya bi ato yɛ hɔ. Ara na asɛ mopɛ sɛ moyɛ kuro basaa de party sɛm, mo deɛ mo mu bi yɛyɛyɛ wɔ kurom ha o, mo deɛ mommɔ mpaeɛ na Nyame nyɛ yei sei a. Obi a ohia sotorɔ na mo nyinaa moakɔgyina police station ne n'ani aba ne ho so na wahunu sɛ ɔnam kuro bi mu, ɛwɔ sɛ ɔyɛ kuro bi yie. Nti monnwene nkyirimma ho kakra. Okay. Da bi ahiafoɔ nkɔ so nyɛ ahiafoɔ saa. Da bi a kuro no nkɔ so nyɛ tantantan saa. Wote a na obi rekɔ Canada ne yɛtwa hɔ ba. Dubai ha yi a nkurɔfoɔ rekɔ ne yɛtwa hɔ ba a, wote hɔ a na wo kra amee. Nsuo korɔ no a ɛda Dubai no a ship ne boat ne wɔn a wɔasi soɔ no a wɔde yɛ birthday ne ayi no a wohunu a wote anyina wotu susu sɛ wobɛkɔ Dubai no, ɛno ara bi na ɛda Asokwa hɔ no. Ɛsiane fam hɔ ara bɛfa kaa ase na mofrɛ no Sumi no, ɛno deɛ wobɛhu sɛ nneɛma a ɛtwam a ɛyɛ fɛ paa no, polythene, toilet, na ɛtwam nsuo ani saa wɔ kurom. Aburo a yɛanoa ho no, na ɛtwam wɔ kurom ne yɛn ani agye. Saa minista yi tumi te si gutter mu na watete saa atantaadeɛ no nyinaa. Mo baeɛ mo deɛ mo de gentry hyehyɛ office. Yɛka nokorɛ kyerɛ mo a, hwɛ biribi sua firi ne hɔ. Daakye Nyame de power no kyɛ yɛ bie mu a, na afei yɛn nso yɛatumi ayɛ nneɛma a ɛbɛtu wɔn. Saa na nka yɛbɔ bra. Wo tuo challenge sɛ, ah me nua atumi asi aborosan, oh neɛ me fie no me nso mɛyɛ no neɛ ɛtoa so nan. Na papa mma ne mu animuonyam aba mu, na mmom yɛne mmere no sɛ yɛbɛku no, yɛne mmere no sɛ yɛbɛsɛe no, yɛne mmere sɛ ne dan ho na yɛde penti kɔkeka. Yɛnsua nyansa na Ghana ntumi nyini mfa ne ntoma pa mfira no, yɛnam kuro no mu a yɛn ani agye, yɛtu kwan yɛatumi aba yɛn akyi aba abɛ enjoy Ghana no a ɛyɛ yɛn dea no. Na yɛnnya politics tantan na yɛte kurom ha yɛ oyɔnko ayɛ wei sɛ mede penti akɔsɛn mu, nti wokɔɔ fie no wo yere koraa nni w'atɛm sɛ woagye me. Wokɔeɛ no a wo penti aka w'ataade mu no koraa no, obi antumi anka ankyerɛ wo sɛ adeɛ a woyɛ yi ɛɛtan. Yɛnni hwee a yɛka akyerɛ wɔn. Me deɛ menim sɛ Subin hui, menim sɛ Anyaman hui, menim sɛ Asuabena hui. Wɔn ara na ɛbɛtena ase wɔ wɔn kɔɔto hɔ no na wɔn ne mo adi no nwonwoonwono. Na deɛ na asi akɔ, wɔbɛte me nka. Biribi sɛ nka maduru hɔ, mabɔ dua na mabɛtena ase na moasua nyansa sɛ Ghana no yɛn nyinaa yɛpɛ no yie, yɛ deɛ ɛnni kwan sɛ obi sɛe no. Na okay. Yaw saa deɛ ɔsɛ Asante yɛhwɛ no firi hɔ sɛ sɛbe Europe nso otumfoɔ sɛ tu sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi sɔre tia ɔhene da biara da repɛ ne fɔmbɔ ne n'animguaseɛ, sɛdeɛ ahemfo bi tete mmorɔno ne mfikyire baabi pɛ sɛ da biara anka yɛnte sɛ yɛwura eh, biribi sei aba anaa biribi sei asi na anka ɛde animguaseɛ abrɛ Asanteman. Na ɛkɔba no sɛ nkurɔfoɔ bi a yɛapɔne tumi no bi ama wɔn no de reyɛ nneɛma bi sei a ɛbɛma nkurɔfoɔ anya yɛwura ho kwan aka nea wɔpɛ de akyerɛ no a, saa nkurɔfoɔ no yɛfrɛ wɔn manhyɛfie a ɛnni kwan sɛ yɛwura de wo di agorɔ. Na Asante nnipa no bebree nsua adeɛ nti wɔn reyɛ adeɛ wɔn yɛ no sɛdeɛ wɔn pɛ. Wohu sɛ yɛwura tena manhyia fie da biara na ɔdi asɛm a, ɔwɔ ɛtɛ ketewa bi na ɛhyɛ ne nsam na ɔkyinkyim no saa because ɛnyɛ sɛ ɔpanyini pagya ne nsa kyerɛ wo but ne bo fu a ɔde saa atɛ no to hɔ tene ne nsa wɔ onipa so. Na Asante reka abakɔsɛm akyerɛ wo sɛ yɛwura pɔnte ne nsa wɔ wo so a, nea ɛte firi w'abrabɔ so a, anka wote sɛ yɛde wo rekɔ hɔ a, wobɛ wobɛtu mmirika. apɛ biribi ayɛ de asi ano. Ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ, sɛbesɛbe tafrakyɛ wonni hene, anaa mpo ahennie wɔ wo fie, na woagyina saa platform no so, na fie agyapadeɛ a wonni ho kwan, wode wo pɛ sɛ masiizi, mafa, mpo deɛ obi mfifiri mu ɔde atɔ magye? Sɛ deɛn na ɛdi nipa no akyi? Sɛ hefa na ɔnam? Sɛ ɔyɛɛ dɛn nyaa saa sika no baeɛ? Womfa ho, yɛato ama no. But mewɔ tumi kyɛn no, mabɔ bra kyɛn nti magye. Kyɛ ama yɛahunu nnipa bebree a wɔadi ahensɛm akyi sɛ na wɔn wɔ biribi di o. Wɔn bɛdi akyi anni no kwan pa no, ɛnnɛ wɔn abɔ fam ama wɔn kuru mma no, obiara tumi ka nea ɔpɛ de kyerɛ no. Menim ɔhene mma ne ɔhene wɔfaasefoɔ bi a, yɛreto adi nyɛ yɛ dea, yɛreto adi nyɛ yɛ dea. Kuro no mpanimfoɔ, ahonhom a ɛwɔ kuro no mu akasa no ama ɛnnɛ ne papa no a ɔdi hene no awu, wɔn ara mu na wɔyɛ ɔfaasefoɔ ne adeade no so, wɔatɔ baha. Yɛkasa ne yɛtena ne yɛka biribi a, yɛ a montie bi. Na onipa bi mfifire deɛ, wontumi ntena faako mfa wo mmɛn nsɛm ne w'akonko nsɛm mfa nni o. Enti Awurade asɛm sɛ odwumayɛni kura n'akatua sɛ no, how much more ne wakɔyɛ adwuma agye akatua abɛtɔ porɔ na ade one day pɛ sɛ mewɔ bi nti ɛkyɛn no nti magye afiri ne nsam. Sɛ nananom amfii wo kora Tweaduampɔn mfa nkyɛ wo. Na wei no menkɔ mu kɛse ɛfiri sɛ aberanteɛ yi na abɛka no deɛ, neɛ ɛteɛ pɔtee yɛnim. Na Monday ɔmo foro kaa no bɛduru ha na sɛ ɔnim sɛ wei deɛ yɛ nokorɛ na ɔmfrɛɛ no mfaa n'adeɛ nnyaa no na ɔmbɛbɔ amaneɛ no wie a, yɛnim kasa a yɛbɛka a Manhyiafie bɛto nsa afrɛ yɛn. Yɛde wo bɛka kasatwitwiri ama yɛatumi akɔ Manhyiafie, yɛaduru yɛ wura anim na ahemfo bi na ɔmo gye asɛm a na ɔmo atena soɔ, ɔno ara nim sɛ ɔgyina so ka a ɛbɛyɛ yie na ɔte asɛm no so na ne manfoɔ bi wɔ ntwɛtwɛdɛ. Masa, yɛ a na akonnwa mu soa no, yɛ a na nnipa na ɛsoa mo o. Da koro yɛbɛgyaa mo abɔ fam o. Mote apakan no mu a, yɛ a na nnipa na ɛhyɛ aseɛ no. One day ɛbɛyi eti afiri ase sɛ mo ati kɔ bɛbɔ fam no, mo a mobɛyɛ steady. Saa nnipa weinom nyinaa nni hɔ a, monni hɔ. Nti ɔhene biara w'ahennie mu bɛyɛ du a, ɛyɛ ɔmanfoɔ. Na amanfoɔ yi so na wosisi wɔn bɔ wɔn apɔ yi, ɛbɛyɛ dɛn na ama mu ayɛ du? Ɛdeɛn na ɛyɛ a na mogyeɛ? Sɛ Asante kakraka yi, obi wɔ Bantama a ɔtɔn plot baako a, ebi ɛnam 28 billion, yɛ wura wɔnkyi mo nsa nnye nyɛ hwee, ɛyɛ wo dea, fa siesie wo kuro. Sika akɛseɛ wei nyinaa fa mo nsam. Nso still a obi deɛ baako pɛ bi, na ɔhene ayɛ a na wagye animguaseɛ na wayɛ okay. Yɛ a yɛsu no brɛbrɛ, yɛnka sɛ owu ɔmfa yɛn nkɔ. Anokwasɛm. Baabi yɛdii kan faeɛ na akɔfa, na mmom anya abɛduru ha deɛ, menim sɛ yɛn wura, wabu bɛ bi aka akyerɛ Asante sɛ, paneɛ tɔ fam koraa a wɔte. Yɛwɔ nkɔmmɔ bi wɔ ha sɛ, Ɔpanyin due, mate, mante. Ebi a nenam n'asom, sakra wo no, sakra wo no, ba wahyɛ da na watwi n'ani. Na mmere pa mu no, ɛba no sɛdeɛ aba yi na ɛkɔpue hɔ a, ɛhɔ na abɛhu sɛ osika no duru mankyia fie a, ɛnyɛ sika. Ɛhɔ na abɛhu sɛ sikadwa no, ɛyɛ agudeɛ kɛseɛ na ɛwura te ho, nti ɔhunu sikani biara wɔ n'akakye hɔ. Saa berɛ na abɛhunu wo nana koro a ɔdi akonnwa ne nea ɔma ɔtumi sɛ tɔn wɔn nsaase no, ɛhɔ na abɛhu abɛkyerɛ mu. Ɛhɔ na wobɛhu sɛ manhyia fie wogyina yɛn wura anim a yɛtoa maa sɛ woafiri wo pɛ mu kasa koraa, kasa ho ɔdene. Adɛn na yɛtete kurom a yɛmpɛ asomdwoeɛ koraa da biara no amanneɛ ni hɔ, ɔhaw ni hɔ na onipa ankasa pɛ sɛ ɔkɔtwe ɔhaw ne amanneɛ ba. Yɛreka akyerɛ papa korɔ no ɔte hɔ no ɔno deɛ ɔse ɔwɔ sika no a yɛfrɛ no Naase Yosef hwan no a wɔn deɛ ɔgye nkurɔfoɔ nneɛma firi ne nsa no sɛ ma ɔma Monday nnuru ne yɛyɛ no ɔnhwɛ no ɔnyɛ na sɛ Monday Nyame anku yɛn na ɛkyena yi a ɛyɛ fiada yi ba na sɛ betafrakyɛ ne Saturday Sunday na wankum yɛn nyinaa na yɛbɛwura Monday no mu na mpanyinfoɔ yi ba na yɛkyiakyia mu wie na yɛ saa suban na ɔde to hɔ a ɔde ne nsa bɛka ne to aka sɛ wagya ne nan saa mene na aka akyi ɔyɛ ho hwee nyɛ yie ɛbɛmene ahunu wɔ Asanteman mu sɛ nyɛ obiara na yɛde sika tɔ no sɛ wanya ahemfo ne apolisifoɔ bi na yɛde sika tɔ wɔn a yɛhaw de sika wura ha a ɛntɔ nipa wɔ ha yɛbɛsekyere wo aka deɛ ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ wo na wanya wo ntoma pa afira wo yɛde nsaase no nyinaa ma wo nkoa na yɛsɛ tena kurom ha bɛyɛ dɛn Na sɛ wogye yɛn nyɛ nnipa na abɛtɔn ama wɔn. Saa nnipa korɔ sene wɔn a yɛadi kan atɔ anaa? Nti yɛmfa sakra wo nnuro sika nyinaa ma wo nko ara na obiara nni dwa wɔ hɔ. He na wokɔtɔ amane abɛwo fufuo adi? Adɛn na yɛ a na sikaniberɛ bɔ nnipa dam na moyɛ gyimigyimi mo mpɛsoa so saa? Nti montumi nyɛ adeɛ a ɛsɛ fata na kuro mfa ne ntoma pa mfira kakra? Montumi nni nokorɛ sɛ mpanimfoɔ a yɛayiyi mo a moda nkuraa no mma mo adehyeɛ mfiri proud sɛ yɛwɔ mpanimfoɔ bi di yɛn anim kakra koraa? M'ani firi adi a mebɛtoeɛ, me kurom Gɔɔ so man hene. Ɔkyɛɛ me prɔto ansa na Awurade reto nsa afrɛ me. Ɔse me nana yi, woatɔn me din akɔ akyire, woama Gɔɔ so anya animuonyam. Ne saa nti, kɔ, kyerɛ me borɔno a wopɛ asase wɔ so na mentwa ma wo. Mekɔɔ baabi a ɔno ara ne prɔto wɔ, mese hɔ ara na mepɛ. Mekaeɛ, ɛhɔ ara nso na ɔtwa de maa me. Saa na na nananom yɛ. Yɛtumi hwɛ akwadaa a wabɔ asi so a sika kakra wɔ ne nsam, ɔpɛ brɛ, ne aka akyerɛ sɛ, sɛ ɛbɛyɛ a wo sika ase nhye nti, bɛtu nsa kɛkɛ na yɛma wo asase. Ɛnnɛ monyɛ saa biom. Na onipa no tete ne mmɔwerɛm na ɔtumi tɔ asase no so a, afiri mu hɔ nso a, ɔsan sɛ apoobɔ. Saa adeɛ wei, ɛsi manhyia fie a, yɛ wura akyiwadeɛ no no. Ɔnhwɛ sɛ ne nana ketewa yi nkɔtete ne mmɔwerɛm akora sɛ watɔ plot, wadwene ho, wamfa ankɔgoro mɛdam ase, wankɔworɔ pieto, wankɔ ankɔbɔ akɔhwibra, na ɔso ɔpɛ baabi de ne ti ato na watumi agye awie sɛ ɔtɔn ama obi. Wei wotumi kɔka no manhyia fie, ɔduru hɔ a ano bɛfomfom. Saa gyimisɛm yi ɔntumi nkɔbɔ so wɔ hɔ. Nti sɛ monni mu a, na ayɛ mo sɛ manhyia Otumfoɔ no anim kɔ ɛdene, nti da biara mobɛsisi nkurɔfoɔ a, baabi aduru no bɛkɔ. Monday boro so na me me m'abufuo no koraa ba a, mɛfrɛ Otumfoɔ ne se na Nana abɛtena mu bi, na ɔno ara ate bi, na ɔno ara de akɔto ne ba no anim sɛ, sei na yɛyɛ sakra wɔ Noa a yɛde gu wo ho fi. Na afei mo gyimi no a ɛyɛ a mote hɔ a yɛka asɛm kyerɛ mo a montie no, na wɔahunu nea ɛwɔ mu. Deɛn na ɛyɛ a mogye no wiase a mo mo ma nnipa ahokyere no asetenam ma nnipa brɛ saa? Ɔno na anom atɔ baako bi wɔ Kumasi a mekɔeɛ a yɛde ayi pila asisi mu adɛn a re demarcation nam so na ɔmo nim nea ne dea deɛ. Na megye nana number na nana ɔfɛlumba nie Sompa TV yɛse masa mo se demarcation mabubu pila no nti mpaakyɛw mo duru ɛno ho a mo ntwam mpere de bia wɔ hɔ nti wohina asomdwem na tena wɔ baabi yɛ mɛyɛ asante adehyeɛ ne yɛankyɛ yɛ prɔto a nea yɛatɔ no mo nsa mɛsisi yɛ wɔ ho ɛneɛ meduru din ɛnenam ho menya hunu deɛ ɛbɛsi deɛ ɛne ɛsɛ yɛ demarcation astateɛ afiri me prɔto no ɛso ɛte asi ho deɛ na yɛ a mogyegye no wɔ wiase ɔmo bɛkoekoe ho wade asɛm koraa no no a wo nana nyansɛm no onim sɛ yɛde kwan bɛto adwa da ha ɛna watwitwa ato hɔ mo baa mo seɛ soso mo nkoa na monim sika die Nti nnɛ kuro bi wɔ a yɛkyekyere a wonnya mantam baabi. Obi yare koraa na ɛyɛ ambulance ba koraa buei. Fire service foɔ bɛwura fie koraa buei. Yɛateteɛ pɛyɛ deɛ adi nti no, nananom tiri mu pɔ a wɔde hyehyɛ asase no na wɔn asɛe no. Okay. Yɛ a yɛnyan nto wɔn mfa nkonkɔn hɔ. Yɛate wuo deɛ yɛnte nkwa deɛ. Na yɛnwɛn hwɛ Monday na Monday no ɛbaa na nkwa no ankasa koraa so mompusi hɔ no nso. Na producers me yɛn te nkwa no so deɛ sɛ wɔn na ɛtɔn hɔ nsaase na ɔnka nkyerɛ yɛn na afei deɛ ɔwɔ hɔ no yɛastate afiri hɔ na yɛatumi ako akɔ yɛn. Ok eh sɛ ɔkɔ ntɔnso nana sɛe nana sɛe nana sɛe na ɔwɔ filling station a ne ho nsɛm aba m'anim bɛɛ deɛ ɔdeɛ ɔ menim asoɔden ɛwɔ ne soɔ menim baabi a ɔno no ne ti da menim tirimude bi menim wɔn a wɔyɛ no yodiom yodiom ɛpɛ sika di Na mɛsrɛ fekuo fekuo ahodoɔ no a ɛwɔ Asanteman mu ha no, mɛsrɛ wɔn pii, mede kotodwe srɛ wɔn. Ɛɛ sɛdeɛ Santehene de asɛm ma wɔn a wɔdi no no, bebree nka nokorɛ. Pɛpɛsi panin aka nokorɛ de akyerɛ wɔn o. Ɛfiri sɛ, ɛɛ nananom som yɛn nipa no, ɛnyɛ yɛn na ɛsɛ yɛsom nananom. Ɛno nti na wopɛ kannifo a ɛwɔ w'abusua mu a yɛpɛ deɛ ne suban ɛyɛ na yɛde no adi hene. Ɛnɛ dɛ bɛn ne yɛhu yi? Sɛ Asantehene dane asɛm de ma fakuo bi a, na wɔn aborɔ kɔkɔ ano. Ɛno na ama saa berɛ no aduru baabi a na amanfoɔ so gu wɔn yam no o. Enti mmaa bi ne wɔn ani ɛden no, Asantehene firi sankɔ ase bɛsena aba bɛtena ase a, na wɔn ada fam. Menim sɔfobaa bi a me ne no di nkɔmmɔ a, sɛ yɛreka ɔhene hempɔn bi a na ɔno yɛ tumfoɔ adamfo paa no a, ɛna ɔte ntasu kɔkɔɔ kyerɛ na ɔgye ne firi akonnwa so a, na maame no ne ne di nkɔmmɔ no, ɔpɛ sɛ ɔsisi sɔfo maame no. Sɔfo maame no kɔkaa n'asɛm no, ɔrekɔdo no no ɛwɔ ɛde kɔ manhyia fie. Adɛn na fekuo bi pɛ sɛ mapa n'anim gu ase saa? Ɛnti saa Nana sɛɛ no amanfoɔ ɛbɔ ne din bɔ ne din no sɛdeɛ wɔyɛ ntɔnso nsaase no seesei koraa deɛ ɔba awura mu ɔsaka wɔ no na mepɛ sɛ wɔyɛ ɔhene bɛya ɛtie mu sɛ so ɔtumfoɔ abere mpɔn no koraa no saa na wɔyɛ wɔ Kumase ha anaa saa na wɔyɛ no wɔ Asante Asante ha anaa ah mmerɛ so sɛ nananom bi ka nokorɛ o Ɛberɛ so sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a nananom ɛsɛ wɔn mu otumfoɔ tie o. Eti sɛ ɛkɔyɛ nsasesɛm na sɛ otumfoɔ tu ahemfo no bi a, yɛ a na yɛ medɛ sɛ na w'adwene kyerɛ sɛ ɛbɛduru so. Sɛ wɔyɛ w'adwene sɛ wonka nokorɛ ɛma otumfoɔ din no ɛmpagya ɛnkɔ sɛ din a yɛte no saa berɛ yi na ɛnkɔ nkan a, ɛnɛ wiase nyinaa nim otumfoɔ. Ɛfiri sɛ sikadwa no wɔ tumi. Sikadwa no ama papa no anim akɔ nyam. Ɛno nti na Mahama ɔte nkran na wɔwɔ ne ministers no. Ɔpanin bi na ɔtɔn asase maa me wɔ Sakra Ondo. Panin a yɛfrɛ no sɛn? Kwame Boateng. Kwame Boateng. Sakra Ondo. Ɛɛ. Ntɔnso ne Sakra Ondo ɛfo asase no so. Yo, waa na aso ɔmo nkata w'anim. Na yɛsisiw. Wɔ korɔmfo. Mpakyɛw menyɛ korɔmfo biribi nti a. Ayɛ ntie wɛ. Adawoma eh, 2024 March no mu ɛna mekɔtɔ mekɔ mese mepɛ asase atɔ. Full anaa half? Ɛyɛ full. Okay. Ɛna mekɔtoo papa a yɛfrɛ no Kwame Boateng a na wɔn twitwa nsase ɛwɔ Sakra Ono ɛne Ntɔnsofoɔ asase so. Ɛna mehwɛɛ m'ani gyee ho ɛna yɛdii ano na metua ka. Enti ɛyɛ a na mewɔ hɔ na makɔ akɔhwɛ asase no so na medodɔ so kakrakra. Ɛduu baabi koraa ɔfrɛɛ me sɛ ɛso afu nti menyɛ na mbɛyɛ so adwuma. Ɛna me sɛ o sɛ megu ahoboa so. Wɔmaa wo nkrataa? Mepakyɛw ae wɔmaa me nkrataa. Okay. Ɛwɔ asese a. Ɛduu baabi koraa no ɔno afrɛ me sɛ ɛso ɛɛ menhwɛ na mbɛyɛ so adwuma. Ɛna me sɛ o megu ahoboa so. Nti ɔno apɛ machine koraa maa me ɛna medii kan kɔdwii asase no nyinaa so. Na ɛba ɛɛ last year December no mu a na mekɔɔ so. Mekɔeɛ a obi reyɛ so adwuma a wahyɛ aseɛ wato foundation koraa a ɔresi aborosan. Nti ɛhɔ ara na mebɔ pirii nipa no a ɔreyɛ filling wɔ asase no so no ɛna mebisaa no sɛ na hwan adwuma na ɔreyɛ na ɔde nipa no number maa me. Nti mefrɛɛ no na ɔno no bɔɔ din bi sɛ owura bi a yɛfrɛ no Nana Sɛe a ɔwɔ Ntɔnso hɔ, ɔyɛ filling station hɔ. Nana Sɛe? Nana Sɛe. Ei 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 filling station na ɛwɔ ano ha no. Anokwasɛm sɛ ɛɛ wokɔ Sakra wɔ no a sɛbea ku sɛbea nyɛ ade ɔhene ni hɔ. Ɛna wokɔ ntɔnso so so a ɛhɔ nso menim sɛdeɛ ɛhɔ nsɛnsɛm no teɛ ɛhɔ so ɔhene ni hɔ. Ba saa na na sɛɛ no mente aseɛ. Ɛɛ nsasesɛm bi a ɛbɛba afidie wei so. Wɔ abere a yɛwɔ Fox FM nyinaa no, ɛɛ obi a ɔyɛ ɔse Nana Sɛe, obi a ɔse Nana Sɛe, na mepɛ no ne dibrɛ ne sɛe. Odi akonnwa wɔ hɔ. Ɛɛ mebisaa mu no yɛse ne wɔfa na edi hene wɔ ɛno koraa ɛnyɛ Ntɔnso, kuro bi wɔ wofiri kuro no so a na wokɔ Ntɔnso hɔ. Wɔn nsaase na wɔn ne Sakrawonofoɔ bɔ hye na ne nana no yare kakra ɛɛ wɔn ne wɔfa no yare nti ɔno na wagyina mu a ɔte sɛ Ɛyɛ din Nana Sɛe anaasɛ wɔyɛ ɔhene a yɛato ne din Nana Sɛe? Wɔnyɛ ɔhene. Deɛ ne filling station mmienu wɔ hɔ no, ne ho nsɛnsɛm mente aseɛ. Wɔhwɛ akyire. Wɔde no asi ne nan so koraa wonsua nkyerɛ obiara. Nti Asanteman nnim sɛ ɔyɛ ɔhene. Nti wokɔ ani esi aborosa wɔ w'asase no so. Yɛntie o. Foundation no awie a, eh, watwetwe pillars no apue na Mm. wayɛ filling no. No, okay. Ɛna mede kɔtoo eh, Kwa, eh, Mister Kwame Boateng anim. Wɔn na ɛtɔn maa Ɔno na woɔ. ɛtɔn maa me. Ɛna ɔno nso manya nteɛ sɛ ɔno asase no ɔtɔɔ no wɔ ɔpanin bi a yɛfrɛ no Ntinimo a ɔyɛ Sakra Ono abusua panin. Mm. Wɔn na ɛyɛ wɔn nsase nti ɔno no tɔ firi wɔn hɔ ɛna ɔno nso yɛ dɛ ɛretɔn. Nti ɔmaa me kɔhyiaa papa no. Ɛna mede too n'anim sɛ deɛ aba nie nti ɔmo yɛnkɔyɛ police report ɛɛ yɛnkɔyɛ police case. Ɛna ɔse saa nipa no a watɔ asase no ɔmo de ne ho asɛm bebree akɔ Mampɔnten police station a ɔmo kɔ a ɛnkosi hwee ɔmo toa so de kɔ Wɔn de kɔ police station kɔsi aga. ɛnkosi baabiara. Wɔn ntumi nyɛ ho adwuma. Daabi. Anaasɛ wɔn gye sika di a na wɔn agya akyire die. Ɔn according to deɛ ɔka kyerɛ me deɛ ɔse wɔtuatua sika ma wɔn. Ɛma Mampɔnten Saa na apolisifoɔ no. ɔno ka kyerɛɛ me. Ɛnɛ deɛ nsaase nyinaa apolisifoɔ ka ho asɛm. Ɛwɔ Mampɔnten hɔ. Katakyie, enti wode kɔɔ Mampɔnten police station nti ɛbaa saa no wotumi kɔe anaa woantumi ankɔ? Yɛntie o. Nti ɛkɔbaa saa no ɛna meka kyerɛɛ no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a me nso sompa mehwɛ asɛmpɛ nipa dwumadie paa. Na wɔfa Lumba koraa yɛ me wɔfa. Mekaa saa kyerɛɛ wɔn nti, sɛdeɛ ɛte biara mede ba abɛyɛ dɛn? Ɛba abɛdan mo na magye m'asaase afiri wɔn nsam. Ɛna ɔno koraa ka kyerɛɛ me sɛ, Dza Kwame Boateng ka kyerɛɛ me sɛ ɔno no, mine a pa Nana no a sɛ wɔn agye nsaase more than 50 plot koraa afiri ne nsam a. Ɛyɛ Nana sɛɛ no. Nana sɛɛ no. Asaase a wɔsakra wɔ no. Ae, wagye bɛyɛ Wɔn ne wɔn na ɛbɔ hyeɛ anaa? Ɔne wɔn na ɛbɔ hyeɛ. Saa nsaase ɛɛ. Enti ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Sakrao no nsaase no bi aba abɛdi Mampɔntenfoɔ diem. Na ɔno koraa ɔyɛ hwan wɔ Mampɔnten hɔ, ɛɛm, Ntɔnso hɔ? Yɛnnim ne diberɛ a ɔwɔ hɔ. Deɛ yɛnim ara ne sɛ ne ne wɔfa na ɛdi adeɛ. Ne wɔfa na ɛdi adeɛ. O dabi, nyɛ a na binom mfa Asante nni agorɔ. Yɛnni agorɔ wɔ ha o. Nana sɛɛ no, me deɛ me me no, me nhwehwɛmu ne deɛ me menim sɛ Ntɔnso ɔhene nni hɔ. Ɛno nti koraa kɛntɔnso koraa no, abakɔsɛm kyerɛ sɛ sɛ ntɔnso koraa no, yɛma obi aba abɛhwɛ ntɔnso so a, kɛnsuta man hene na ɛhwɛ ntɔnso soɔ. Sɛ obi tɔ asase koraa no kwan, ɔno na koraa na kɛsɛ ɛsan, na ɔno anyɛ niberefoɔ a, yɛmu sɛ sɛ saa na na sɛ no wɔyɛ hwan a? Agye sɛ mɛyɛ kɔ manhyia. Tie sɛ w'asase no obi asi so dan. Deɛ ɔtɔn maa no no sɛ woka kyerɛ no ɔse sɛn? Ɔse. Wogye wo sika na ɔma wo asase foforɔ. Na mepɛ asase foforɔ. Ɛna ɔse sɛn? Ɛna ɔse me nka me me sɛ me ɛɛ me wɔfa no ɔfa Lumba deɛ a ɛneɛ me ne no nkasa na yɛmmɛka ne ho na yɛ ɔmpɛ nipa bi a n'anim ɔɔdu na yɛmfa asɛm no nyinaa nkɔdan Manhyia na wɔn adi kan atu anamɔn wɔ Manhyia na esiane sɛ wɔn nnya nipa bi a n'anim ɔɔdu a ɔbɛtumi akɔ Nana anim nti ɛna me me deɛ meka kyerɛ no sɛ me deɛ Na dɛn na ɛsɛ kɔba saa no a wɔn na wɔwɔ sakra wɔ no a wɔyɛ adehyeɛ no? na obi bɔ wura wɔn nsaase mu, na adɛn na wɔn mmɔ mu mma ne yɛnnidi wɔn mfa wɔn nkɔ manhyia, ne yɛnkɔka asaase no ho asɛm, ɛfiri sɛ saa na na sɛ ne ho nsɛm aba me m'anim koraa no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno ne asɛm no, nti me deɛ meka kyerɛ no sɛ me m'asaase na me deɛ mehia, mentumi mma mɛka ne ho sɛ afe na eh, ɔno Afei na ne akɔtwe deɛ manso dodoɔ kɛse no, ansa na wanya ne deɛ w'asaase. dodoɔ no me mɛka Ɛnyɛ ho. anto anyɛ antua, adɛn nti na wɔmfaa sika maa no, woanka sikasɛm. Me ne no nka sikasɛm. Eh, producer bɛn na na di asɛm wei akyi, ɔmmra mmɛkyerɛkyerɛ mu yie. Wɔmmra mmɛkyerɛkyerɛ mu baabi a wɔadi nkɔmmɔ akɔ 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 akɔduru. Ɛyɛ asɛm foforɔ o. Papa yi asɛm na adi akyire. Awofo so eh, papa yi asɛm no a eh, anaa aberante yi asɛm a ɔno de bɛdan yɛn no, ɛyɛ nokorɛ. Na eh, nipa no a ɔtɔn asase no maa no no, na yɛgu so ara refrɛfrɛ no sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nsa bɛtumi aka no. Nti yɛgu so frɛ no, sɛ yɛn nsa ka no a. Na mmom me ne no di nkɔmmɔ no, n'anomu asɛm a eh, ɔno de dan ne nyinaa ne sɛ, asase no, aberanteɛ yi bɛtuaa sika 200, 250 million de maa no. sɛ ɛɛ nka asase no mfoma no. Na aberanteɛ yi ara na ɛpɛɛ besea kɔdwui asase no so. Na ɔkɔdwi asase no so no a wɔreyɛ adwuma no ara, aberanteɛ no kɔtwaa ne ho aba. na nka deɛ ɔkɔpa anwea na nka ɔtwa blocks agu ɛyɛ ɛɛ wɔde sɛ asase no so. Ɔkɔ baeɛ a na wɔntua. Kurom ha, wɔn a wɔwɔ sika ɛ wɔwɔ sika sene yɛ yi na nipa korɔ no de anwea bɛgu so a, kyerɛ sɛ wastate a wato foundation a wasi a ɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ no aborosan ara ne sa. A hwan tɔn maa no? Ɔse ɛyɛ kyerɛ sɛ nipa no a ɔpɛ deɛ papa yi Nana sɛe no a papa yi kɔtɔɔyɛ no firi hɔnom no. Wotɔ w'asase firi Nana sɛe hɔ. Kwame Boateng hɔ. Ɛna deɛ wokɔdwii so no nso tɔ firi hwan hɔ? Wei na ɛkɔdwii so o. Mene sɛ wodwii so no, nipa korɔ no ɔno yɛɛ sɛ ɔno nso bɛ develop anaa wobɛsi aborosan no nso tɔ firi hwan hɔ? Enti na akɔ akɔyɛ Kwame Boateng versus Nana Saa na sɛe. ɛteɛ. Enti eh, which is which? Wo asase no wɔ hefa asase so? Ɛna Nana Sɛɛ no nso didi kɔ Ntɔnsofoɔ asase mu. Adɛn nti na wɔdidi kɔ hɔ? Yɛnya abusuafoɔ no bi ɛbɛhu emu bɛda Ah, hɔ. megu so ɛrehwɛ sɛ yɛbɛnya abusuafoɔ no bi. Nti ɛno na Ofosu, eh, wɔno no se ɛberɛ a wɔn kɔ akɔyɛ adwuma no because Sakra Wono no, eh, ɔhene ni hɔ. Nti ɛno na Nana Sɛe a wɔno no, eh, ne filling station ɛwɔ ɛkwan yi so. Nti ɔkɔɛ na Nana Sɛe no wɔfa ase. Ah, yɛnya yɛnya aberanteɛ no wɔ ahoma no so. Mɛyi ma me ne ne Yɛnkɔ ne nkasa, nkɔdi ma me ne nkɔmmɔ. ne nkasa. Ah. Katakyie mpom te sɛn? Paapa me ho yɛ na mo nso ɛ? Yɛwɔ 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 ahoɔden paa sɛ akwabaa no. Ɛɛ wo din de sɛn? Mepa kyɛw, me de Kwame Boateng. Ɛɛ Panin Kwame Boateng, aberanteɛ bi a yɛfrɛ no ɛɛ Thomas Akowa se woato asase ama no. Akyire no ɔkɔeɛ na obi resi dan wɔ so. Sɛ ɛyɛ wo na asan akɔtɔn ma obi foforɔ oo, anaasɛ obi na asan abɛwia asase no, ɛto gye wo ara pɛ. Katakyie, ɛmu nkyerɛmu ne sɛn? Ɛɛ Katakyie, wo nso wo din no de sɛn? Mepakyɛw, me papa, mepakyɛw, mede Kwame Boateng, yɛ a mefiri Sakra Ono. Nɔke, Kwame Boateng, ɛɛ Akowa se wabɛtɔ asase wɔ hɔ. Wɔtwaa ne ho aba na wakɔ akɔpɛ sika kakra na wɔde abɛbɔ sese bi ama ne yere ne ne mma na daakye wɔn anyɛ mmɔbɔ a wɔbaeɛ obi resi dan wɔ so. Na wo na wotɔn maa no, na wo na atɔn maa nipa foforɔ, anaasɛ sɛn na ɛkɔbaeɛ? Mu nkyerɛmu, w'adaworoma. Me wura, meda wo ase paa, meda wo ase. Na mpanin se, eh, nsuo tene ara ne kɔduru simpie a, ɛsan san n'akyi. Mentumi Na mforo ɛnyɛ bepɔ. sɛ saa eh, moa mpanimfoɔ te sei a na me m'ani abere a merehwehwɛ mo no, moa na sɛ mewei abɛdi mo anim. Mepakyɛw, menkɔtɔ asase no bio. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛyɛ eh, Onoo kuro no yɛ nkyɛmu mmienu. Me meyɛ ɔhene yere Nana Boama Sepa. Ɔno ne fa ɛna me mefiri. Ɛna ahemfiefoɔ no nso wɔ hɔ. Enti ahemfiefoɔ no hɔ asase na me mekɔtɔe. Metɔɔ 12 plots wɔ ahemfiefoɔ hɔ. Ɛna mehyɛɛ aseɛ sɛ meretɔn. Ɛna me nua yi baeɛ a ɔbɛtɔɔ bi. Nti me nua, me ara me ne no kɔɔ ne fie ɛna ɛkɔgyee ne sika yɛ a mede asase no maa no. Nti wɔn ara me monitor hɔ nsase no nyinaa a mede amema nkurɔfoɔ no. Afei da koro pɛ metee yɛ a yɛse Landguard foɔ aba Wonoo nsase so. Na mesɛ ah Landguard? Kwaabere ha. Ɛdeɛ bɛyɛ a eh, Landguards. Ae. Na vigilantism si atwa mu wɔ Ghana ha. Papa wo deɛ yɛse Landguard aba Wonoo nsase so. Na mesɛ Landguard de Wonoo. Papa Asagorɔ yɛni baa yɛn ho so a, Osei Tutu no a ɔyɛ filling station wɔ eh, Kyɛw baabi no, kuro no yɛne ne mmɔ hyeɛ o, nyɛ sɛ kuro no yɛne ne bɔ hyeɛ. Eh, na deɛ wɔn frɛ no Nana Sɛe no. Ae, wɔno ne Ntɔnso na ɛbɔ hyeɛ, ɔno ne wɔfa na ɛyɛ ɔhene, ne wɔfa no yɛfrɛ Nana Baafoɔ Gyima. Ne wɔfa no yɛ ɔhene wɔ fa he? Ɛwɔ Kyɛw baabi, Ntɔnso Kyɛw baabi. Ɛno deɛ ɔyɛ ɔhene wɔ Tew baabi hɔ. Ae, ne wɔfa na ɛyɛ ɔhene wɔ Tew baabi hɔ. Na ɛnyɛ ɔno mmom na ɛyɛ ɔhene no. Na ɛɛ ne wɔfa no, ɔda so di hene wɔ tew baabi hɔ. Mepaakyɛw, ɔda so di hene seesei ara. Na okay, Enti no, yɛntie o. deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ wɔde Langard baa asase no so. Enti wɔbaa Langardfoɔ no abɛduru no, na wɔahwɛ mo a moreyɛ adwuma no, na wɔabisa sɛ, Mo nkrataa wɔ he? Site plan no na wɔrepɛ. Enti wɔnya nya site plan no na wɔde akɔma Nana Sɛɛ no, na ɔde sɔbea foforɔ aba. Enti wo krataa no wɔbɛgye afiri wo nsam. Seesei ɔno ara bɔ ne ho hene de otumfoɔ din na ɛtɔ asase no o, nyɛ sɛ bi a wɔse otumfoɔ ne yɛ Nana Mampɔn a wɔnyaa no baabi kɔeɛ no, wɔn mmienu na wɔmaa no kwan sɛ wɔntɔ asase no mfa sika no bi mmra ahemfie. Ei, Me ne wo kasa gyina hɔ, gyina hɔ, katakyie, nkɔfa asɛm kɛseɛ mma. Paapa, Asɛm asɛm a ne meka fie. no gyina me ne Ɛɛ, wose, wose Nana sɛe no, ne wɔfa mmom na ɛyɛ ɔhene. Me paatɔ ne wɔfa na ɛyɛ ɔhene. Ɛna ɔno de Santehene din retɔn nsase no ne Mampɔnhene a wanya no baabi kɔ sɛ wɔtɔn wɔn mmerɛ wɔn sika no bi. Me se me wɔ recording wɔ me phone yi so o, nyɛ sɛ bia me ka no m'ano fafa o, biribiara me ne producer di nkɔmmɔ sɛ Dwoada me ne kuro no nyinaa mpanimfoɔ bɛba mo anan so, na me me firi hwehwɛ Ɔfalumba nyɛ ɛnnɛ na me nya ɛkwan a mɛfa so a mɛhu papa no, nti sɛ na deɛ ɛrekeka korɔ no na me bɛnya mo na me ne mo ayɛ dɛn akasa, nti ɔsɛ tutu no afɔme group a papa sɛ woyɛ mistake nkorɔfoɔ no bɛbɔ otuo wɔ asase no so. Mewɔ Meyɛ record mewɔ record a me a me ne wo kasa yi wɔn akyerɛkye me ama IGP ɛsoma nkorɔfoɔ baa wo nui nansa yi recording no wɔ apolisifoɔ ne hɔ seesei a yɛante ho hwee wɔn abɛtwerɛ onuu kuro no nipa bɛyɛ 50 ɛse 70 ano asɛm ɛbɛsi nnɛ yi a me ne wo kasa yi yɛante ho hwee na sika a yɛhwie gu ɛwɔ asaase ne soɔ no a apolisifoɔ no agye adie no meka wo nan sɛ Ɛɛ apolisifoɔ deɛ he? Apolisifoɔ no yɛse yɛfrɛ apolisifoɔ bi anti landguard yɛ wɔn wɔ central wɔn na ɛba hɔ. Wose yɛse yɛfrɛ wɔn sɛn? Anti landguard anti landguard. Anti robbery anaa anti landguard? Mepakyɛw yɛwɔ anti robbery no wɔ hɔ ɛna anti landguard nankasa nso wɔ hɔ. Ɛɛ no hwan na ɛteeɛ? Deɛ no deɛ mepakyɛw wɔn di. Na wɔn nim sɛ Asante yɛ otumfoɔ sɛ tutu deɛ na anti landguards no so wɔ me menim anti landguards foɔ. Wo deɛ paapa mese Nyame adom a me ne mo mese mo ara na na mehwehwɛ mo nti Nyame adom a manya mo yi no me otu o Nyankopɔn yɛ adom a Adwoada me ne kuro mu no nyinaa mpanyinfoɔ bɛba mo nan so nti yɛn yɛ yɛakɔfa saa nkorɔfoɔ no sɛ wɔn mmɛhwɛ wɔn baeɛ wɔn se criminal aspects ɛne causes of damages ɛna wɔn bɛhwɛ no wɔ asaase no so na mine ankasa deɛ obiara ntumi nkɔ hɔ sɛ ɛyɛ dɛn ɔɛ wɔkɔkye no ampa ara bɛsi nnɛ papa no obiara invite no wɔ Sɛntra da ɛna onufoɔ no ara ɛna yɛkyekye yɛn ɛna yɛkyekye yɛn enti asase no onya ba so nnɛ papa na ɔde ne landguard no ba na sɛ yɛ onuoni na ɛtɔn maa wo a meka soro ka fam sɛ woanhwɛ a sɛ wɔbɛsi abo wɔ no enti gye sɛ wopɛ wodwane ɛfiri asase nso ma ne fa seesei menha m'ani nka asɛm a watɔn asase boro 2700 ɛwɔ Sakra Wunu asase so. Ɛɛ ɛɛ ɛyɛ nana sɛe no. Na na ɔhan sɛ tutu no, wɔno abɔ ne ho safohene, na seesei no, nipa a ɔbɔɔ akonnwa maa no no wɔ ɛɛ, ɔde sɛe, aso ase, Nana Nkwantabisa, Otumfoɔ Hemfo ne bea, yɛsɛ wɔn na ɛbɔɔ akonnwa de maa no. Seesei akonnwa no a ɔbɔ maa no no aboro ɔno ɔhene no koraa a ɔbɔɔ akonnwa no maa no no so. Ɛkyerɛ sɛ, wode n'asɛm kɔ Mampɔnkye a, Mampɔnkyefo, me, me ne wo kasa, me kookoo 2½ acres, wɔadwi ne nyinaa ato agu. Ei! Adan a ne asisi no wɔ hɔ nyinaa, adeɛ kyeeɛ na papa no akɔdwi hɔ nyinaa, ne nyinaa mɛma mo Ɛɛ, pa, panin pa yi, na ɛɛ, ɔhene a anaa akonnwa a yɛabɔ ama no no, ɛɛ, saa na akonnwa no yɛabɔ ama no no, yɛsɛ wɔmfa mmɛdi sakra wɔ no hene, anaasɛ ɛɛ, saa ɛɛ, mampɔ ɛɛ, ntɔnso tew baabi no, ne wɔfa no akonnwa no, ɛno na wɔredi anaa, na wɔde abɛbɔ awura obi nsaase sɛ mu saa. Mepaakyɛw asɛnsɛbɛ yɛnni kamafoɔ paapa sɛ yɛsi yɛwɔ kamafoɔ a na yɛtorɔ wokɔ wokɔyɛ case wɔ mampɔnten a mampɔntenfoɔ no fa phone kwa na wɔn afrɛ no a da saa berɛ no nso obi koraa kɔnom tramo a tramoni no deɛ yɛakye no ahyɛ mu wokɔ ayi a central me me ne wo kasa yi centralfoɔ bɛkyee me na awerɛhosɛm ɛwɔ mu ne sɛ Wɔne obi a ɔnyɛ Asanteni a me mɛkɔtoo no no reka kyerɛ me sɛ Nana Sei Tutu nsase na mom te wɔ Nohɔ motɔn a yɛde me rekɔ kɔɔto wɔ nsasesɛm ho wɔ berɛ a me ara menim sɛ asase wei yɛ me m'asase na me koraa mefiri kuro no mu meresi me dan mpo no wɔka kyerɛ me sɛ sɛ mammɛyɛ allocation paper wɔ ne hɔ a wɔbɛbubu me borɔgo fa na deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ mayi me phone a saa nneɛma no nyinaa wɔ so no phone asɛe yɛ a mantumi amfa ango Google hɔ. Enti osei tutu no deɛ paapa sɛ nyɛ mo yɛ a manya mo ne mo kasa yi deɛ a, menyi nni sɛ Asanteman mu ha yɛbɛnya obi ama no de yɛakɔ Otumfoɔ anim. Kyerɛ sɛ Apagya hene asɛm a me ne wo ka reka yi, Nana Pagya nnim asɛm no mu. 2½ years ni, ɛɛ yɛ Nana ɛɛ Kyame Bonsu, mede mede Ono mpanimfoɔ no bɛba, obiara a ɔwɔ as asase wei ho asɛm, ɛɛ ma Mampɔnfoɔ yɛkɔ wɔn hɔ. Wɔbɔɔ Nana Mampɔn hene din, yɛkɔɔ Mampɔn ahemfie. Saa berɛ na yɛ Nana, saa berɛ Otumfoɔ Onyankopɔn ato ne nsa afrɛ no, ɛne yɛkɔɔ hɔ. Mampɔnfoɔ hyɛɛ yɛ da sɛ da sei mommra. Yɛkɔeɛ a wɔn see, Aa yɛafrɛ papa no, yɛfrɛ no a wɔmma, enti wo deɛ yɛbɛsan ama mo da foforɔ bɛsi ɛnnɛ yi a me ne wo kasa yi, Mampɔn Traditional Council, mekura wɔn lɛtɛ yɛ a wɔn ɛɛ ɔde sɛ Mampɔn Traditional Council ɛno ne Ɛɛ ɛɛ Katakyie wotie me? Papa metie o. Wotie me? Paapa me tie o. Ɛɛ baabi a waka asɛm no akɔduru koraa me se afem. Na saa Nana Sɛɛ no a yɛka n'asɛm no, ne ho nsɛm ma afie akora bɛboro du. Ɛno nti ɛmmra so sɛ ɛwɔ sɛ yɛma Asantema wura so teɛ. Asante wɔ wura. Ɛno nti no, ɛɛ fa ɔkasa no si a na ɛfa wo mpanimfoɔ no bra yɛmmɛka abakɔsɛm sɛ obi a ɔte ntɔnso tew baabi tumi bɔ wura mu ɔsakra wɔ no kɔto asase deɛ a ne yɛahwɛ deɛ ɛkorɔ san sɛ ɛɛ saa nsɛm wei na Asantehene wɔn sosɔ soɔ no. Ɛnti mo dɛ ka wakoma to yɛ mu ate. Ɛpɛ nipa ka wakoma to yɛ mu asase no nsa bɛka. Wawo sɛe. Ona sɛ ekura ka nnuru akyiri. Bɛ mɛma asɛm no ankasa na ɛyɛ ɔdɛ. Daabi sɛ ahokyere no nti. Maame no maa me gyaee sukuu, book a ɔbɛtɔ ama me nti. M'adamfo no kaa sɛ mennim adeɛ no, a me nso mete class a mennya book ntwerɛ mu. Sane sɛ mannya papa bi amma no anhwɛ me. Maame no sɛ ɔbɛhwɛ me so so a, ɔse mennim adeɛ nti no, ɔntɔ books ma me na mede gyaee sukuu no tenaa fie. Nti anwummerɛ wo haw paa ne Nti sɛn? anwummerɛ me haw paa ne sɛ, seesei ɛnam sɛ ɛnomesɛm no, mekɔ baabiara a, yɛse menkɔpa Me ma eh, me maame nnim. Me yale, Ofosu, me yale paa sesei atwa sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔyi ma wo deɛ Ei! to twene. Wawo deɛ, Me pa kyɛ ɛda so dam. Ɛda so hyɛ m'ayaase a. Yɛnyɛ nyiyi deɛ Yɛnyɛ nsuro, Nyame wɔ tumi. Pa kyɛ yo. Sɛ yɛakɔyi deɛ a, sane sɛ eh, nansa akɔdaa a megyegye sika wɔ afidie so maa no, yɛyi ne kidney baako. Kɔdaa koro yi ara, cancer wɔ ne mogyaa mu. Na wɔn a wɔne Kuropɔn Tweaduampɔn Nyankopɔn yɛ adwuma no se, A, sɛ ka yɛnyi mfiri hɔ deɛ a, nti ma ne nwɔ hɔ, Nyame bɛyɛ wate. Nti nome nsɛm bɛɛ paa na maame wo taa, ɔtaa ka bi kyerɛ wo ɛyɛ ɔya paa? Deɛ ɔka kyerɛɛ me ne sɛ, me mɛbrɛ, menhu me ho ano da, yiedie de yiedie deɛ, ebi mma m'abrabɔ mu da, Ofosu, me nyini yei soso no, mehwɛ ahokyerɛ ne yale a menam mu no a, Ɛyɛ nokorɛ, me, makɔ asɔfoɔ nyinaa so, sɛdeɛ adunsifoɔ koraa, abosomfoɔ nyinaa koraa, makɔ hɔ. Ne nyinaa wokɔ a wo maame din ne Ne ɛbɔ? nyinaa mekɔ a me maame din ne ɛbɔ. Sɛ wɔno na ayɛ wo saa? Mepaakyɛ ae. Na wo nua mmienu no a aka no nso ɛ? Mepaakyɛ deɛ medi n'akyie no, ɔno nso afiri mu. Nti aka me ne m'akyiri ba no. Na ɔno nso yɛ dɛn? Mepaakyɛ, ɛno deɛ mede bɛto, ɔyɛ, ɔyɛ adwuma wɔ aban mu nti. Na kyerɛ sɛ ɔno deɛ kakra wɔ ne nsam. Ɔno deɛ kakra wɔ ne nsam. Nti ɔmaame no pɛ n'asɛm. Nti ɔmaame, ɔno nko ara ne ne ba a na ɔpɛ n'asɛm. Me nua no a ɔfiri mu sei no, na maame no mpɛ n'asɛm. Na wo papa abusuafoɔ no nso wɔ he? Seesei, me papa abusuafoɔ no, baako pɛ na aka no. Aka baako pɛ, nso kuro wɔ yɛ kurom. Na na ka ka wiase deɛ ka ntifo ni hɔ deɛ a, ka apagyafo wɔ hɔ. Sɛ ɔmaame na ɛso ɔno ɔmpɛ wo, na ɔde nnome bɛgu so deɛ, na ka akɔ wo papa fam. Ɛhɔ so aka baako pɛ. Ɛhɔ deɛ biribi papa biara nni hɔ bio. Tie sɛ nnome no ama meka gu so na wosusu sɛ ama abrabɔ nkɔ yie. Ama abrabɔ nkɔ yie mfa ma me. Ɛyɛ asɛm o, ano adi nkyene di mako. Bɛrima biara a ɔbɛba m'akwan mu biara, ahokyerɛ nko ara. Bɛrima no mmom. Menya ne no tena nko ara deɛ a, ahokyerɛ nko ara. Ɛna ɛbɛkɔ bɛrima no so. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Saa de ɔbɛdwane agya wo. Ɛdidi mu ara koraa ma seesei bɛrima a me ne no te hɔ, ɔnom nsa, ɔnom jɔɔto. Enti no ɔnya sika nso so a na ɔde reko me so me yale. Menyaa sika a mɛyale seesei a. Adidi mu ara seesei akɔwie me sei a yɛkɔ akɔyi Bɛrima no bɛba w'akwaa mu no, wɔyɛ ɔdefoɔ, kakra wɔ ne ho, nanso ɔde ne ho kaa wo no ara. Maame yɛ a woso daeɛ a wohu sɛ ɛɛ bɛrima no reda wo daeɛ mu. Mepakyɛ ae, mehu bi saa. Ɛmaa mekɔɔ odiyifoɔ bi hɔ maa no yɛɛ akwankyerɛ maa me. But ɛfiri hɔ no deɛ menhuu biribi saa. Na bɛrima no a me ne no te seesei ara no, ɛna mmerɛ bi na me ne no metɔn aduane ne gale wɔ ne fie anim, fie a yɛkɔtenaa mu no. Enti maame bi ba de kɔkɔɔ brɛɛ me, na menni hɔ. Enti ɔbaeɛ no, na mese kɔkɔɔ no koraa makɔ akɔfa bi. Enti ne deɛ no, mentɔ. Na so ɔbaeɛ nso so no, yɛka kyerɛɛ no sɛ merekɔpɛ kɔkɔɔ no bi atɔ. Ofosu, Maame yi, sɛ manya de aba no deɛ, nyɛ adeɛ sɛ mede bɛkɔ. Me nso megye kɔkɔɔ no ka me deɛ no ho a, ɛnyɛ yie. Ebi bɛporɔ. Ɛna ɔkasa tiaa me na me nso mekaa bi tiaa no. Ofosu, ɛdii bɛyɛ sɛ nnawɔtwe a me na makoakoa me stroke akye me ara ni. Nyɛ asɛm ketewa. Nti ɔfee so na yɛde me kɔtooeɛ. Nti meda hɔ ara na maame aberewa bi kaa sɛ, M'awuraa, na ɔno nso so da me nkyɛn. Na ɔse, wo yareɛ no nyɛ hospital yareɛ. Nti no fa kɔhwehwɛ mu. Enti na baabi a mete nso sɔfo bi wɔ, odiyifoɔ bi wɔ hɔ. Ɛna meduruu ne kwan ano no, ɛna mete nne bi sɛ, na kaa a wakɔbɔ no hospital nyinaa koraa no, wo ho antɔ wo. Na ha a worekɔ yi deɛ, ɛdeɛn na ɛbɛyɛ? San kɔ fie. Enti me kunu no, barima no nso so, na ɔwɔ babaa hɔ. Na ɔse, Ma, na adɛn na woasan aba? Na mese, Meduu kwan no ano no, ɛnne bi akasa akyerɛ me nti ama masan asan. Na ɔse, Oh, ma, ma memfa wo nkɔ. Enti yɛduruu odiyifoɔ no anim, na ɔse, Ah, wonni ani, so wo ne obi rekɔko? Nti na ayɛ sɛ ɔkaa sɛ menni ani, me ne obi rekɔko. Na ayɛ sɛ maame na ɔde kɔkɔɔ no brɛɛ me, mepatwaae. Ɛna ɛneɛ odiyifoɔ yi sanesanee me ana me ho tɔɔ me na mekɔɔ fie. Woankɔpa no akyɛw? Manhu no koraa. Mennim nipa korɔ. Na kyerɛ sɛ ɔnni ntam hɔ? Ɔnni hɔ koraa. Mennim. Ɔnam ne baabi na ɔtɔn ne kɔkɔɔ? Mepatwaae. Na kyerɛ sɛ kwaa bi so yɛasoma no o. Mepatwaae. Sɛ nso wadane ne ho na ɔbaeɛ deɛ a. Enti wei na Ofosu adidi mu ara na mebɛda so daeɛ. Na ayɛ sɛ yɛabɔ dwa ɛna megyina hɔ na me maame te mu na nipa no a da anisoɔ no mehuu no no. Kɔkɔɔ no. Mepatwaae. N'ani abere ɛreka kyerɛ me sɛ saa ɔbaa wei sei wabɛgye me kunu na ma mede no afa kwan bebree so ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyaa bɛrima no ama me. Na me na medanee me ho nipa ɛbɛɛ anisoɔ bɛtɔn kɔkɔɔ maa wo nti ɔka a Na me maame nso abisa me, daeɛ no mu o, na wabisa me sɛ asɛm a wɔreka no ɛyɛ nokorɛ? Mese aane. Wɔse wo yare kɔda ɔfe so nyinaa, saa yareɛ no nyinaa me na meyɛɛ wo saa. Ɛyɛ kɔkɔɔ wura no. Mepaatwa aane, daeɛ no mu. Na me maame nso so abisa me sɛ ɛyɛ nokorɛ? Mese aane. Enti me ba a ɔtɔ, ɔdi kan, ɔnim bɔɔlbɔ paa, aborɔfo ani gye akwadaa yi ho, wɔyɛ sɛ wɔbɛfa no akɔ a, na ne nneɛma ayɛ basaa. Tɔ da no akwadaa no te hɔ sɛnn, Bɔɔl no koraa wɔntumi mmɔ na wɔasan de no abrɛ me. Enti yɛ na da yi no ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ wopɛ sɛ wo ba wo ba panyin no tu kwan kɔ aburokyire, sɛ woannya bɛrima no amma me a, me nso memma bɛ wo ba no ntu kwan nnɛ, ntu kwan akyina. Na kyerɛ sɛ bɛrima a woware no yi anaa? Mepa kyɛw, ae. Bɛrima yi a meware Na no kyerɛ nso sɛ ɔno problem. ɔno no ɔde ne two firi apire. Ɛna me nso makɔtɔ mu. Nti Ei. me mewɔ haw, Ɛyɛ ɛna asɛm. bɛrima yi nso so de yɛ so. Nti daeɛ no mu deɛ, na ɔbaa no ani abere a wɔrete me wɔne a, me nso mehunu sɛ anisoɔ no, ɔno na ɛde kɔkɔɔ hyɛɛ da brɛɛ me a ɔne me bɛkoeɛ a afei wɔde yareɛ bɛtoo me so a mekɔbɔɔ ka wɔ ɔfe so nyinaa so ankɔsi hwee. Sɛ ɛnyɛ odiyifoɔ no a mekɔɔ ne hɔ no a, nka ɛnne nka menya stroke. Ɛne sɛ Nti still seesei a. a no w'awodeɛ no deɛ na ama deɛ na aba ho? Mepakyɛw ayi aba fam a, doctors no sɛ te sɛ wɔyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛnya ahoɔden na mede ayɛ m'adwuma. Awodeɛ no apem aba fam. Mepakyɛ ahe. Gye sɛ wɔn yi firi hɔ. Mepakyɛ ahe. Nyame bɛyɛ. Amen. Wate. Amen. Prophet me mo akɔ aba. Megye wo so Maame ɔpanyini. ase me ase fem o. Ɛɛ yɛbɛdɔ mo asukwa na yɛahwɛ. Mm. Ɛɛ Prophet Joseph Mensah ɛɛ Bible nokwafoɔ no no ɛɛ mo hyia na yɛ a mo nna n'ase ma me san sɛ yɛne ne di dwuma yi yɛ brɛ paa koraa nsa na yɛnya no sɛ Prophet bra ne yɛni dwuma na nnoɔma nkɔ waano waano. Ɔse dabi, eh, mo dwumadie no ayɛ me ayɛ me fɛ, asɔ m'ani, nti mɛba na maba abɛsɔ asɛmpi nipa asene. Eh, mete asɛm wei, m'ani gyee. Obi a yɛrekɔpɛ ne ne nna bɛdi dwuma ne yɛbrɛeɛ na afei ɔbaeɛ ɔse dabi, mɛsɔ mo asene deɛ. Prophet Nyame nhyira wate. Amen. Nyame nhyira wo. Prophet maame eh, yɛnhwɛ sɛ ne maame nnome a ɔdome no anaasɛ eh, awadeɛ bi a wakɔ wadeɛ yɛ sɛ bɛrima yi anaasɛ ne mmarima bi a wafefa wɔn mo ɛna eh, sunsum mu no wɔn ba bɛtaake no agye eh, wɔn kunu a na mpo n'awodeɛ no aba fam no ɛfiri he fa? Okay. Mm. Maame, maame wo din de sɛn? Abena. Gyemfua Akwakwa Munu. nokwafoɔ, maame Abena Gyemfua na tuo no o. Ɔsɛ ɔno deɛ ne wiase ɔbaeɛ ne maame no me nsɛm. Sɛ da bi ade kye ade sa nyinaa atwerɛ bɔ hɔ na ɔkenkan gu ne so. Mm. Yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ampa no me na ne maame ka gu ne so na ɛyɛ adwuma. Ɛmmra me nsa nifa, ɛnyɛ adwuma ɛnkɔ benkum tɛntɛntɛntɛm. Gosh. Ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ asɛm o oh, o. Oh. Akwaba no kwafo ɔpɛ sɛ ehu sɛ ne maame side no nso honhom bi san di ne honhom bi san di maame yi akyi. Ɛmmra me nsa nifa honhom bi andi n'akyi ɛnkɔ benkum. Gosh. Honhom di n'akyi. Honhom san di n'akyi. Prophet yɛhwɛ sɛ ne papa fie nso sɛ hɔ den o. Akwapa nokwafo ɛpɛ sɛ ehu sɛ maame yi bla a ɔbrɛ no ne papa side ka ho. Ɛmmra me nsa nifa ne papa side nka ho ɛnkɔ benkum. Firi baabi efiri. Prophet yɛ sɛ wɔse n'awodeɛ no apem aba fam. Ti yɛnhwɛ sɛ. Yɛnhwɛ baabi efiri. Sɛ yɛ bɛrima ɔwaree no honhom aba abɛtaake na abɛtɔn kɔkɔɔ ama no ɛna de yadeɛ yi abɛto no so a yɛnhwɛ baabi a yadeɛ yi firi. Akwapa nokwafo yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ n'awodeɛ problem no yɛse n'awodeɛ yi. Yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ n'awodeɛ no a ɛyi no ɛno no ɛyɛ sunsum mu adeɛ. Ɛmmra me nsa nifa. Yadeɛ ankasa ɛnkɔ benkum. Dabi. Farisio, ɛnyɛ sunsum mu adeɛ. Ɛyɛ yadeɛ. Ɛyɛ yadeɛ. Nti na wodeɛ no deɛ ɛyɛ yadeɛ. Ɛyɛ yadeɛ. Ɛnyɛ sunsum mu adeɛ. Problem na wodeɛ no anya. Prophet, eh, yɛnhwɛ sɛ maame a ɔbɛtɔn kɔkɔɔ maa no yi, ɛyɛ ne kunu ɔware no ɛna ɔno akɔpɛ no awadeɛ bi wɔ honhom wiase ɛna maame yi bɛtaake no anaa? Ɛne ɛyɛ koraa na awadeɛ na ɔbɛgyae so agyae pɛ na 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 na. Saa maame no ɔmfrɛ o okay wommɔ ne din ho. Ɛɛ kɔkɔɔ wura no deɛ ɔso ɔnim no o. Okay. Akwapa nokwafoɔ ɔse kɔkɔɔ wura bi baa n'akwan mu ɛbɛtɔn kɔkɔɔ maa no na firi hɔ kɔ no gyae warning eh ɔbɛfa ha ne yɛka woangyaa wo kunu ama ma mɛfa m'adeɛ asɛm bɛto wo yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ maame no ɔyɛ nipa ampa sɛ maame no ɔwale ne kunu wɔ sunsum mu ɛmmra me nsa nifa ɔnwale ne kunu wɔ sunsum mu ɛnkɔ benkum eish asɛm wɔ hɔ. Ɔware ne sunsum mu ɛyɛ asɛm. Ɛnɛ maame watɔ blɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa o, wei deɛ menhuu bi da. Sɛ meyɛ adwuma paa, berɛ a meyareɛ nyinaa, mesɔre ahomakye ɛyɛ indomie tɔn. Ɛnkɔ. Prophet sɛ yɛ very dɛn wada Oh, wo oh, ma. wei deɛ adeɛ baako a mu sɛ n'awodeɛ no deɛ gye sɛ ɔkɔyi. N'awodeɛ no. Ae. Gye sɛ yɛyi firi hɔ. Ae, ɛno deɛ gye sɛ yɛyi. Ei! Ae, but deɛ aka no deɛ ɛni problem. Deɛ aka no deɛ ɛno deɛ ɛni haw. Kyɛ sɛ n'awodeɛ no deɛ sɛ sɛ asɛe. Pro, deɛ mehu no ha no deɛ papa, woka sɛ wobɛyɛ aduro amoa. Me deɛ mehu no koraa mɛka akyerɛ wo mfa nsie wo. Maame se wawo sɛe? Ɔwo anyini. Nti ɔnyɛ sɛ ɛbɛ sɛ ɛda so kyɛ wɔ ne mu a problem ɛde bɛma no no. Na wo deɛ no. Wawo deɛ no. Ee ɛyɛ asɛm o. Ɛno ne deɛ ɔkɔ no ɔmo nyi ma no. Ɔmo nyi na wo deɛ. Ntɛm. Ntɛm koraa ɔmo yi a ɔbɛnya ahotɔ. Mm. Na deɛ aka na ɛyɛ sunsum mu nneɛma no deɛ problem ne hɔ koraa ɔno deɛ ɔda a ɔnna. Mm. Ɛno nko ara deɛ maame ɔda a da su mpo deɛ gya su. Wɔahyia me ha no deɛ gya su gya su koraa. Na maame wate aseɛ. Wɔbɛfa ntoma pɛ afila. Prophet Joseph Mensah sɛ gya su no na mmom wawodeɛ no deɛ ɛsɛ ɛkɔ yi san sɛ ɛyɛ yadeɛ. Wate? Ho bɛtɔ wae. Ah, wɔsɛ kuro bi so hemaa o, ɔyɛ ɔbaa tuntum tobo mu o. Ne ho bɛtɔ no, ɛno deɛ ɔnya aboterɛ. Nyame ne nokorɛ ni, bonsam mu di nkwaseasɛm kyerɛ ne nipa o. Oi, makɔsɛm no deɛ hmm. Ɛmu ɔden deɛ but yɛhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Mm. Nyankopɔn na ɔbɔɔ nipa na ɔnim deɛ ɔtumi yɛ ma nipa. Kasa den. Na on the 21st eh, 2021 10 mm. January mm. ɛna mewale yɛ. Na meware bɛwie no, ɛfiri saa da no ara bɛka nnɛ deɛ. Mmoa bɛyi. Mewareɛ. Meware bɛwieɛ no na mmoa mpan. Mpan. Mpan nketenkete bi. Mm. Ɛda a meware bɛwieɛ awia no, ɛduru anadwo no ara, mmoa no dii kan wɔ fie hɔ. Wonya nware deɛ na wohu mmoa biara. Dabi, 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 dabi. Ɛyɛ nsɛm o. Mmoa no, wɔyɛ nketenkete te sɛ me kokuromoti sei. Mmoa no, baabi a mɛfa biara, me ne mmoa no. Ɛnyɛ baabi a bɛfa biara. Baabi a mɛfa biara, sɛ nka adeɛ asɛn sei. Menam hɔ a, sɛ menya hu light pɛ, mɛto m'ani mahu sɛ mmoa no nam abampam. Mmoa no, wɔmma baako, wɔmma mmienu. Mpan no bɛba, at times wɔba before 6 o'clock. Anɔpa 6:30 no bɛfiri hɔ. Sɛ mpan no ba a, atia kɔtɔ bɛba. Ana, ɛhefa nso bɛba? Atia kɔtɔ. Atia kɔtɔ bɛba. Ana bɛba. Adeɛ kye anɔpa so a, nkwankwa dɔ bi nso bɛba. Kyɛ sɛ mmoa na ne wɔn di asie. 24/7. Nti ɛbaa yɛ wo sɛ ɛfiti aseɛ ɛbrɛ bɛ woware wie yɛ. Mo dɛ mo wale bɛ wie na ansa da na before ɔba na ɔba no kora na kyerɛ me sɛ hwɛ mmoa wei me kora deɛ mefa no sɛ o me deɛ me ne obi ani asɛm nti. Na ɔbaa no a wowade no wobusaa no sɛ ansa na wobɛhu no na wawade pɛn anaasɛ na ɔwɔ mpena bi. Oh mpena deɛ na ɔwɔ bi but na ɔnwale da. Na ɔne no agyae. Mpakyɛw ae. Ɛduru baabi a wɔwɔ kaa aniberɛ so. Ebetumi koraa aba sɛ ne mpena bi ɔmma wo asomdwoe. Well, ɛno deɛ Woabusa nka ne ho asɛm? mabusa no ɔsɛ ɔnim ho ɔsɛ biribiara sa ni hɔ. Ɛne Seesei obiara mmoa yi da so ba. Seesei a deɛ mmoa no deɛ menhu wɔn te sɛ sɛdeɛ first na mehu wɔn no. Ɛso ate. Ɛso ate. Seesei ana ne ati akɔtɔ ne nkwankwa no bi no deɛ menhu wɔn. Ɛna mpan no so deɛ sɛ menya obi a ɔbɛboa me sei a nipa no start a first time second time mmoa no bɛba. Sɛ mmoa no nya ba deɛ a aduro bi a ɔbɛyɛ bi anya deɛ bɛyɛ adwuma. Aduro biara nyɛ adwuma. Aduro biara ni hɔ bɛyɛ adwuma. Te sɛ nka maba ha sei, ɔde aduro ama me a, mɛkɔ akɔdɔ fie a, me a menwura fie no koraa, me a metumi sɛ aduro no ase. Ei. Me ara metumi sɛ aduro bɛnya deɛ bɛyɛ adwuma. Wobɛ use no sɛdeɛ ɛteɛ bɛnya aduro no bɛ aduro bɛyɛ adwuma. Na kwankwan dɔ bi no ɔmba adeɛ na ɔmbɛyɛ. Kwankwan dɔ bi ahomakye at times 5:30 na ɔmo agye nkyɛnse dan no so afa. Na ɔmo nenam so. Ɔmo gye nkyɛnse kɛrɛkɛrɛkɛrɛ kwaa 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 kɛrɛkɛrɛkɛrɛ kwaa. Na ɔyere no ɔyere no ɔyere no ho su ɔmo aba. Oh ade yɛn nyinaa yɛ aware paa ma ya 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 ma ko ako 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 ako. Akyɛ ebedu mmerɛ bi koraa mehu sɛ the more a menam a metumi sɛ mo yadeɛ koraa amanfoɔ so nam ɛresoma sɛ ntrake menye mo information mmra. Amanfoɔ soma sɛ ngye mu nti ah me yɔnko bi a me ne no yɛ fine paa baabi a mɛfa biara deɛ ɛwɔ hɔ biara mebɔ no amaneɛ nti da kɔ nam sɛ no asɛm wei deɛ ma menka ma no ntoma nsa meka ma no ntoma na saa track no so start yɛ me yɔnko nso mabusa no nso sɛ ɔnim ho asɛm ɔmu a me calculation me sɛ mede m'adwene too fam a mesusu sɛ ɔmo track no so nyinaa so yɛ meda me yɔnko no nso nkurɔfoɔ Nso nso. Mani woyɛ okay. Biribi aha me. Ɛɛ eh, w'asɛm deɛ woka asɛbi aku sɛbi anya ado kafra wate. Biribi biribi aha me. Obi bɛka sɛ bi yɛ wɔ adwuma. Biribi aha me. Sɛdeɛ wosi hu me sɛdeɛ meteɛ no saa na meteɛ. Ebi ne odi nkɔmɔ a yɛ kama. Biribi ni hɔ ha me. Biribi ni hɔ ha me. Me ne deɛ yadeɛ na ha me. Nyɛ saa deɛ biribi ni hɔ ha me. Nti mmoa no ba saa na abɛgyaa wo yadeɛ? Oh, mmoa no deɛ sɛ sɛ kea mama aduro sei no, mmoa no bɛba a aduro biara ni hɔ bɛyɛ adwuma bio. Opa use no ah mmerɛ bi papa bi mekɔfaa papa bi koraa ba mewɔ Fulani ni bi ɔma maduro ma mede gu ahina mu mede si hɔ mewura dan mu ba na aduro no ahwie agu. Sompa FM. Wabɛka agu. Ah mede gu kropɔt mu de si gya so mewura ba na ahwie agu. Katakyie woyɛ die ni. Ɔpɛgyini mesrɛ nka wobɛtumi de asie mu kakra nka bɛboa me. Ah me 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 toto wa no mepɛ sɛ me track kɔ kurom. Mefiri sere mu na baeɛ. Na wakɔ fie wotaa kɔ. Oh fie deɛ makɔ fie ma mayɛ deɛ ɔmbɛyɛ oh ne nyinaa nso amoa. Wakɔ fie ahu sɛ nyɛ ɔmfiri hɔ. Ɔma yɛ deɛ ɔmbɛyɛ amoa. Before me nkɔ fie mra koraa sika me spend yɛ koraa getting to 3000. Ɛmoa no ɔmba saa hu ɔmo physical. Physical ɔmo nya deɛ ɔmo nya nya yie. Ah ebi tumi ba ma otumi kum ɔmo tumi ba num sɛ okum num na baako aka no ɔbɛkɔ ɔbɛba no num na ɔbɛsan aba. Wosusu sɛ deɛ na ɛyɛ ɔsaa. Nokorɛ nyɛ menim sese deɛ me deɛ mehu deɛ menka m'asɛm wura mpo bio. Oh. Sese deɛ mehu deɛ menka m'asɛm kora mpo bio. Ɛɛ papa yi a yɛne no adi nhyiamu yi, ɛɛ mekae sɛ yɛwɔ fie nohoa ɛɛ Soame. Ɛduru baabi koraa mmoa no yɛkum bi de too TV no so. A n'asɛm a wɔka no ɛnyɛ bosirim ka. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Even koraa there was a time koraa mo ma that off. Meda mpa so saa mɛte sɛ ah asɛ aboa bi nam mpa no so. Me phone so all the time ayɛ na ɛbɛn me. Mm. Sɛ ɛnam sɛ adwuma mu yɛ nti obi atumi frɛ me ebia na ne ho akyere na ohia mmoa. Mm. Ah mete kerekereke mede me nsa ɛfa mpa no so sei mɛtumi asɛ aboa bi aka me nsa. Wohu aboa korɔ? Mekɔhwehwɛ yɛ a mekɔhwɛ na yɛ ana. Meto me nsa sei na wabɛtɔ fam. Me so mepɛ no mpa no so. Mekɔ a mehu sɛ ɔda fam. Nyame kɔtɔ. Ahe ana ana nketewa no. Ah, okay. Ɔmoma no ɔmoma no wɔ borɔ. Mekɔhwɛ na ɔda fam. Abere a ɛdan no soro yɛ TNG. Ɛɛ ɛpono yɛ China door. Windows ɛyɛ glass. Nti aboa no fa yɛ ne wura inside. Mepia bɔ abɔnten na mpan na gye mfatiri nyinaa fa. Ɛɛ nyame no nokura ni ne nsɛm mu sisi wiase o. Kyerɛ sɛ wode wo wiase a wobaeɛ w'ahotɔ ne deɛ ɛma wo ho ntɔ nyinaa ɛmmoa na ɛha w'adwene. Oh, since 2021 bɛka ne deɛ. Na wɔwɔ ah. wɔwɔ so tumi ba daa ne. Ah, wɔwɔ ah, wɔwɔ ne deɛ wɔbɛka sɛ yɛsom wɔn wɔbɛka sɛ yɛsɛn wɔn lai. Wobɛtumi atwa mu sei wobɛba na wɔwɔ da wobɛtwa mu sei na wɔnni hɔ wobɛba na wɔda hɔ. Wokum bi. Oh, bebree. Na wo yere no so wɔ hɔ. Ah, ɔno koraa kum ɔno koraa kum bi mmerɛ bi koraa na mini hɔ. Ɛyɛ asɛm na wo yere no so firi kuro bɛɛ so. Oh, hmm. Miri nso ɔfiri ɔfiri eh, Burkina but ne maame ne papa nyinaa wɔ no kurom ha nti mfa mbɛtumi aka sɛ ɔda. Ɛɛ eh, panin wokɔ wo fie abosom wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ but me deɛ tɔ mɛka sɛ mehu ɔmo adwuma yɛ saa na mɛka no. Na wonsom mo no bi anaa? Oh sɛdeɛ ɔkɔ deɛ ɔmo bɛka sɛ amammerɛ ɔmo bɛka sɛ ɛno wayɛ na ɔfa wo kwan. Na wokɔ yɛ kɔyɛ nhwehwɛmu wɔ hɔ no ɔmo ɔmo kaa sɛ na kyerɛ wo. Ayi wɔn deɛ wɔn ka sɛ ɛɛ ɛɛ yadeɛ deɛn deɛn wɔn toto paapaa so but me ɛnam sɛ mema ho action nti me menhu nokorɛ nyame me mu ho mu nso mfasoɔ nokorɛ deɛ baako. Mmoa no. Ɔbosom ne ɛɛ wɔn a wɔte ɔbosom ho nyinaa me de mehu wɔn adwuma yɛ me de nkɔtumi nkɔm. Sɛ wɔn gyidie ni saa bea so. Nkɔm because sɛ ɛto me wɔn ntumi nkɔ anye me. Ɛyɛ wo fie bosom. Ɛɛ ɛto me wɔn ntumi nkɔ anye me at the same time soso na wɔso bɔ yɛn ho ban nti wo a wɔ hɔ no wɔn so fa so ne sɛ. So wɔ hɔ a ɔwɔ sɛ wosi akwan. Na wo yere wo yere na di nkɔmmɔ kɔ akyire sɛ ne fie bosom wɔ hɔ. Ɔno deɛ mebusaeɛ no ɔmo deɛ no baabi a ɔwɔ no ne papa na ɔwɔ sɛ ɔkɔ ne papa no koraa so ɔnkɔ. Ɔnkɔ ne papa hɔ. Ne papa no nkɔ. Ne papa ne nɛ nkɔ. Because ebetumi aba sɛ efie koraa ababaawa yi aware no wɔ honhom mu. Ɛna wo so so no waba abɛgye no. Wohu sɛ obi girl koraa kɔ ho a na n'ani abere wo so wɔ kurom ha. Awe. Na nka saa koraa sɛ ɔsesa ne nneɛma de me deɛ ka ho kɔ ɛsɛ sɛ menya me ho. Ɔbaa no agya awadeɛ kɔ. Ɔ ɔsesa ne nneɛma de me deɛ ka ho koraa kɔ. Mmoa no nti wagya wo kɔ. Oh sɛ ɛba saa m'ani abere a menam a mepɛ mayɛ saa. Oh but this time koraa deɛ ɛyɛ sɛ metumi tena ase o. First mentumi ntena ase no 2 minutes. Me body me body nyinaa bɛ freeze. Body ne nyinaa bɛ freeze te sɛ deɛ awuo no. Ɛne sɛ. Kyɛ sɛ wɔtumi sɛ mogya no koraa nyɛ adwuma. Mentumi mpagya me nsa nyɛ hwee. Sɛ metena sɛ before mɛsara nante adu pono no koraa yɛ problem. Prophet nti sɛsi a no eh, me deɛ baabi a na m'ani hwɛ paa no eh, wɔte fie hɔ a wɔnware yɛ no na mmoa no ni hɔ mm. nti yɛhwɛ sɛ ɛfiri awadeɛ no mu yɛbɛtumi anya ne din eh, odin no de sɛn? Akwapa nokwafoɔ Mr. Dolin Mr. Dolin na ɛgyina hɔ no o yie Ɔsɛ mmoa deɛ ɔkyɛn sɛ wabie zoo wɔ ne fie. Ɔdan no wɔ ha a wɔwɔ nie, ɔdan no wɔ ha a abosom aketrɛ, kyɛ sɛ mmoa biara bi wɔ ne fie hɔ. Na mpan deɛ gyae, asɛ ne ho mmoa. Na ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ ɛyɛ sunsum mu adeɛ. Ɛmmra me nsa nifa, nyɛ sunsum mu adeɛ a ɛnkɔ benkum tɛntɛntɛntɛm. Eish. Ɛyɛ sunsum mu adeɛ. Prophet, wɔn baa sɛ wɔn bɛdi ne nya, anaasɛ wɔn baa sɛ ka wɔn ba abɛyɛ ne yie na wɔn ara na ahu n'akwan a wɔde bɛhwɛ mmoa no anaa? Ɛɛ, sisi a na ɛsɛ yɛhwɛ sɛ ɛfiri ne na ɔno ara ne side anaasɛ ne yere. Ah, wɔ baa no kɔfaa no. Ahaa, ansa na yɛhu. Okay. Akwapa nokwafoɔ yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ mmoa yi ɛfiri papa no ankasa ne side na ɛfiri. Ɛmmra me nsa nifa. Ne yere a ɔkɔ waree no side na saa mmoa no firi a, sunsum korɔ no firi a, ɛnkɔ benkum ntɛntɛntɛntɛntɛm. Ah. Sompa FM. Ɔbaa no. Ɛfiri ɔbaa no side. Eh, na so ɔte fie hɔ na mmoa bi ama hɔ. Na sɛ makɔ akɔ akɔyɛ wakɔyɛ ho adeɛ na meba anwummerɛ na sɛ mmoa yi ne me ba deɛ ne ɔbaa ne ho mmoa. Na prophet sɛ ɔbaa yi nso so so kɔ na adɛn na mmoa yi so ha adwene. Sɛ ɔno na awale ɔbaa no ne no atena. Ɔmmɛkɔ, na gye sɛ woyɛ yɛ ho adeɛ. Yɛanyɛ ho adeɛ amfiri hɔ saa da. Na Dorleen ye, wobɛsan aware ɔbaa no biom ɔbaa? Hmm? Wahotɔ ne hia. Nka awadeɛ deɛ mfa nkɔ heaven. Baabi a yɛkeka kɔ yi deɛ, ɛhɔ yɛ ayɛ tora ma awadeɛ no. Obi yere mu ano akɔware no. Nti ɔno no wɔma person deɛ a, aha yɛ kwan ho nti mmoa no aba. Ne nyinaa bi koraa hɔ a yɛntumi nka. Wahu biribi? Mm, aha yɛ kwan ho. Anokwasɛm. Mm, nyɛ ne nyinaa na yɛbɛtumi aka. Ɔpanyini, Nyame yɛ adom a ɛkyena bra. Wobɛfa ntoma pɛ afira. Mm. Ɔte ɔte deɛ mekyerɛ no. Wonim sɛ adeɛ no ɛha papa wɔ nyinaa sɛ ɛyɛ saa suma ne link no. Mm. Ɛwɔ ne tirim o. Okay. Nti gye sɛ yɛyi saa adeɛ no nyinaa ansa na wɔn agyaa n'akyi di. Yɛyi deɛ ya? Yɛyi saa link no. Ah, okay. Yɛyɛ yɛwɔ adeɛ ɛbɛyɛ no yɛbɛyi ne nyinaa afiri ne mu. Mm. Nti afei wɔn wɔn ntumi ne ne nya nkitahodie biem. Okay. Nti ka wakoma to yam. Why? Ɛnyɛ den ma Prophet sɛ nyame. yɛnhwɛ sɛ mmoa no kɔn mu ba bɛdi yie ama no ɛna wahu wɔn aka deɛ anaa sɛ nya no ano mpɛ sɛ wɔn yɛ no. Akwapa nokwafoɔ yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ mmoa yi a wɔn baa papa yi akwan mu yi yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ wɔn baa sɛ wɔn bɛyɛ no yie ɛmmra me nsa nifa wɔn baa sɛ wɔn bɛsɛe no a ɛnkɔ benkum ntɛntɛntɛntɛntɛm. Mo bɛsɛe no. Ɛyɛ sɛ yɛ. Bɛsɛe no. Ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ asɛm. Prophet ɛɛ wɔ story baako yi de yɛ ntu nhyɛ da ntwa da. Ɛyɛ saa me brɛ no. Sa. Ɛɛ me brɛ no sua. Ɛɛ me bɛfa course 5 minutes. Yɛte yɛn kurom, yɛnkaa bi nhyɛɛ mu bɛyɛ mfie kakra nie. Yɛbɛte ara ne sɛ yɛn maamenom, yɛn papanom, yɛn nananom nsaase a wɔdɔ didi so. Owura bi de Nana Osei Tutu. Ɛyɛ afuo asase. Fisase. Ɛnya mɛyɛ fisase. Daabi. Okay. A papa yi ate asi nsaase no mu. Na nokwasɛm ne sɛ hɔnom no. Wo se papa bɛn wɔye ɔhene? Osei Tutu. Wɔye ɔhene. Ɛyɛ nkɔsoɔ hene, Otumfoɔ nkɔsoɔ na abɔ no Akwam. Otumfoɔ nkɔsoɔ hene. Ɛna abɔ ɔno no Ɛna abɔ Osei Tutu no Akwam hene. Akwam hene. Okay. Enti wate asi yɛn nsaase no mu. Na meba o. Ɛɛ nkɔsoɔ hene no ɔne ɛɛm sakra wɔ no nsaase wɔ twaka bi anaa? Mepaakyɛw daabi. Yɛne Asonoma nso bɔ hyeɛ. Yɛne Ntɔnso bɔ hyeɛ. Yɛne Gyamfi Onu bɔ hyeɛ. Okay. Teobaa bi deɛ, yɛne no mmɔ hyeɛ. Ɔno nso ɔfiri Teobaa bi. Okay. Teobaa bi hene Baafoɔ Gyima ɛwɔ Faase no no. Na Teobaa bi hene no ɔwɔ yi? Ɔwɔ hɔ. Ɔno wɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ. N'apɔmuden gyinagyina so. Ae. Na ɛɛ saa nkɔsoɔ ɛɛ foɔ no wɔbɔɔ no akwa mu no, wɔn nso nsaase wɔ yi. Yɛ deɛ yɛnim baabi a ɛwɔ. Yɛntie wɔ yi. Enti papa no te asim na yɛn nsaase no ɔretɔn ma nkurɔfoɔ sisi so adan. Enti bi wɔ hɔ a wobɛkɔ wo kokofuo ne adwi no fumfuram. Woanhwɛ a sɛnea yɛde katapila adwie no, wokɔ koraa na yɛka kyerɛ wo sɛ kyerɛ baabi a w'asaase no wɔ a wonhunu baabi a ɛwɔ. Aburofuo, bankyefuo, kyerɛ sɛ mfudeɛ no nyinaa, wɔdwi no nyinaa na wɔtete no prɔt retɔn. Na wokɔ na akɔka nso a, Langasfoɔ a ɛgu hɔnom no, papa, ɛnyɛ asɛm ketewa. Enti asɛm bɛtɔɔ Atenankonnwa anim ne abusua mpanimfoɔ. Yɛayɛ ho biara, anamontuo a ɛsɛ yɛtu biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nsa bɛka yɛn nsaase. Yɛde sate bi firi Mampɔnten Police Station, yɛakɔ akɔduru Central. Afei ɛsɛ sɛ yɛde fa nsasesɛm deɛ ɛsɛ sɛ yɛde fa nananom anan so, yɛakɔ Apagya Hene hɔ, yɛnenam nhemfo so, Nkɔsoɔ Hene hɔ koraa yɛakɔ hɔ wɔ Aso ase. Yɛatu saa anammɔn yi nyinaa, berɛ bi koraa Tafo Hene yɛkɔɔ hɔ. Yɛatu saa anammɔn wei nyinaa. Ankosi aga, Kyeame Bonsu mu nyinaa, asɛm yi akɔduru wɔn anim. Onuo nsasesɛm akɔduru Kyeame Bonsu mu nyinaa anim. Sɛ asɛm no bɛduru yɛn wura anim na agya, ɔno deɛ ɔde nokorɛ yɛ adwuma a yɛnim sɛ wɔde pɛpɛɛpɛ yɛ bɛyɛ adwuma ama Onuoman, apinisie, abenedie a yɛredie Supɔ a ɛhene yɛn a yɛnnya sukyerɛfoɔ, waka ama yɛn. Ɛbɛyɛ dɛn na asɛm yi akɔ? Anamontuo a yɛatu nyinaa, ankosi aga. Ɔma lɔɔko kwaa no. Ɛkwaa no asi. Akɔduru Central Police Station nyinaa, amma ka. Ɛhɔ koraa de yi firi na polisifoɔ nka nsaasesɛm. Bɛpem nnɛ a me ne wo kasa yi. Polisifoɔ nka nsaasesɛm. Na sɛ afuom na obi bɛkɔ a, Langasfoɔ tumi kɔboro no. Yɛn maamenom mpanimfoɔ Ɛɛ papa baako wɔn kɔ boro nom wɔde ne ho akuta ɛbɛkyerɛ lang ɔsɛ etutu langas. Vigilante na vigilantism si atwa mu wɔ Ghana ha. Ɛne ɛhɔ deɛ obi wɔ hɔ paa. Ebinom ɛkɔ afuom na wɔn de matwofoɔ kɔ bo wɔn. Yɛaboro bi ama ebinom deɛ ho akuro bɛkyerɛ yɛ wɔ ahemfie. Mo de maa apolisifoɔ? Ae, yɛtu ho anammɔn biara. Ɛhefa apolisifoɔ na mo de maa wɔn? Yɛkɔɔ Mampɔnten, wɔn kɔtwerɛtwerɛ wɔn ano asɛm ɛɛ bɛpem nnɛ. Nsiaga. Nsiaga. Kɔ Central. Kyerɛ sɛ anammɔntuo a ɛsɛ yɛtu biara, yɛtu. Nanso me wura, asɛm no, yɛntumi nkɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɛkɔ. Ɛna seesei no, wɔn deɛ gu so ara na wɔretɔn nsase no. Wɔgu so retɔn Ɛwɔ nsase. Sakra Ono. Wɔretɔn Onofoɔ nsase saa. Ɛyɛ sɛ tutu no. Mese, asase no ɛyɛ kuro mua ɛna wɔretɔn. Ei! Tɔn ara na wɔtɔn kyerɛ sɛ wobɛkɔ no wo nnɔbaeɛ sɛ nka me wura, yɛn wura koraa de asase ma wo a, na sɛ ɛduru sɛ ohia no adeɛ a, wɔne wo tena ase yɛ nhyehyɛɛ, deɛ kyɛfa a ɔde bɛma wo a na ɔde ama wo, anaa nyɛ saa na ɛteɛ? Na wei nso deɛ, wo a wodɔ soɔ, sɛ ɛyɛ aburo na ɛwɔ so, Sɛ kookoo na ɛwɔ so nkɔ no wadwi ne nyinaa. Ei. Wowɔ kan so alangas wei bɛbo yɛbɛtumi aku koraa ato hɔ. Enti Dabi yɛntumi asɛm nkɔ fuom. asɛm a moka no ɛhu paa o. Yɛntumi nkɔ fuom nkɔfa nnuane mma. Akyɛ sɛ ɛho Asɛm nsɛm a bebree. asɛm a moka no ano ɔden paa o. Amanehunu a Onooman wɔ mu no no, sakra Onoo. Na kyerɛ sɛ seɛ na me ne wo kasa deɛ Onoo deɛ ɔhene ni hɔ. Ɔhene ni hɔ. Ɛti sesei no ne haw ne sɛ wɔse ɛɛm saa baabi a wɔfiri no tew baabi hɔ no wɔn wɔn agyapadeɛ anaa wɔn nsaase wɔ wɔn noodie mu anaa? Mepaakyɛw n'asɛm a ɔreka ne sɛ ɛberɛ a Nana Mampɔnhene ɛkɔɔ ne ne ne. Daase berɛ sɛ ebo so mahu krataa bi a ɛɛ Mampɔn Traditional Council na ɛm sɛ ɛɛ na wɔyɛ mediation ɛm sɛ na wɔyɛ nsiesie sɛdeɛ bi a wɔbɛtumi ahunu hyeɛ no ɛɛ producer sɛ mɛsrɛ meyɛ krakye ni Asɛm bi ba saa a, momfa krataa mmra me wɔfese hɔ na menkenkan. Wei wode aba abɛto baabi, ɛbɛyɛ animuɔ mfasoɔ. Meka sɛ mebɛkɔm pii na makɔka na makɔ kootu baabi na mate. Manyɛ professional work, mɛsrɛ mo a. Kuro no so na mefiri. Mefiri Asante Mampɔn. Enti mehuu MTC yi Mampɔn Traditional Council no, mekenkan baako na mesɛ yɛ boundaries no because asɛm no korakora akɔ Gyamaase. Gyamaase so sɛ biako sɛ bɛnya ade ɔhene ni hɔ. Wote mase? Enti asɛm no akɔyɛ Kwasi Adanta twene. Wobɔ anim a ɛnyɛ yie. Wobɔ nkyɛnkyɛn nso so a ɛha adwene. Enti kɔ mu de krataa no baa me office na medosodoso mu ɛkaa mu ntɛm a ka yɛhu baabi a asɛm no yɛtu ne ti ne yɛtu ne kɔn na yɛde akɔ akɔfa ne yɛhu ntuasoɔ no. Nanso so no sɛ yɛ a obi mfiri kuro no mu na sɛ biako sɛ bi anya ade ɔnyɛ otumfoɔ berempɔn na wɔn ateɛ sɛ obi kurom ɛretɔn ne nsaase deɛ asɛm no mu wɔ werɛm. Ɔkaa sɛ Nana Mampɔnhene na ɛsɛ ɔntɔn nsaase no akyi no, afei deɛ ɔsan sɛ otumfoɔ na de tumi ama no sɛ ɔntɔn Odo nsaase no. Enti ɔde otumfoɔ din na ɛtɔn nsaase no. Ɔsɛ Santemawura. Mepaakyɛw aane. Ɛna ama no tumi sɛ Wo na woka o. wɔntɔn. Mepaakyɛw asɛm nokorɛ na meka kyerɛ woɔ. Ɔsɛ Santemawura na ama no tumi. Tumi sɛ wɔntɔn nsaase no. Ono nsaase no. Ono nsaase no. Enti ɔsɛ koraa deɛ kuro no koraa dabrɛ menya onya ɔbɛtɔn kuro no mu no koraa ka ho. Ee dabi me deɛ me me ansɛm bi wɔ hɔ a mo nsɛm yi deɛ me nte me ho ase. Ah wo nte aseɛ. Nokorɛ mu a ɛwɔ mu nso na yɛka kyerɛ wo no. Ɛɛ sɛ saa ɔsɛɛ no nyɛ ɔno na ne filling station wɔ aha no. Mepaatwɔ ae. Na watwa mu kɔntɔn so no. Wɔn na si wɔ no nsaase no otumfoɔ se wɔn tɔn. Wɔn tɔn. Mobɛmia mo ano o, asɛm no aba no eh, wowɔ asɛm ka mɛtumi ama kwan eh, ɛnyɛ asɛm ketewa ne yɛka no saa no, ɛnyɛ asɛm ketewa, ɛyɛ Asanteman asɛm. Ɛyɛ asɛm o. Wɔsɛ otumfoɔ na ama no tumi. Yɛwɔ ne recording nyinaa koraa wɔ hɔ nom. Wɔno a wɔnyɛ eh, to baabi hɔ no hene. Daabi. Wɔno a wɔnyɛ ntɔnso hene. Daabi. Wɔnyɛ otumfoɔ berempɔn. Daabi. Na wɔfa ɛkwan bɛn nhoma bɛn so ɛna Asantehene ama no post kɛseɛ sɛ kɔ na kɔtɔn sakra wɔ no nso nsaase. Otumfoɔ sakra wɔ no nsaase na ɔtɔn ne nyinaa ne yɛde sika kɔma no a ɛwɔ no onim sika otumfoɔ wɔ. Nti asɛm a yɛte ho no no. Nti ɔtɔn ano ama allocation. Ae. Nti ɔno allocation ne nana sɛ etu a ɛdu Gyamfi stool land no. Ae. Ɛno na sakra wo no nso mo mo stool land mo yɛ a ne din de sɛn? Boamasifa. Mo mo deɛ ne yɛ Boamasifa. Mepakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ asase no ɔhene yere asase wɔ hɔ ɛna ɔhene nso asase ɛwɔ hɔ ne nyinaa na waka bɔ mu a wɔretɔn. Na ɔhene yere asase no koraa wɔtɔn no kɔ akɔfa asɛm abrɛ no. Ɔhene yere asase wɔ hɔ, ɛna ɔhene asase nso wɔ hɔ. Ne nyinaa ɛna wɔtɔn a kyerɛ sɛ abomfo ɛna wɔtɔn. Ok, panin wo so asɛm ne sɛn? M'asɛm yɛ tiatiatiatia sɛdeɛ. Woyɛ deɛ yɛ a yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Kwame Apiagyei. Mhm. Wo kurom ne? Sakora Wunu, ɔhene yere. Wowɔ abusua bɛ mu? Ɛkoɔ na prama so abusua. Na kyerɛ sɛ wofiri hɔ pɛ. Ae. Mm. Ɔhene yere abusua panin. Okay. Na sɛdeɛ ɛteɛ no a Kyeame ɛkasaeɛ yi, saa pɛpɛɛpɛ. Yɛwɔ hɔ ara na mmaa a aduro mfuo mu nsaase no so bɛka kyerɛɛ yɛn sɛ, Langasfoɔ aba asase no so a, Sompa FM. wɔabɛpam wɔn sɛ nsase no wɔn dea. Na ɔhene bi, yɛfrɛ no Osei Tutu, ɔfiri too baabi. Wɔse Nana Asantehene de nsase no ama no sɛ ɔmmɛtɔn na wɔmfa ho sika mmrɛ no. Hwɛ! Enti bɛyɛ mfeɛ mmienu ne fa ni, kyerɛ sɛ wo wode wo biribiara si asase no so a. Na ayɛ asɛm. Mmeranteɛ no a wɔba hɔ no, ebi ba a yɛkutakuta tuo. Nɔtwofoɔ no. Me na meka kyerɛ wɔn, w'ani bɔ wɔn so ara. Sɛdeɛ woteɛ biara, woampɛ baabi amfa a, asɛm bɛto wo. Ah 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 hɛ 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 sɛ wohwɛ ply koro ekura me a na wohwɛ baabi a tew baabi no koraa wɔ na aba sakra wɔ nu a ɛkɔ ano koraa ah! Na me deɛ ha me no sɛ wɔde santehene din yɛyɛyɛ saa. Na nsɛm sɛ asɛm bi na ɛbaa na na obi de no ɔde santehene di bɛfrɛfrɛ mu no me sɛ me asɛm ba na wanka no how it is na wa wamfa waa wo din anhyɛ hɔ na woyɛ w'adwene sɛ wode equal to equals to sign bɛba na ade otumfoɔ sɛ tu din bɛhyɛ hɔ a me mente aseɛ ma wo. Oh. Pa nipa yɛntie o. Enti sɛdeɛ meretoa soɔ no no, mmaa yi gye bum ne aba fie. Wobɛkɔ seesei wɔde mfidie sɛdeɛ me nua yi kaeɛ yi, Ɔkyeame kaeɛ, wɔde mfidie dwi, wɔdwi kooko na ayi eh, Kwasi Buroni sɛ how much less bɔɔdeɛ. Kooko koraa yɛdwi na bɔɔdeɛ. Enti bankye mmaa adua oh. biribiara wobɛkɔ ɛhɔ sɛ na watɔn ɛno ase sɛ ɔtɔ ne nsaase no. Ɛɛ me haw baako ne sɛ wɔne mo bɔ hye anaa. Yɛne ne nni hwee yɛne nni twaka biara wɔn ara ne wɔfa wɔdi too baabi hene nana baafoɔ gyima wɔka kyerɛ yɛ sɛ baabi a mode no bɛkɔ biara mofrɛ me a mɛba bɛdi adanseɛ. Baafoɔ gyima. Me nam ka kyerɛ wɔn. Sɛ ɔno wɔ tew baabi hɔ. O ɛɛ tew baabi. Ne ho ɔden. O ne ho ɔden. Ɛɛ producer sɛ kyerɛ yɛnyɛ. Wɔanyini deɛ nso ne ho ɔden paa. Yɛnyɛ sɛ adwuma no mfiri hɔ ansa na. Nana Baafoɔ gyima. Ne wɔfa ase no no wa wa wɔde agumatwofoɔ atontɔn ɛɛ tew baabifoɔ nsaase nyinaa di ɛna wabɛte asi wɔ nufoɔ die mu. Sompa FM. Nti nana. Ntɔnsofoɔ deɛ deɛ ɔnte nsi mu. Ah ntɔnso deɛ wɔntumi nkɔ hɔ. Ɛtɔn so nyinaa wɔtɔn. Yɛsɛ ɛnɛ na mebɛte ne ho ase. Ɛnɛ ka ho abɛmpire num na meka n'asɛm. Ɛnɛ ka ho abɛmpire num. Megya taamu bebree ne ebie taamu no anaa bɛhu nipa a wɔyɔ. Ɛnɛ nɛ mebɔ fotene kɔ hɔ mentie n'anum asɛm. Enti papa yɛntie o. Enti ne tiaa mu ne sɛ Nsase no bi wɔ hɔ a, ɛɛ ɔhene ɛɛ nsase no mm. na wɔpɛ sɛ wɔyɔ wɔde bi ɛɛ ɛto ɛbɔ akonnwa no ho bra ɛna wɔyɛ ho nkrataa ɛna mewɔ faase yi wɔma ɔno na ɔma no. ha nyinaa no ɛɛ wɔn na atɔn saase yi a mo nenam so yi. Ɛwɔ tv no so no. Ɛɛ wɔn na atɔn. Wɔn na atɔn wɔ Nofoɔ nsaase yi nyinaa. Me nam se wo nana. Nsaase a watɔn no koraa ɛyɛ aso akyɛ wɔ no kuro no. Wagye ho sika. Wagye ho sika nti deɛ. Wɔyɛɛ ho nkonta maa hwan? Ɔno ara ne bɔtɔ. Yɛde bɔ wɔ no ho bra. Anaasɛ wɔn ara na edi. Wɔso wɔde brɛ Otumfoɔ. Wɔde ahyɛ wɔn so wɔde kɔma otum. Ei, dabi o. Asɛm paa ne yɛka. Asɛm bɛsi wɔ Asantema because me no deɛ wɔwe kɔtɔ pɛn no ɔka so ɔbɛwe kora yɛ nyina kyinyi. Me wɔ fo nsoɔ bɛrima no me me nsuro nipa saa o. Sɛ paa sɛ wobɛsisi dasani deɛ me mente aseɛ. Ɛna wɔtɔ wɔ no nsaase no yɛbɛkɔ akɔhwɛ mu koraa no ɔno na sukuu dan papa bi ansi hɔ yɛbɛkɔ akɔhwɛ wɔ asopiti koraa na ebi ni hɔ ɛno no na nananom gyaeɛ sɛ dabi dabi no mo so yɛabɔ no akwa mu wɔ fa he nkɔsoɔ hene sante hene nkɔsoɔ hene ɛna abɔ no akwam ɛna abɔ no akwam ɛhene ne kyerɛ sɛ wo koraa wonsom wo wɔfa no wokɔsom wɔ hene bi na ɛɛ eh, nkɔsoɔfoɔ no so wɔn asaase da he wɔn ni. mewura sɛ nkɔsoɔ hene deɛ ɛɛ eh, menim sɛbe baabi a n'asaase ɛwɔ. Ah, sɛ ka ebusa baabi a wɔn nsaase kɔduro ebi ɛhɔ na wɔbɛtumi akɔ akɔdi dim di a ɛnna ka wɔn asɛm a. Asɛm no akɔ, yɛde akɔ ne wura no hɔ. Ankosi aga, ma aso ase. Yɛsoaa yɛn ho, nnurufo ɛkɔɔ, yɛfirafira yɛ tuntum, ɛde kɔɔ, kaa Yɛde kaa mmiɛnsa. 207, ayi, sprinter mmiɛnsa ɛna ɛkɔɔɛ. Wohwɛ ara berɛ no, nana no koraa, wobɛhunu dɔm a aba ahemfie hɔ no, ɛna wɔfaa kwati kwan maa wɔn de mpanimfoɔ bɛyɛ mmiɛnsa anaa nnan ɛkaa ho ma wɔn kɔɔ ne fie ɛna wɔn kɔtenaa ase kasaeɛ. Deɛ ɛkɔbaeɛ ara ne sɛ, ɛɛ, asɛm no bɛduru yɛn wura anim. Menim sɛ gya ɛfiri Asoase ayi hɔnom no kɔ Manhyia no, sɛ gya bɔ race koraa no a, sɛ nka saa bere nka kɔduru hɔ. Ɛnso bɛ. Akɔyɛ ahunahuna. Ahunahuna, maame baako, ɔbɛyɛ mfeɛ aduokron, na yɛbɛ anadwo yi, ɔse ɔntumi. N'ani. Wɔn koraa mo de mo nsa kɔkekaa ne ho, pamoo maame no a kyerɛ sɛ, ahomete. Me maame a ɔno na ɛyɛ me baa panin, Enoch Adu, ɔno ne bɔɔdefuo ne bankye, ɔkɔdwi guiɛ, maame no kɔhuu, yɛfiri hɔ, me maame yi, Ayaresabea na ebi di akyɛnkyɛn saa. Ose tutu. Ɔwɔ filling station. Aye. Mo twɛn me. Otumfoɔ so mpa hene. Ɛtɔ mmerɛ bi wɔ abrabɔ mu a, daa meka, mese mɛsɛsi osisiri please, obi sisi wo asisi no bisa sɛ abonsam koraa ne ba wu. Yɛwura ahemfie, ɛtɔ da bi a kyerɛ obi pira ansa na wate asɛm a ɛkɔ so. Nti ɛtɔ mmere bi a, obi mpira na panyin no ntumi nhunu nea ɛrekɔ soɔ na wɔnsɔlvo. Yɛtete fie no, sɛ wo maame ba na mo mmienu moako na ɔbaako mpirae a, woanka ntim anea n'anoɔden bɛkyiri mu ama yɛde ɛbem di ama no. Na mogya ba n'ani Na akyi hɔ mogya a. ba na sɛ yɛhu sɛ kotwa da hɔ a, yɛbisa sɛ hwan na ɛpira akwadaa yi? Na afei deɛ pira no akɔtwetwe nsɛm a ɛsɛ sɛ ɛba nyinaa. Nti sɛ mpanimfoɔ wɔ fie na da biara wokɔ mpanin ne yɛbɛka sɛ ɔpɛ kasa dodo a, ɛtɔ da bi a pira wo nua ketewa no na maame mfrɛ mo. Na afei yɛhu sɛ huro bi ne din bi a ɔde rema wɔn no sɛbe tafrakyɛ nyɛ. Daa meka kyerɛ m'atwafoɔ a ɛwɔ Kumasi, Asanteman mu a wɔtie me sɛ, nea wokɔgye aduro wɔ ne hɔ koraa wɔdwo wo. Man no a wo wokɔeɛ no a wabɛn woɔ no a w'anim abɔ pɔ sɛ dɔkono no a wofiri sɛ wo ho ɔden kyɛn obiara no, wokɔɔ hɔ no koraa ɔbrɛ ne ho ase. Na dadeɛ bi twa dadeɛ mu, na abrabɔ a yɛrebɔ no wiase no so, obi tim bi. Na wohu pictures no bi wɔ hɔ no, ɛyɛ me nwanwa sɛ moba moamfa ne nyinaa angu so, monni evidence so na moka. Me mempɛ me nkɔmmɔ saa o. Because me mentumi mmɛgyina mma wo a wode w'asɛm aba, na wo ara wo mu nso deɛ ɛbɛma mu ayɛ duru ama yɛatumi adi nkɔmmɔ ama na wosuro bi. Because mo kyerɛ sɛ landguard foɔ aba hɔ, mahu picture bebree ɛkyerɛ metro foɔ bi ɛbaa hɔ, mo agyigya picture nyinaa wɔ akyerɛ wo, wo suro sɛ ɔbɛba abɛbo mo, mo agya no hɔ, na me ade brɛ me sɛ me nka no a, mo nya asase a me nya bie no, me si deɛ akɔ ka de ama mo. Yɛtie yɛtie no nkurɔfoɔ bi rebu mo kwasea, kwasea buo no firi hɔ a, yɛ wura bi koraa na anwummerɛ mo kyerɛ yei ne no n'afidie daa. Enti deɛn na mode rekyerɛ no amena gyingyam no sɛ m'asase na ayɛ sei? Mosoma ma mo ho nneɛma bebree bɛdi adanseɛ ama moɔ no, mode ɛno akɔ akɔkonkɔn hɔ, ɛna sɛbe mode aba. Monyɛ Biribi di, monyɛ kakra di. no a moabue ani no, wɔfa mmɛ kwan, ɛbɛkɔ mu kyena na ɛnte saa, na wɔabɛgu mo wɔfa anim ase, na moasɔre na mokɔ. Ɛte saa a, evidence no wɔ he? Yɛnnyina so na yɛmfa nka nea yɛka. Ebi na moabɔ yi. Ɛyɛ mɛtwani bi na ɛkasaeɛ sɛ wo a wopɛ si hɔ, yɛbɛku wo ato akone. Saa mɛtwani no a ne voice no no, yɛfrɛ no sɛn? Ɔne hwan? Moayi ne din afiri mu. Obiara nka n'asɛm. Ɛno ara sɛ recording moabɛbɔ. Nti hwan ba? Hwan ne saa bɛrima no a sɛ Bitafrat ɔde Asanteman abɛyɛ ne dea seesei yi no a ɔno tumi ka kyerɛ Otumfoɔ adehyeɛ sɛ, Ma monsi asase a yɛn wura de agya moɔ so, na aba a mɛbɔ otuo aku, a sɛbe yɛn wura ɔpem sɛ Otumfoɔ Osetu bɛte kasa wei na wahwɛ sɛ ɔno n'adehyeɛ brɛmaa wɔ mu na watwi n'ani sɛ saa nkwaseasɛm wei nkɔ so wɔ Ono hɔ na yɛn wura ɔte hɔ na wayi n'ani. Bere a wote Asante ha no, wunim sɛ ade a wɔkyiri koraa ne sɛ abusua mu mmaa bɛka wɔn ho sɛ obi resisi, obi rebu yɛn kwasea. Wɔmpɛ. Hwɛ nnipa a ɛwɔ yɛn akyi ha yi mu mmarima mmerante a ɛwɔ mu. Na wote wo fie, wo potɔ so, na obi a ɔmfiri saa kuro no mu sɛ ɔyɛ ɔhene kakra kura no nti, wabɔ awura w'asase so retɔn. Na sɛ me ne nkurɔfo firi mpo a meteɛ yi, me me fie no maame mo abusua akuraase tantan, wobɛtumi de wo mmarima asɛm aba hɔ sɛ, na adɛn mewu a na ɛdeɛn na aba? Wontumi mfa saa adeɛ no mma me fie. Me se so asisiri piri so obi si so asisiri bi. Sasabonsam koraa ne ba wu. Abrabɔ a yɛbɔ no, ɛdan sɛ bɔ a da koro yɛn nyinaa bɛkɔ. So odwale ahaban bi na ɔde hunahuna wo a, wonkyiri ahaban dwaleɛ. Woyɛ akanni ba. Nhaban yɛ yɛ dea. Adɛn na adeɛ onnwale bi mfa mmɛgye nea ɛyɛ wo dea? Na wohwɛ obiara, obiara apagya adadeɛ a ɔbɔɔeɛ a, adeɛ yɛ wo dea a ɔse ɔregye afiri wo nsam. Sɛ ne sɛn ho. na obi mfiri abusua mu, ɔmfiri kuro no mu, na ɔno ara bɛtena ase sɛ yɛrekyerɛ mu koraa a ɔreyi ne ho afiri mu koraa sɛ me deɛ mete sɛ obi atɔn adeɛ ama obi na ɛnyɛ ne kwan so no no a, ɛno na yɛ a na mafrɛ na makyerɛ sɛ neɛ wei nkɔ, wei nkɔ, kwasea yɛwura ahennie no wodi bi. Yɛwura ahennie no ɔno wɔdie no wodi bi. Wonim nkurɔfoɔ bi ahennie mu duru a wɔn duru manhyia fie a na wɔn aka wɔn ano atom a mo deɛ pɔne ketewa bi ma mo a abrabɔ a mopɛ bi a na mo de bɔ. Na nea woreka yi yɛ nokorɛ, na nea wɔreka yi yɛ nokorɛ a, ɛnnɛ deɛ yɛn wura asase da baabi a, wo na yɛnnya nsii hene no, wo, wo akɔda ntɛm a, wokyerɛ nea obi nyɛ ne nea obi nyɛ. Adɛn na monya sika kakra a, moyɛ dwɛɛ saa? Mo na yɛ a na Nyame de hia atoto mo kra so, na moafiri deɛ nnipa afiri bi. Wo wanya mɛɛma, me dɛ ya meka wei mu ne hu foɔ no, me mene wo nya asɛm na mɛtwo ni ba me mu biom, ɛna ma me mu agrada wɔ kurom ha biom, me wo ne me nya asɛm na wawa ama na ama mɛtwo ni ba, wo ni ahoɔden, na mo deɛ mɛtwo foɔ deɛ meka kyerɛ mo da biara ma mo ntie, ebi na stroke akyekye wɔn a wɔn gu dan mu no. Wabɔ a fa di asɛmpa ma wo kuro, fa di asɛmpa ma amanfoɔ, wo fiefoɔ na fa di asɛmpa ma wɔn. Nkɔgye obi 2 million ne 5 million na nkɔsisi nkurɔfoɔ na mfrɛ wo ho sɛ ɔyɛ bɛrima. Woyɛ ɔmɛɛma saa wɔ Asanteman mu a, akyire animguaseɛ na ɛbɛto wo. Yɛnim nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔyɛɛyɛ saa adeɛ no, ebi awuwu adadan mu nyinaa. Nti wo ho yɛɛ dene na wokɔhunahuna aberewa wei wɔ afuo mu no, na ɛdeɛn na wobɛnya? Bɛrima animuonyamfoɔ a wo ho ɔdene, wokɔhunahuna wo maame aberewa wei a ne ho repoɔ, na wo kra ani agye sɛ mekura tuo gyina me maame aberewa wei, na wobɛnyini mpo akyɛ? Anaa wofiri sɛ Kam ɔyɛ kwasea? Anaa nsuo a wotraeɛ ansa na worekɔ hɔ no, bridge ahodoɔ a wotwaeɛ ansa na worekɔ hɔ no, wɔn wokaa sɛ wɔn ammoa na wɔtete hɔ? Sɛ aberewa bi ntena kurom na yɛmfa kuro nhyɛ ne nsa na ɔnhwɛ so ara na ɛmmɛduru mpɛmpɛnsoɔ wo sɛ woyɛ aberanteɛ woanya sika woretɔn nsaase adi ɛno nti woafa mɛtwofoɔ na mo nso monni tire nti moatena kaa mu atena moto atra bridge ahodoɔ akɔka aberewa atikɔ afiri nwura mu sɛ ɔmmra fie wo yam anhye wo sɛ ɔtra nsuo na ɛkɔeɛ na ɔmo a na ɛnim nea ɔmo yɛ ɔmo ntia. Na nka nsuo no yɛtwa kɔ asase no so na motumi twa ba a, nka kurom hɔ nsuo nyane ase wɔn huu. Yɛ afa bɛdi me kurom bɛdi ako na hwɛ adeɛ. De kɔkɔteɛ nsuo a bɛbɔ dua bi ama woanhwɛ a baabi a nsuo no bɛdane wo ne wo moto sɛ ɔka awe no woahwɛ adeɛ a wobɛpini ho. Yɛtete kuro bi mu asɛ obiara nya tumi a wɔsisi obi. Wokɔto sɛ mampanin reyɛ adeɛ sɛsi a, wɔn nso bɛtene wɔn aka bi sɛ wɔammɛboa yɛ. Ɔno a ɔyɛ whole president no yɛ mfonso a, mo se wammɛboa yɛ. Mo nso mo nya position ketewa biara de sisi. Mɛtɔ ni ɔpɛgya adadeɛ ntumi nni asɛm nokorɛ ma ne nua. Ɔresisi no. Ɔhene a yɛmaa no baabi so ɔntena. Ɔresisi ne manfoɔ. Ɔbaa aberewa a ɔwɔ fie, ɔrebu nkurɔfoɔ kwasea. Nti seesei hwan ne yɛmfa adeɛ nhyɛ ne nsa na ɔnhwɛ so yie no? Wokura din wɔ Seetu. Deɛ ɔdii kan, yɛnim deɛ ɔbɛyɛeɛ o. Oseetu a ɔtɔ so mmienu a n'akyiri Seetu biara nni hɔ biom yɛ Asantehene. Yɛnim nea ɔreyɛ. Moadidi hene, mote a, yɛtumi nya yɛ wura kasatwitwire. Kofiri kwan mu biara tumi nya Asante hene kasatwitwire. Mommɔ ntoma mu sɛ ahemfo, nnyina, nkwan, nkasa kasadene ne akokoɔduro kasa. Mommfa saa mɛtwofoɔ no a mowɔ no nkɔ mo atamfo so sɛ monkɔko ne ɛnkyerɛ sɛ yɛ wura wɔ dɔm. Saa nyansasɛm deɛ monyɛ. Kyerɛ gyimi, yɛretɔn adi, nyɛ yɛ dea ne yɛrefa. Ɛno nko ara na mopɛ. Adeɛ a ɛnyɛ ne dea no ɔfa deɛ ɔwɔ ho ahoɔden wɔ nipa se ɛnkɔko. Nipa no ɔmaa baabi tenaeɛ na wanya nsaase tɔn die no, obi redi n'atɛm a, motumi tena ase hwɛ haa ma yɛyɛ no ara ma animuonyam a ɛkura yɛ wura na ɛyɛ ayera wɔ Asanteman mu na moayɛ oke. Monko sɛ papa yi na ama yɛ biribi di nti yɛsɔre ako ama no. Kurom ha deɛ yɛnya si obi hene a ɛyɛ nsaase tɔn. Sɛ wɔbɛte paa sɛ biribi rekɔ so kɛseɛ wɔ Asantema mu ne yɛaka sɛ ɔhene asomasi na asɔreɛ sɛ wɔrekɔ koden ama yɛ wura, na anka yɛmfrɛ no Manhyiafie koraa mmɔ n'aba so sɛ, Ah, me nana, mate sɛ da bi yɛde maa wei, woako ara akɔ koden ama animuonyam abɛka Asanteman. Wo, yɛmmaa wɔɔdo biara a ɔhene bi ayɛ biribi aboa ne kuro mpo da wɔ kurom ha ama ɔhene bi anya bi da. Nanso yɛmmu nkurɔfoɔ nkwasea, yɛmma dodoɔ nyɛ mmɔbɔ sei deɛ, na obiara ho ayɛ dene sɛ ɔhene, na ɔde nkawa agugu ne nsa, na wabɔ ne ntoma mu, ɛnna ɔbɛma yɛahunu sɛ ɔyɛ ɔhene a ɔwɔ fie. Yɛnnyina me yɛn nananom anim mmra nyam, yɛn ani firi adie, up to nnɛ, me kurom gɔɔso prɔto a yɛde maa me, ɔhene na ɛde kyɛɛ me. Wɔse me nana no, woakoko dene, woama gɔɔso anim aba nyam, nti fa, na bɔ sese wɔ so nnɛ da, ɔhene, nea wɔyɛ nie. Wo deɛ, ɔnananom deɛ koraa na woretɔn, na awotire. Nea ɛyɛ ɔnana deɛ no wotɔn. Yɛbɛhu no bio no, ka akwadaa bɔ bra ketewa bi a nana tumi to nsa frɛ wo. Mahu sɛ w'ani da hɔ. Pɛ hyenapo mmienu bra na mentu asase yi so nsɛmma na ɛbɔ sese pɛ baabi da. Na manka tete no nkwadaa no bɔ bra. Nti wobɛhu sɛ akwadaa ketewa no wɔ n'akuraase dan bi na wɔsi biribi asi so. Mo deɛ nnɛ deɛ ɛrekɔ one billion ne four billion nti wɔpɛ bi afa mpena nti no wɔnnim sɛ obi koraa bɔ bra wɔ kuro no mu. Na motena ase ara di hene wɔ Asante fie na moyɛ de wobɛtena TV so. Ɔhene. A anka asɛm to yɛn a, yɛba wo nan ase, Nana, wonni hɔ bi, na anka woatie de yie ato yie na obiara anya asomdwie. Nana, nnɛ deɛ Nana nte saa. Nana mmom tumi ma ne nana bɛ repɔɔto no wɔ radio station, na watena ase antumi nsɔlvo asɛm yi, na aduru animguaseɛ berɛ na yɛwura ate. Ma, na, na Otumfoɔ wɔyɛ. Na Nyame ɔhwɛ obiara ne ne dimina, ne diberɛ, ne position, n'ahobraseɛ na ɔde adeɛ agya. Na me na meyɛ manhyia. Mapaapa ahemfo bi asom da biara agu mo anim ase ama moapɛ baabi afa ama yɛahunu deɛ ɛrekɔ soɔ. Deɛ ne animguaseɛ saa a mote Asantema mu a mmatɔn adi, obi dea magye, memfa mma no, ɛnyɛ ne dea. Ne yɛwɔ ahemfo bi nso wɔ kuro mu a wɔn na ɛbɛn yɛ wura. Na ɔde hyeɛ no mu asan line na wɔn aba hɔ na ɔde adane akwantuo. Ɔbɛyɛ saa ne yɛpira no de hyeɛ mfa ne ho. Ɛnyɛ n'asɛm because ɔno na ɛkɔka a yɛwura bɛte. Ɔnkɔka ne yɛwura ate na watwi n'ani asɛ wate asɛ wɔntee asɛ ɔsɔpɔɔto ne yɛkɔ soɔ asɛ ɔnsɔpɔɔto na wama n'adehyeɛ no awɔ ntwɛtwɛdɛ saa ɛduru mogya gu a afei de na ɔmde akɔto yɛwura anim enti wɔgyina no annyina pɛ na mode abodina keka ne fi aba abɛka ne dini. Ma adeɛ no yɛ kakrakaa na afei deɛ ayɛ dɛ adane akɔma no. Sɛ ɛno yɛ a na mopɛ no yie o, sɛ ɛyɛ a na n'animguaseɛ na mohwehwɛ o, ɛbɛba mo ara mo nkurobɔ mu. Sikadwa bɛkasa mmaako mmaako, mo suban bɔne no a mode te wiase no a mompɛ sɛ animuonyam bɛba nkurɔfoɔ akokoden agye nsaase ato hɔ a yɛn wura nim saa nti no ɔredi Asanteman ni mpɛ sɛ ɔyɛ mistake biara Asanteman mu no, mo deɛ mote hɔ na mogye ho sika die, ɛno ara na ɛhia mo. Mo, monkɔ so. Monkɔ so. Nti na munyinyin a mo nan ase ayɛ dufudufu sɛ dufɔteɛ, adwemmɔne a ɛwɔ mo tirim nti no, wobɛhu sɛ bi wɔ asomdwoeɛ, bi nni asomdwoeɛ. Wɔn a ɛdwene papa bɛkɔ so anya asomdwoeɛ. Mo a mo so mbɛsisi nnipa deɛ, yɛsɛm a momma yɛn nananom, wɔn a wɔadi kan akɔ mfra mo wɔn a wɔasɛm ado, na monkɔ hɔ nkɔtɔ nsase nni wɔ hɔ. Kɔtwitwa plot kyekyɛ. Obi asɛm kɔdi ne hɔ, sɛ hɔ yɛ station a, kɔ na wakɔ akɔyɛ saa wɔ hɔ. Na me menim sɛ Asantehene se pii kura atɔ fam a ɔte. Nti Nana aso a ɛda fam no a ɛma biribiara tɔ Asanteman mu a wɔte no, anwummere menim pɔtee paa sɛ Asantehene ne se korɛ hwɛ me nnɛ, menim sɛ ɔbɛprɛ no dehyeɛ no abati sɛ Nana asɛm sei rekɔ so onoo amma w'ani ammere a ɛde animguaseɛ ba. Menim sɛ yɛn wura bɛte no nnɛ. Na wɔte na sɛ okura din wɔ sɛɛ tutu no pɛpɛɛpɛ na ɛno wamfa anyɛ ade pa ɛresɔlvo haw wɔ Asanteman mu. Wɔ sɛɛ tutu obi asɛm kɔduru n'anim a na wanya asomdue. Wɔ sɛɛ tutu a ntɔkwa a ɛba a na wadum gya no. Saa din no bi da wo so na adeɛ a wode bɛsɔ gya ano a wokɔduru n'anim hɔ a wo din no na wakyerɛ aseɛ wɔ hɔ. Ade korɔ nti a nyaa saa din no ne ade korɔ nti a ade din no bɔ bra na ade bɔ no, wokɔduru n'anim a na wakyerɛ aseɛ. Ɔhunu mmerewafoɔ yi a, na wagyina n'anim akyerɛ sɛ womaa Vanguardfoɔ kɔpamoo mmerewa yi, na wahwɛ nea Otumfoɔ de bɛyɛ wɔ hɔ. Na wahwɛ adeɛ a ɔde bɛyɛ wɔ hɔ. Okay. Papa no yɛ mmerɛ no nti yɛde yɛn ano si monyɛ dene sɛ mmarima na mo bebree moanyini yɛ dɛn a mobɛwu. Mfie bi wɔ hɔ wodi a yɛ dɛn a wobɛwu. Gyina sɛ barima na afei koko dene no kɔ w'anim. Dɛn na mo nyinaa motete hɔ, moadi nhaban, modi mo sa, moahyɛ bi dɔ ame anom ara, monnim nea ɛwɔ mu, moatena ntena na obi wura mo kaa fam abati sɛ sɛe. Ɛtena wiase nnɛ saa deɛ ɛne ɛne sɛ ɛne sɛ. Abrɛyɛ bibire mufoɔ, Tweaduampɔ, ɔkwan a ɔfaa so de gyaeɛ sɛ yɛnsom no, yɛn nhaban ne yɛn nananom kwan so yɛ a, gye adɛn na wo yɛ woma no tena hɔ koraa ɛyɛ nea ɔde yɛ kyerɛ mu abra mpanyinfoɔ mo ani afie. Mesi obi sisi wo asisiri bi, na ɛdan sɛ boa wɔn deɛ de wobɛto adaka mu, wobɛkɔ. Nti no sɛ ɔko adepa ho na anananom bedi dɛ na wowokɔ koraa a, nananom a ɛwɔ nkae a afe biara no wɔn bedi afinhyiana ama fie ayɛ fɛ ayɛ akɔnnɔ akae sɛ yɛ nana bi na ɛbɛyɛ de maayɛ. Mɛmma onipa bi nsisiw na mɛtofoɔ no deɛ wɔn nyɛ saa na deɛ wɔn mforo kaa ntra bridge a ɛwɔ Asantema mu nyinaa na wɔn mmɔ saa bra no ara na Nyame ne nananom hwɛ wɔn yaw. Krataa no a ɛbɛdii w'anim Mampɔn Traditional Council no, me na naano me ne wo kasaeɛ no. Ahaa. Na ɔno no, ɔyɛ nitefoɔ. Sɛ wɔbɛdi bɔne a, na wafa obi abata ne ho. Saa krataa no, wohwɛ hwɛ a, ɛnyɛ yɛ nana no a ɔnya no baabi korɔ no na kakye ne fire. Daasebere sɛ bonsu. Saa na ɛteɛ. Na deɛ ɛmaa yɛdii Mampɔnfoɔ ho yaw ne sɛ, yɛnyaa krataa wei no, yɛbaa wɔn nan so sɛ krataa wei apue, na yɛ hene no. Saa tam, saa tam na Daasebere sɛ bonsu ɔtɔ so mmienu no wɔ hɔ. Na nana hyɛ fridge mu. Okay. Na ɔhyɛ aseɛ na ɔde saa krataa wei di dwuma no deɛ, na nana te ase. Na ɔte ase kɔpem sɛ ɔtɔɔyɛ ɛna yɛyɛɛ sɛ neɛ yɛbɛkɔ hɔ na afei yɛne wɔn akɔkasa because deɛ yɛahunu no ɛwɔ sɛ yɛhunu deɛ ɛtua mu. Yɛkɔɔ Mampɔn deɛ ɛdi kae wɔn a wɔhyɛ yɛ da na deɛ ɛyɛ a na ɛwɔ mu ne sɛ wo wakɔ baabi no ɛde ne kwaadu akorɔ no ɔno kɔ hɔ bi na sɛ wo nso wofrɛ a wɔn mfa biem. Because obiara allegedly minimu dɛ obiara nsa ka ne deɛ nti wofrɛ a obiara mfa biem. Nsɛm a ɛkɔ soɔ no wokae a nhemfo no bebree edin wɔ mu. Na deɛ ɛnyɛ nokorɛ wɔ mu ne sɛ sakra wɔ no yɛne tew bɛ ayi gyamfi wɔ no nko hyia ho da asa deɛ kura wɔ no mm. ɛnyɛ nokorɛ yɛn nko da sɛsi akora a yɛreba yi na nka wɔn ne yɛ na ɛreba ha saa ekuro yɛ no yɛne wɔn nyinaa nenam Baabi a ɛbɛkɔ biara, yɛne wɔn nenam. Enti, ntɔkwa deɛ, ebi nsii da. Na sɛ nka ntɔkwa mpo si a, nka mo koraa moyɛ nhwehwɛmu, mobɛkɔ ma mpɔnkyɛn, yɛbɛka sɛ, oh, biribi saa aba nkuro mmienu ntam. Ebi nsii da. Na ɔredi bɔne biara a, ɔwɔ baabi a ɔde fa. Seesei a me ne wo kasa yi, mewɔ audio su a ɛwɔ ha a yɛn nananom a ɛdi yɛ ɔpem so akyi no, ebi edin apue audio no mu. Ne nyinaa mede ama producer no. A, ɛɛ, wɔn, wɔn akɔgye sika wɔ ne hɔ anaa? Mepaakyɛw, eh, nsaase a watɔn de ama bi sɛ deɛ eh, meka biara meka sɛ wama wɔn sika no bi allegedly an mewɔ audio a ɛkyerɛ sɛ asaase nan wei deɛ ɛyɛ yɛ nana eh, mamsen hene dea o ma obi ɛntakye wosi da so koraa ɛbɛba abɛdwi agu mede maa papa yi. Ana kyerɛ sɛ eh, wama nananom bi nsaase wɔ hɔ. Mepaakyɛw an. Na nyɛ mmom nyɛ sikasɛm. Watɔn ɔtɔn ma wɔn. Mm, okay. Aha, sɛ saa na mɛka no. Enti ɔde wɔn din atoto so. Na seesei a me ne wo kasa yi deɛ, ɛɛ nsaase no a ɛwɔ hɔ no, mɛtumi aka sɛ wokyɛ wɔ nnuro mu wɔ ha a, ɛmu aduɔkono mmienu deɛ, wɔayɛ cadastre ato so wɔ kuro no nsaase nyinaa yɛ a wɔatɔn. Na deɛ wɔreka ne sɛ ɛyɛ ntɔmmɛ na ɛyɛ kuro hyeɛ. Fine, kuro mmienu hyeɛ sɛ Ono baeɛ mpo yɛ mfie ahanan ni a, nka studio ha a yɛte yi, ntɔmmɛ baako si hɔ a, nka ɛnkɔ ha. Ono kuro no nso yɛ yɛsusuadeɛ nanso yɛn ani firi yɛ no deɛ yɛhunu nyinaa yɛ ɛhye bɔ a yɛbɔ no ɛyɛ ntɔmɛ na onuofoɔ de to yɛ hyeɛ mm. Wei ne wei na ntɔmɛ kakra ne si hɔ mm. Wei ne wei saa nti nsuo a ɛsapreti wɔ no ne nkuro atwa yɛn ho ahyia no ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ papa yi baa yɛde ne faa so nsuo no sakra onuofoɔ frɛ no afiesu mm. Afiesu no ɛyɛ yɛne asoroma so hyeɛ ɛyɛ yɛne ntɔnso hyeɛ yɛne adanwoma se hyeɛ mm. Bɔnwerɛ nsukorɔ naa na afɛ abira mm. Na awura mu akɔbɔ ɔdam mm. Ɛwɔ ɛdwe so nti nsukorɔ no ara na atwa kuro no ho ahyia yɛ ne kuro wei kuro wei kuro wei ɛna ɛɛ ɔde sɛ saa kuro no a wɔka sɛ wɔn mo otumfoɔ ɛsɛ wɔn mɛhwɛ ɛso ma wɔn no wɔn no nso no ɛ yɛne wɔn hyeɛ ɛwɔ hɔ wɔn koraa deɛ sɛsɛ asase bɛtem wɔn ni bi ɛno yɛ gyamfi wɔ no wɔn ni asase bɛtem sɛ koraa wɔ hɔ nye wɔn wei na di ka tɔn wɔn nsaase woka krataa na wobɛhu sɛ wɔm wɔn wɔn na di ka akɔtɔn nsa na ɛhɔ nasa ɛna ɔte bɛsii hanom na ɔbɛyɛ bɔne biara nso a ɔdi kan de nkrataa toto police station ɔdi kan de bi kɔ mampɔnten na ɔde bi akɔ eh, moro market na afei wakɔ wie wɔ central mimi wɔ hɔ yi yɛabɛkye me yɛkɔɔyɛ a polisini a wɔ hɔ ka kyerɛ me sɛ nana sɛ tutu nsa ase na motɔn na saa polisini no maka kyerɛ me nyankopɔn sɛ ma ne pension pay ɛnyɛ ɔno na ɛbɛkyɛ wabɔ ne dua mese ne pension pay obi na nkyɛ ma wɔn mo ne mma ah, because ɛyɛ yiaw ɛna papa no ɔde di ɔde mi nhyɛ mu anadwo brɛ na mbusa sɛ bɔne bɛɛ na ma yɛ sɛ makɔtɔ nana sɛ etutu asase nipa no nyɛ ɔhene deɛ edi kae wo nso kura womfiri asantema mu a wobɛdii wo paa nanso deɛ bia deɛ meka no sɛ minimu da a obiara gye adie nti no Obiara nim sɛ ne yɔnko agye me, enti wɔn bu gu yɛ so, yɛnni kamafoɔ. Enti Nana, deɛ ɛrekɔ ɛrekɔ so ne sɛ, nhemfo a wɔn din wɔ audio so ama mede ama producer no nyinaa no, ɛbɛ mmerɛ bɛdu no, wɔn nyinaa wɔ sɛ obiara ba ɛbɛyi n'ano wɔ papa no nsɛm ho. Ɛsiane sɛ wɔn ama onuo fa yaw mu, sɛsi a me ne wo kasa yi, Ɛfiri kyena kɔ, wowɔ hɔ ara na police car bɛsi. Adɛn a eh, asase bi a obi de maa me a yɛresi so dan, ɔsɛ tutu abɛtɔn. Nti no, yɛrebɛkye wo. Nnipa no a wɔredi bɔne no deɛ wɔte hɔ o. Ah, neɛ so wama mo ani yɛ mo ya o. Nnipa no a wɔredi bɔne no wɔte hɔ asɛ obiara nnim no. Apolisifoɔ no obiara bɔ yɛ mfii ta eduku. Wokɔyɛ case a obiara mfii wo. But ɔno deɛ, na mese Mampɔnten apolisifoɔ, wɔn ne no ɛsɛ kɛtɛ ɛna ɛda. Yɛbɛdu me kɔɔ kootu a half acres na me yare da fie ɛna me maa me nua baa baako kɔɔ yɛ na me se ma me ne polisini no nkasa ɔka kyerɛ me sɛ menya sika atɔ ɛyɛ agu wɔn kaa ne mu ama na kɔ anaa me nso me yare da fie ampaa papa no de ɛyi no bɛma wo so obetumi de ato so a odwi koko ne nyinaa yɛ asɛsi a me no kasa yi ɛhɔ no allegedly ɔsɛ ɛyɛ nana yɛ nana mampɔhene a wafiri mu no Wɔn na abɛtɔn 18 acres ɛwɔ saa side hɔ. Ɔda ase bɛsɛ bosu ɔnyɛ saa. Ae, saa berɛ no na nkurɔfoɔ adae esisi ayi hɔ. Wadwi ne nyinaa, yɛ a ne nyinaa ne ne mfonini ɛwɔ hɔ. Ɛhɔ no mekɔ hɔ ana ahomakye ɛna ɛkɔ video because sɛ wokɔ na sɛ nkurɔfoɔ no bi hu wa papa obusa wo sɛ woyɛ onooni na woanhunu nyansa anka sɛ daabi memfiri hɔ a papa wontumi mma fie. Ɔmo abɔ obi tuo wɔ hɔ pɛn. Etu ankasa pee deɛ wɔne short no ɔmo mema no time biara na yɛn nsaase no baako bi deɛ yɛafa funu wɔ so yɛ a mampɔnten apolisifoɔ na di anim ɛbaa yɛ bɛfaa yɛ. Efunu ɔmo faa yɛ no mo hwɛ yɛ no na yɛ tuo na yɛde abɔ nipa kɔ. Yɛn no deɛ na asɛ wasɛe dada nti no yɛn hunu sɛ tuo anaasɛ biribi ɛna wɔn nu bɛfaa yɛ wɔn kɔ sie yɛ nti wɔ no asɛm deɛ sɛ nyɛ papa mo a moyɛ mmarima na mobɛma asɛm no aduru ɔpem so anim a ɔhene biara ni hɔnom a yɛbɛsi no so wɔ ahemfie hɔ a papa no ɔbɛteɛ because baabi a wobɛyɛ w'adwene sɛ ɔde bɛfa biara no na ɔno nso adi kan wɔ hɔnom na wakɔsɛe hɔ yɛwɔ hɔ yi nnwan nyinaa yɛtua bi ahemfie o mfie mmienu ne fa ni yɛ papa yɛ nana onya nte baabi asɛm no wɔ ɛna sɛ wa sɛ yɛyi yɛn anim ɛnɛ yɛrekasa wɔ ha yi ɛmfa ho sɛ ɔbɛsoma ne nkurɔfoɔ sɛ monhwehwɛ baabi a nkurɔfoɔ wei teɛ ɛfiri sɛ ɔno ahemfie hɔ de hyeɛ baako aberanteɛ me ne na ne nam ɛɛ mo ho gu nso gu nkra mo deɛ mo ma mo anim mmra ae me ne aberanteɛ na ne nam prince ne nana ne te hɔ yi na prince no ɛyɛ sɛ ahemfie nsaase no deɛ ɔmpene ma ɔsɛ tutu ne mfa ɛkɔ ɛba ɛkɔ ɛba yɛkɔ ha dan etu ne firi ono because na ɔma nkurɔfoɔ ba kuro no mu bɛhwehwɛ bɔyɛ no nti na wɔsi etu ne firi hɔ. Afei na yɛwɔ sɛ yɛpere akwadaa no nkwa Na nti no. sɛdeɛ kɔba no saa deɛ saa wɔ sɛ tutu no wɔyɛ filling station no. Ae. Ɛɛ wɔ wɔ wɔyɛ mo nkɔdaa nkɔdaa o. Saa. Enti na wɔ sɛ ɔnana. Ɛna wɔayɛ sogya aban na ɔde tam so wɔ hɔ. Saa. Enti na wɔ sɛ me nana yi ɛsan ɛne ne di ne yie sɛdeɛ ɛwɔ nyansa mu nti no, me nana no san pɛ nkurɔfoɔ kaa ne ho kɔɔ ne hɔ ɛkɔ paa kyɛw. O na sɛdeɛ mo nam asosɔ ne so. Laashow no na paapa n sɛ biribi wɔ hɔnom a yɛnyɛ mmɛ nsɛm pii nipa no etuo ɛna ɔde nam. Ɛɛ wodi bɛm wodi bɛm. Wonya baabi a wasa akɔ ne ho akɔpa no akyɛw deɛ wama ne tirim yɛ ne dɛ. Ekum n'asɛm no ɛbɛ mu a. Wone deɛ asante yɛ asante. Mhm. Nananom bi na de wɔn kra mogya to hɔ ma asante yɛ asante. Mhm. Ɛbaa baabi a nni enyan koraa, Yesu Kristo so Agya ma kuruwa yi koraa kɛmpaa me, efisɛ ne mu ayɛ hye. Na so ɔkɔnkɔden na ɔde ne mogya tɔɔyɛ koraa na kaa sɛ meka mu dii bem anka moasi ne statue koraa ma sesei koraa koraa na abusuafoɔ so ɛredi dɛ. Ti na Kwasi Buroni akwaseampani yi a Blaster akɔbɔ ɔbo World Cup ɔde ne nsa kɔbɔɔ mu yi. Mo, Suarez. Ah, saa ne yɛfrɛ no. Na keɛ kɔ sɛ semi finals no. Wahu din a wagyeɛ. Na mo asa akɔpa no akyɛ wo a ɛkwa bi so na mo na moati mo ma ne tirim ayɛ ne dɛ hmm. anaa wo ne me nya adwene mene ɔyɛ adwene mo na mama ne tirim ayɛ ne dɛ na sɛ yɛ asɛm Sompa FM yɛ ketekete yɛdɔ ano ase yɛwura yɛdɔ ano ase saa asɛm wei na asantema wura ɔmpɛ atie no o because me saa asɛm wei no a Ɛduru baabi koraa no ɔse Asantehene ne Aguahifoɔ Mampɔnhene na ɛde Onuo asase ahyɛ Osei Tutu nsa. Ɛno ɛwɔ fa hea? Ne yɛde kɔ ne yɛde nkrataa wei ma Asantema wura ne ɔkenkan a ne ahwɛ tam wɔde asase no de maa wɔ. Na sɛ sɛ deɛ Onuo deɛ wabɔ mu too. Bebree sese ɛna wokaa ya nso ɔsɛ memfa obi ɛma asase no so Nkurɔfoɔ no nyinaa nso mede wɔn pictures ama papa. Nkurɔfoɔ na wɔde wɔn ba saase no so. Oh, oh. Yɛnya emu mmienu ɛna akye wɔn a wɔwɔ ɛɛ Atasaman so court. Obiara nso apolisifoɔ kye no bi wɔn eyi tuo firi ne dan a ɔda mu. Nanso sɛdeɛ wɔsi tie nti no koraa no nkurɔfoɔ no wɔn anna cells koraa ama deɛ ankye. Nso deɛ wanom tenam a yɛakye no no Wɔno deɛ ɔda cells yɛ a yɛde ne kɔ court. Okay deɛ wɔdi aban sika wɔnenam mu o ɔnenam hɔ kɔkɔ toa ne agyaa no deɛ ɔde bank bi baa yɛgyegye amanfo sika yɛnkɔhu yɛ nansa maame bi a yɛkyee no a nansa nyankopɔn asɛ agyaa no adeɛ a wɔyɛɛ yɛ a yɛkyee no no ebi nso gu so wɔ tv so ɛyɛ bi na saa nsɛm wei na wokɔ ka sɛ madi kan ka kyerɛ sɛ santehene na kan sɛ tuo to baako pɛ.